Ne yɛtwe mpena. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Anwonaga. Okay. Yɛfrɛ no Janet Kobina. Na wo ankasa woanya mfeɛ sɛn? Mewɔ 21 years. 21? Ɛna wo ne abaayewa bi twe mpena. Abaayewa no nso wɔ mfeɛ sɛn? Ɔno nso wɔ 20 years. 20 years? Ne sɛ sɛ 2021 ɛyɛ abaa a ɛbɛtumi abɔ mebɔ a yɛnkɔ. Ɛna abaayewa no mehyia no na wawo baako. Mhm. Ba mehu na akora no ɔnya 6 months. Ah. Wawo anya 6 months. Desmond. Yes. Wohyia ababaawa no yɛafrɛ mo hemmaa ɔte ama bɔ me din wo sɛ yɛ sister. Wohyiaa ɔbaa no na wawo baako na ne ba no anya sɛn? 6 months. Ɛyɛ dɛn na wotumi kɔ sɛ ne pɛ obi okura ba ketewa a akwadaa no anya 6 months? Ah, mete o. Ɛnam madamfo bi so na ɛma mede hu. Ɛyɛ dɛn? Kyerɛ me mu. Ɔno deɛ, ɛbɛyɛ den kakra. Adɛn na ɛbɛyɛ den? Wɔso sɛ ɛno akyɛ so ana. Ah, te sɛ bi a wowɔ hɔ yi ara yi, woahu maame a ɔte ha yi, w'ani gye ne ho. Ɛdeɛn na ɛmaa w'ani kɔgyee ne ho? Ne nyinaa mu na ɔkita ba 6 months. A wo se na ɔnya nya 6 months. Enti deɛn na ɛmaa w'ani gyee ne ho ma nti obi a ɔkita ba ketewa saa, wokɔɔ ne ho? Na wokɔɔɛ, wokaa sɛn na ɛkyerɛɛ no ma ɔtee w'aseɛ? Oh, mehyia na meka kyerɛ no sɛ oh, m'ani gye ne ho. But akyire na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wawo na akwadaa no anya dɛn? Anya 6 months o, mate, problem biara yɛ dɛn? Ɛnni hɔ. Ɛna ɔte aseɛ sɛ ɔne me bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtena. Ɛna me sɛ oh, fine. Nti ɔwɔ ne maame nua nkyɛn ɛwɔ Ahonaga hɔ. Saa time ɔka kyerɛ wo sɛ wawo no, wohu akwadaa no? Baakye ano. Okay, yɛnkɔ yi. Ɔwɔ ne maame nua nkyɛn ɛwɔ Ahonaga. Nti na ɔmo nnim sɛ me ne no wɔ hɔ saa mmerɛ no. Nti ɔsɔre a, ogya akwadaa no wɔ hɔ, ne nana hɔ na waba me hɔ. Nti ɛmaa ne ma ne maame no ebu bɛfui saa de nti na ɛyɛ a ogya akwadaa no wɔ fie na wɔpie, nti wɔpie a, ɔkɔ hefa? Desmond Salah, Yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔbaa wo akwadaa, maame wobɛyɛ ɔdaa anaasɛ ɔwɔ mfeɛ sɛn? Ɔwɔ abosome sɛn? Mpakyɛ, afei na ɔkɔ 2 months. Afei na ɔkɔ 2 months. Nti 6 months, ɔnya nya 6 months no deɛ, ɛdɛn a nufosuo wɔ ɔbaa no nufu mu. Ne nyinaa mu, wo se wo woyada no, wo ne ne bɛkɔ wuo mu. Nti ɔba wo nkyɛn saa, ɔyi nufoɔ no ma wo, ɛda w'anum saa, ɛbɔ w'afono ma anaasɛ kwan bɛn na na wofa so a wo ne no ɛtena? Ahyɛaseɛ no deɛ, sɛ yɛn nyinaa obi ate ne baabi. Nti oh, sɛ ebi a yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ a, ada sɛ ɔbɛfrɛ me wɔ phone so anaasɛ yɛbɛkɔ akɔhyia na yɛdi nkɔmmɔ. Nti wo ne no a 6 months no a na wawo no deɛ, wo ne no anyɛ hwee, ɛyɛ nkɔmmɔdie. Nti ohia wo a na wafrɛ wo. Toa so ɛ. Ɛna mahwɛ akwadaa no ɛne maame no. Ah! Ama sisi this month 23rd akwadaa no kɔ 3 years. Ama sisi girl, me ne girl no nyim. Ɛna ne maame se ade. Tobo tobo na asɛm no wode me speedy. Desmond, wodidi na wobaeɛ? Woadidi? Wodidi ayi? Fufuo ntia nti na nsɛm no wobɔ bi fa so no, wo memene no akɛseɛ dodo. Tobo. Wohyia no no a, wose wo ne no anyɛ hwee na mmom ɔfrɛ wo a na ɔne wo adi nkɔmmɔ no, kwan bɛn na wofaa so a wohwɛɛ ɛba no? Hwan na na ɛyɛ dansefoɔ sɛ wo na wohwɛɛ akwadaa no? Maame no a ɔte ne nkyɛn no yɛ dansefoɔ na girl no ankasa nso yɛ dansefoɔ. Okay, kwan bɛn na na wofa so a wohwɛ akwadaa no? Oh, wohu sɛ ne maame no, ɔtɔn ɛmo ne beans wɔ kwan ho. Deɛ yɛanoa? Baakye ano. Okay. Nti yɛ a girl no kɔboa no, fiti sɛ ɔnyem yɛ no, ɔkɔboa no na ɔtwitwi nkyɛnse nti yɛ a ebi ɔtua ne ka. But ɛyɛ a ɔmfa mma no deɛ, ɛduru week a na ɔde ama no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno nso bɛtɔ biribi de ama ne ba no. Nti ɔbɛwoeɛ no, me bɛhu no no na mekyerɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ sei ne sei na ɛkɔ na mese mate. Nti yɛ yɛtenaeɛ. Ɛbɛduru akyire no, na ne maame no asɛ ɔyɛ akwadaa no, ɔhye no aniɛyɛ a, so wɔn nti. Ɛdɛn na wohuu so wonhyia no na ɔne ne na ɛtɔn mo ne beans, ɛdɛn na afei wohu sɛ ɔhyɛ no aniɛyɛ a? So wohu sɛ ɔba me nkyɛn a, ɔbɛka kyerɛ me sɛ o, sei ne sei na ne maame ayɛ dɛn ɛde yɛ no. Ɛna me sɛ o, sɛ saa deɛ a, mate. Sɛ every week biara, sɛ ɔma no 20, sɛ da bi ɔma no 25 cedi a, week no, sɛ 30 cedi kɔ yɛ one point, ɛɛ 1.8. Nti saa deɛ a, week no so a, sɛ ɔse ɔnkɔ, ɔmma, mɛma no mba hɔ deɛ a, week no so a, mede sie sika no bɛyɛ dɛn? Yeah! Ɛbɛma no. Week biara sɛn? 1.8. Yɛwu 1.8. Desmond, wo din yɛ dɛn? Desmond Salah. Salah. Adwuma bɛn na na woyɛ a na wotumi nya week biara 180 de ma no? Ɛɛ, metwi aboboyaa wɔ Poku Transport. Baabi a wɔtɔn nnua no. Okay, nti nawɔtwe no so a na wode 1.8 no ama ama no? Nawɔtwe biara? Ɔbaa a wɔkura ba 6 months. Deɛ na deɛ na ɛdeɛ na ɛhyɛɛ wo saa nkuran no? Hmm? Desmond, wankasa wo wotwi abobo yɛ adeɛ na ɛma wonya saa vim ne sɛ ɔbaa wɔ no okita ba 6 months, mahu no, m'ani gye ne ho, wɔyɛ n'adwuma a nka ɔno ara nso so bɛbrɛ ne ho no wanya bi ahwɛ ne ba. Wosi o, mehu no, maame no ɔtɔn beans na ɔteatea no dodo. Me wife deɛ, mempɛ sɛ yɛbɛteatea no, nti no me onya beans ne tɔn 1.8 week bia mede bɛma no. Ɛna woka kyerɛ me sɛ na wo ne ne naada. Oh, ahyɛaseɛ no deɛ, saa 6 months no deɛ, ne yɛnyɛɛ biribiara. Nti duru sɛn na wo ne ne yɛ, ne hyɛ di sɛn na ne ne yɛ bibi? Mɛtumi aka sɛ ɛtwam bɛyɛ 3 months. Na sɛ ne Kwasi kɔ so gyina kwantia na obi ba wɔ 9 months no wahyia na na bibi asɛ still nufusuo no wɔ mu, wanom bi anaa w'ani nye nufoɔ ho? Oh, dabi, ɛno deɛ nyɛ ne sa. Ɛnyɛ wo lie ah, w'ani nye ho? Oh, dabi, nufoɔ deɛ. Na deɛ na ɛyɛ wo lie? Dabi, yɛdi nkɔmmɔ, feel free, yɛni nkɔmmɔ. Deɛ na ɛyɛ wo lie? Because obi a wawo deɛ ne ho akuro nhyɛ ɛdɛn wu papa, ɛɛ ɛnyɛ wo na ane ne wo yɛ no waka sɛ wokɔ tete mako, okura ne ba 4 months ɛna wohu no ɛna w'ani kɔgyee ne ho na ane natena, ɛna wo sɛ akwadaa no nya abɛɛ 9 months na wo startee sɛ wo ne ne yɛ bibi. Saa berɛ na ɔde akwadaa no ba bɛda hɔ na moyɛ bibi no wɔ yi? Ebi wɔ hɔ a, yɛkɔ guest house. Hey! Wobɛbɔ bra Salah, Mohamed Salah, Mohamed Desmond Salah. Yo, enti yɛmmra back to 180 Ghana cedis na na wo sɛ wode ma no. Hwan na ɛyɛ mu dansefoɔ sɛ na wɔtwe biara na Salah a wɔtwi aboboyaa wɔ Poku Transport no, wɔyi 180 cedis de ma wo baa? Akyɛ, ɔbaa no yɛ dansefoɔ, ne maame no nso yɛ dansefoɔ. Okay, Kwame, na wo sɛnde anaa na wo a wonante de kɔ hɔ? Ebi wɔ hɔ a, ɔba bɛgye, ɔfrɛ me na waba bɛgye. Ebi wɔ hɔ nso a na masɛnde ama no. What was your motivation? Wote borɔfo? Akyɛ. Aha, nti deɛ mabisa yi ano. Na me de menim sɛ o, ne ho na akyere, nti meboa no, ɔkyena bi ebi a menya so mfasoɔ. Yɛ yɛ me ho mete, but yɛnsan nkɔ yɛn akyi o. Wobisaa no sɛ a ɔkaa sɛ ɔwɔ ba no, wobisaa no sɛ akwaraa ne papa wɔ he? Akyɛ. Wobisae? Akyɛ. Ɛna ɔkaa sɛn? Na ɔka kyerɛ me sɛ ɔne akwaraa no papa nyem yɛ no. Akwaraa no papa ka kyerɛ no sɛ ɔmokɔ check yɛ nyinsɛn no anya 2 months 2 weeks, sɛ 4 months 2 weeks or so. Ɛna ɔse 4 months no yɛ ne deɛ, by 2 weeks na ɛda so no ɛnyɛ ne deɛ. Bɛrima no ɛsɛ 4 months no, nyinsɛn no 4 months no yɛ ne dea, 2 weeks no nyɛ ne dea. Ɛnyɛ ne deɛ. Nti ama wadwene koraa sɛ bi a ɔbaa yi n'asɛm a ɔka ebi koraa na ɔyɛ mmɛma sɛ moanwene ho? Oh, ɛne deɛ mandwene ho sa. Okay. Yo, nti ɔkaeɛ no na wogye dii na so ɔnyɛ hwee, me ne wobɛtena. Ɛna wo ne no atena bɛduru 9 months. Ɛti wo ne no bɛhyia na mokɔ guest house. Ɛhɔ na mokɔhyia na. Na week biara ma no 1.8. Ɛhɔ ne yɛaduru. To ankɔmmɔ no so ɛ. Nti ɛsei mahwɛ no ɛde no akɔto adwuma mu ama akwadaa no kɔ sukuu. Ɔkɔto ɔkɔ adwuma no, machine no me ara na metɔe, ne biribiara me ara na metuae. Akwadaa no kɔ sukuu no, akwadaa no school fees ne biribiara me ara na metuae. Akwadaa no a wɔde no baa awadeɛ no, wɔde no baa mpenatweɛ no, ne sukuu wɔ kɔ nyinaa, wonhu akwadaa no papa da? Bakyɛ daabi. Sɛ ogyina ha sisi a koraa menhu no. Akwadaa no papa gyina ha a wonhu no. Nti akwadaa no nim, akwadaa no ɔfrɛ wo sɛn? Ɔfrɛ me daddy. Ɛyɛ wo dɛ? Oh daabi. Dabi sɛ wo sɛ ɔfrɛ wo daddy. Ɔfrɛ wo Daddy Salah nti ɛyɛ wo dɛ? Desmond, metie wo o. Anaa nkanea no rebiri w'ani so? Nti yɛnni nkɔmmɔ. Wo sɛ ɔfrɛ wo daddy, nam sɛ wonhu ne papa da. Nti wo na wayɛ papa. Okay, ɛdeɛn na ɛbaa wo tirim a ɛmaa wo deɛ w'adwene sɛ wode ɔbaa no bɛkɔ akɔto adwuma mu? Kasa yi na wobɔɔe. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔsua adwuma. Ɛna mebisaa no sɛ adwuma bɛn na ɔpɛ sɛ ɔkɔsua? Na ɔse ɔne ne maame ayɛ dɛn adi ho nkɔmmɔ. Na ne maame no, n'adamfo bi yɛ assemblyman, yɛfrɛ no Solo. Nti ɔwɔ sɛ ɔbɛtɔ machine de ama nkurɔfoɔ, nti ɔbɛka akyerɛ no watɔ bi ayɛ dɛn ade ama no. Ɛna yɛse ate. Nti yɛtenaa hɔ 3 months ɛkɔ 4 months na machine no ɛmbaeɛ. Ɛna girl no kɔbisaa sɛ o ma machine no a Solo sɛ ɔbɛtɔ no, machine no bae. Ɛna maame no ka kyerɛɛ no sɛ, Ada wo boy no a wo ne no te no, ɔno ɔntumi ntɔ machine mma wo a. Ɛna ɔbɛka kyerɛɛ no na mese saa deɛ a, mate. Nti saa asɛm no na ɛhyee wo sɛ sɛ woyɛ mmɛmasɛm na wotumi tɔ machine no ma no? Ok, toa so. Ɛna metɔɔ machine no. Wotɔɔ no sɛn? Mm, thousand Ghana na mede maa no na ɔde kɔtɔe bae. Ɔbae a, wamɛka kyerɛ me sɛ bi a. Ɛyɛ machine a yɛde pam adeɛ? Ok. Ɛna mede maa no na ɔde kɔtɔe. Nti adwuma sika sei so, me ara na metua. Yɛde sika no hyɛɛ maame no nsam. Motua sɛn? Pakyɛ ɛno deɛ me werɛ fi kakra. Ɔbaa a wode no akɔto adwuma mu a watua ne tiri adeɛ no, wo werɛ fi sika a wotuaeɛ? Ok, nti 1.8 no wo starte de maa no berɛ bɛn de bɛsi nnɛ yi? Na me nkyɛke nto hɔ. Me starte de maa no, yɛmfa no sɛ from 8 months. Na akwadaa no wɔ 8 months? Up to date. Ebesi nnɛ yɛ week biara 1.8. Okay, nti week biara abusua mom yɛn sese na yɛn hunu deɛ ɛbɛboa Facebook ne YouTube foɔ monka mom na yɛn sese 180 Ghana cedis nawɔtwe no yɛ nnan ɛna ɛwɔ bosome biara mu nti bosome biara no yɛ 720 bosome biara yɛ 720 wate aseɛ nti 720 no ɛfiri 8 months wote 8 months firi 3 years ma ɛbɛka sɛn? Aka 2 years 4 months. 2 years 4 months nti 2 years no wode ba bosome ma yɛ sɛn? 24 months plus 4 months ɛyɛ sɛn? 28 eti mpakyɛw ah maasefoɔ no abo mesrɛ wo bɔ wo nso wo deɛ meɛnhwɛ 720 times 28 months ɛnyɛ saa ɛyɛ 20,160 Ghana cedis 21 year old boy yi a wasi so a wɔrebɔ bra wafa wɔ ba a wɔn kura ba ɛnha adwene deɛ nanso emu nkɔmɔ ɛna yɛredie no yɛsua adeɛ yɛnkɔ deɛ na asie. Sisei no ɛno abaayewa no afefu. Kasa wankasa kɛse a Desmond wotumi twi abobo yi asɛ ɛspɛndi sika sei woyɛ guy nti bobom na mente wo nka na me koraa deɛ woka mente. Sisei me ne girl no nim. Aha. But na ɔmpɛ sɛ obi ma mehu sɛ ɔnyim na wafa ekyir ayɛ dɛn akɔ sɛ nyinsɛn no. Ɛna mebehuu no Saturday, Saturday etwa mu yi a. Na opie. Ɔkɔ ɔkɔ Sky Bar. Ɔkɔ dɛn? Sky Bar, SG Mall. Sky Bar. Ɛhɔ ɛhɔ ɛwɔ he? SG Mall. Ɔmo yɛ dɛn wɔ hɔ? Ɛyɛ na ɛyɛ night club. Ɛyɛ night club. Ɔbaa no a wohyia no na okura ba ɛɛ Awurade Nyankopɔn. Okura ba 4 months no a wo ne no atena no, ɔkɔ night club ɛwɔ abɔnten na wo wo womfa aboɔ ya no nkosi no. O dabi. Wonkɔ Ebi bi. wɔ hɔ a ɔbɛkɔ no na mada. Ebi wɔ ɔbɛkɔ no obi tumi frɛ me sɛ o gye ɛɛ wo wife nam ha sei ɔmo ahunu ha but mekɔka sisi a ɔbɛka sɛ meboa memfa m'ani yɛ dɛn nhu yɛ na me sɛ o sɛ mehu na mebɛka koraa ɔbɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ nti sɛ ɛte saa Yee, Ghana bɛyɛ yie o. Sɛ ebia sɛ me meka biribi anaa meyɛ wo biribi sisi a, ɛbɛdi w'akyi. Nti mekaa saa asɛm no kyerɛɛ no, ɛna ɔkɔka kyerɛɛ ne maame sɛ me me threaten no sɛ mɛyɛ ne me mɛku no. How many times na wo nnamfofoɔ huu no wɔ baabi na wɔbɛbɔ wo amaneɛ sɛ, Sala, yɛ yɛhu wo wife ɔde sɛn? Janet. Janet, yɛhu Janet wɔ ha, yɛhu no wɔ ha. Mprɛ dodoɔ sɛn na wotee saa asɛm no? Ɛberɛ a ɛdi kan a obi kaa sɛ wahu no wɔ baabi, na ɛyɛ berɛ bɛn? Na abɔ sɛn? Ɛyɛ awia anaa ɛyɛ anadwo? Mm, na ɛyɛ anadwo. Ɛyɛ anadwo bɛyɛ time bɛn? Bɛyɛ 11 to 12. 11 to 12. Saa time aboboyaa driver na wɔ yi? Me, sɛ menya pɔn adwuma a, ɛyɛ a mekɔ fie. Nti sɛ yɛtena anim hɔ di nkɔmmɔ kakra na makɔ akɔda. Na woakɔda agya no? Wofiri asase foforɔ bi so na ɛbaa wiase yi mu anaa? Yɛde yɛn anwɛnyɛ bi na ɛbɔɔ wo. Woyɛ Ghanani? Womfiri Mars anaa Pluto anaa Jupiter hɔ baabi? Enti wotwi aboboyaa no ba a, wobɛto Janet na ne no adidi nkɔmmɔ anaa woawura dɛm na woakɔda? Na hwan? Wohu sɛ ɔno ɔte ne maame ne maame nua no nkyɛn nti. Ba yɛn nyinaa yɛwɔ area baako. Okay. Nti me no, me ne me nnamfoɔ boys no, yɛbɛtena abɔnten di nkɔmmɔ kakra na me makɔ akɔda. Okay. Nti ebi wɔ hɔ koraa a mɛtumi aba o, ɔse o wada anaa wabrɛ nti na magya no wada na me nso mɛkɔ akɔda. Ah nti wotumi kɔ bɔ spy hwɛ sɛ ne bi a Jane wobɔ abɛda anaa? Ɔse daabi. Salah, ɛnɛ deɛ me honam yɛ me mmerɛ paa nti kɔda na wakɔda. Bɔ 11 a ne yɛafrɛ wo sɛ yɛhu Janet ɛwɔ he? Wɔbɛtumi frɛ me sɛ wɔahyia no na wahyɛ nneɛma nketenkete a wayɛ dɛ wapue. Na me nso matɔ mo ngya no na ɔnkɔ. Enti Saturday wei a no si deɛ na ɛsiiɛ? Saturday wei a ɔpue. Ee ade. Mefrɛɛ no sɛ ɔmbra ɛna ɔse o ne honam yɛ no ya nti ɔyɛ dɛn ɔkɔ akɔda. Ade kye a ade kye Sunday ɔbɛsɔre fɔ ahomakyefoɔ akɔ akɔpra na mese o mate. Ɛna megyaa no sɛ ɔyɛ dɛn ɔnkɔ. But na me tiri mu yɛ dɛn ɛntene me. Ɛna mese wodeɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔda deɛ ma menya aboterɛ na mehwɛ sɛ ampa sɛ ɔkɔda. Ɛna mekɔgyina mebɛgyina wɔn anim hɔ kakra nti 12 ɛna mehu sɛ wadrɛse a wapue. Ɛna me Wo kɔ bɔɔ spy wɔ baabi a ɔda no. Aha nti bɔɔ bɛyɛ 12 na wohu sɛ wadrɛse a wapue. Na ɔkɔ ɔfiri wo nkyɛn nso ɔkra wo sɛ wɔkɔ he? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ akɔda. Ɛbɔfo ahomakyefo a wɔbɛsɔre akɔ akɔpra. Eti na amakye dede bɔɔ nwom wei no Find your way beautiful woman abeg o Fear woman fa sɔ so Hey saa bɛ no deɛ woantumi antwa a yɛbɛpɔn Fear woman and deɛ Live long. Huh? And live long. Wogye apɔ afiri ha na wɔn wɔn nim bɛ no Fear woman and save your life Suro ɔbaa na woanyini akyɛ. Nti wo about 12 na wohu sɛ opie na woyɛ dɛn? Ɛna me ne no hyia wɔ gate na mebusa no sɛ ɔkɔ hefa na ɔse o ɛɛ ɔmo kɔ program bi wɔ Sky Bar. Wo hyia no wo bisaa no sɛn? Wo wafrɛ no sɛ ɔmɛda wo so ɔmɛda ɛna watetaa no wahu no fa no sɛ meyɛ Janet ɛna wo hyia no wo bisaa no sɛn? Ɛna mebusa no sɛ seisei wokɔ hefa ɛna ɔse ɔkɔ Sky Bar na mese wokɔ ɛdeɛ hɔ ɔse o ɔmo program bi na ɔwɔ na ɔyɛ dɛn ɔkɔ. Na mese, Meka kyerɛɛ wo sɛ bla me wɔ fie, woka kyerɛɛ me sɛ, Womma. Wokɔda, ahomakye wobɛsɔre ayɛ dɛn akɔtwitwa aduane? Ɛna mese, Mate kɔda. But wo nso woyɛɛ dɛn? Wokɔ woaka kyerɛ me sɛ wokɔda nanso woasisi woasɔre sɛ woyɛ dɛn? Wopue. Ɛna mese. Sei ara na wokaa no, wo nso wokɔda, ɛna ɛyɛ dɛn? Woasɔre sɛ seesei a wopue, aha. Ɛna mese ɔmmɛsene nkɔ fie, ɛna ɔse ɔnyɛ dɛn? Ɔnkɔ. Okay. Nti na ɔkuta bag bi. Ɛna meyɛ dɛn? Megyee bag no. Ɛhɔ deɛ woyɛ adeɛ, woayɛ me masɛm kakra. Ɛna megyee bag, nti megyee bag no, ɛna ɔkɔɔ fie ɛna me nso meyɛ dɛn? Me nso mekɔɔ fie. Nti ade kyeeɛ no, ɛna ɔkɔ, ɔkɔɔ. Bag no wogyee dɛn na na ɛwɔ bag no mu? Megyee bag no, na ɛyɛ sika 2.3. Ne nyinaa wokɔhye no sky bar hɔ? Pakyɛ ɛno deɛ mentumi. Wontumi nkyerɛ, okay, ɛna dɛn bio? Ɛna ne phone, ɛna pregnancy test na na ɛwɔ mu. Ɛna deɛn? P test. Ah waka adeɛ wei sɛ pii ne yɛde adeɛ a. Pregnancy test. Tester ɛna na ɛwɔ mu. Ɛna na ɛhyɛ mu. Ei ne nyinaa na ɔde kɔ sky bar hɔ. Nti adeɛ kyeeɛ no ɛna ɔkɔka kyerɛ ne maame sɛ me mɛhyia no aka kyerɛ no sɛ ɔmbra na me ne no nda wamba ɛna magye ne bag agye ne phone nti ne maame baa me hɔ na ɔbɛbu ɔbaeɛ no ɔbaeɛ na mada na ɔnwane me asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ nti me menim nyansa deɛ. Oh! Me Wo ase na ɛkaa saa? Me mɛhyia obi sɛ ɔmbra na me ne no nkɔda a, wamba a, magye ne bag agye ne phone. Nyansa bɛn ni? Nti memfa phone ne bag nyɛ dɛn mma no na ɔmfa nkɔma no. Na meka kyerɛɛ no sɛ ɛnni me hɔ nanso na ɛwɔ me hɔ. Meka kyerɛɛ no sɛ mede akɔto wɔn gate no ano. Nti ɔgyinaa hɔ ara na ɔkekaa deɛ ɔpɛ na ɔyɛ dɛn ɛna ɔkɔeɛ. Ɛna girl no yɛɛ dɛn ɛfrɛɛ me ɛna mede ne nneɛma yɛɛ dɛn ɛmaa no. Nti adeɛ kyee Sunday ɛna Meka kyerɛɛ no sɛ, Seesei onyim. Ɛyɛ dɛn na ohuu sɛ wɔnyem? Sɛ na wadi kan aka akyerɛ me sɛ oh, last month up to date ne menses ayɛ dɛn? Ɛmmaeɛ. Ɛmbaeɛ. Ɛna mese oh mate, saa deɛ a kɔ check na yɛyɛ dɛn? Yɛnhwɛ. Na yɛnhwɛ. Okay. Nti sɛ na wakɔ check but ɔmpɛ sɛ ɔbɛka akyerɛ Nti ɛno na na ɛda bag no mu no? Wohwɛɛ na ɛte sɛn? Mehwɛɛ na asɔ mmienu. Asɔ mmienu kɔɔ anaa na ɛyɛ white? Ɛne red. Ah na sɛ na wonte kɔkɔɔ ase. Asɔ kɔɔ mmienu ɛna ɛma wohuu sɛ ɛdɛm. Ɛyɛ wo a wo sisi mu a wogye di wo gyina so yɛ biribi afan. Ah Sala yɛdi nkɔmmɔ. Ebi a wɔ mama me menim sɛ wafa afuro testa no deɛ but ɛnyɛ me efisɛ me ankasa no me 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 mpem no. But wotumi ma me evidence sɛ mama me pem no paa pem paa ne ɛkɔ yɛ anim. Wo pem no? Oh saa yo toa so ɛ. Ɛna me ne maame bae nti mamfa bag no amma no nti akyire ɛna. Ɔno ankasa baeɛ na mede nneɛma ayɛ dɛn ɛmaa no sɛ ɔngye no. Nti mefrɛ no a na ɔmfa, mefrɛ no a ɔmfa. Sɛ ɔbɛpeke nso a na sɛ ɔno rekasa abufuo so na ɔpɛ sɛ ɔteatea wo na meka kyerɛ no sɛ o mate but seisei deɛ seisei mempɛ no bio ɔno nso mpɛ me bio nti seisei ɔnwo me ba mma me na ɔnkɔ ne baabi. Ah woka kyerɛ no sɛ wompɛ no biom Dabi ah. Ɛna ɔno nso sɛ ɔno nso mpɛ wo biom. Ɛna mese saa deɛ a nti ɔnwo me ba ma me sɛ ɔwo no ndɛ na ɔkɔ koraa a me ara mɛhwɛ m'adeɛ. Na sɛ wo abayɛn ne abateteɛ no deɛ ɛwɔ w'akoma mu. Obi ba wobɛhwɛ no, ɔno ara mu nso wo a wobɛgye wo ba no nkɔ ne baabi. Deɛ nti na wobaa ha? Deɛ nti a mebaa ne sɛ, nyinsɛn no, wɔmaa m'adwene sɛ wɔmpɛ sɛ wɔkɔyi nyinsɛn no. But seesei no, me kosua kye mbutu. Ɛdeɛn na wobɛyi? Woyi bɔmbo anaa? Deɛn na wobɛyi? Abusuafo ɛ ɛ ɛ ɛyɛ de adeɛ a. Kosua. Na watumi ato abusua bɛ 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 fa wo TV no to Adom TV. Bra Nhyira 104.5 FM live on Facebook, YouTube ne Nhyira TV. Bɛhwɛ yɛ wei yɛ kosua live. Fita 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 ɛna yɛyie no. Na wei no kosua deɛ he bi ni. Pagya kɔ soro. Aha, deɛ nti na ade kosua no ba ha? Ah, deɛ nti a mede kosua no baa ne sɛ, me me deɛ mefrɛ no maame no ka kyerɛ no sɛ, nyem na ɔnyem no, sisi o yɛsi yɛgyae nti, ɔno deɛ me ne no nni asɛm, but nyinsɛn no ɔmo nhwɛ na ɔmo amfa ɔmo nsa anyɛ dɛn anka, sɛ anyɛ sɛ ɔyi nyinsɛn na biribi to no a, ɛno deɛ me menni asɛm bi a mɛka. Okay. Meka kyerɛ no a, asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ, ɔno ɔma ne ba no wo ma me me foolish man like me. Hey! Woyɛ foolish! Salah! Woyɛ foolish! Maame no se woyɛ foolish. Saa asɛm na ɔka kyerɛɛ me. Ɔkae koraa na ne ba no ankasa gyina hɔ. Ne ba no nso ntumi nka sɛ mama gyae no ɔnyɛ foolish. Me me mekita ba 4 months koraa wɔgye me hwɛ wanka hwee. Ah? Okay, nti deɛn na woka kyerɛ wɔn? Me deɛ meka kyerɛ wɔn sɛ o, seisei deɛ me me ne obi me ne wɔn nni asɛm biara but ɔnhwɛ sɛ o akwadaa no seisei wafiri fie obi nnim baabi a ɔyɛ dɛ ɔnam menim sɛ ɛyɛ plan nso na wɔyɛ so deɛ a me mennim but ebia na mefiri ha a na mekɔbɔ dua. Ah ma ma ha deɛ wo deɛ to fa mframa mu hwɛ camera wei mu na ka deɛ wo ka no bɔ girl no din na bɔ ɔmaame din na ka deɛ wo ka no na stylish keka nneɛma si akyire wɔ akyire hɔ na mehwɛ adeɛ ka deɛ wo ka kyerɛ wɔn. Janet, Sɛ meyɛ ebia mefiri ha na mekɔ fie a, mennim baabi a wowɔ sisi a, sɛ wo maame se ɔntumi ma wo mma me me foolish man like me, me deɛ menni asɛm biara ka kyerɛ no. But sɛ mefiri ha na ebia wobɛ fie na nyinsɛn asɛe na biribi yɛ wo deɛ a, me me deɛ me nsa nni mu bi. Janet na na woto nkra no ama no, maame no deɛ wo ne no nni hwee ka? Oh ɔno deɛ, sɛ ɔnya didi ma tena wie, sɛ ɔyɛ me maame mentumi nka sɛ. Deɛ wobɛ wobɛnya aka no waka awie nti ɛno deɛ. Nti maame no kaa sɛ, ɛhɔ na mepɛ sɛ wo se maame no ka no sɛ, ɔkaa no bɔkɔɔ sɛ bi o, Salah, mentumi ma ne nwo ɛba mma foolish man like, ɔkaa no sɛn? Ɔkaa no abufuo so. Nti ka no na mentie. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno ɔntumi mma ne ba no nwo mma me me foolish man like me. Maame no ɔnim foolish? Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ o meda no ase sɛ waka saa asɛm no akyerɛ me. Sɛ ndɛ me meyɛ foolish man ma no deɛ a, meda ase. Nanso. Me ne girl no te a, ebi wɔ hɔ a o, metumi ma no sika na wakɔtɔ ɛmo ne anwa na ɔde akɔma maame no. Oh. But ɛnnɛ ɔbɛka akyerɛ me sɛ meyɛ foolish deɛ a, menni asɛm biara mɛyɛ dɛ, mɛka akyerɛ no. Sɛ ebia biribi si a, ma obiara mma me kwan no sɛ o, me nsa wɔ mu bi. Eh, Janet Kobena, wo ne wo maame, Stylish, twa me to mu ɛ na eh, eh, me, mentie deɛ wɔn mu ka na asɛm no, ɛfoforo me, ɛ, ɛbobɔ me, ɛdeda me. A kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Menim deɛ na asie wɔ akyire hɔnom. Ɛɛ, hello? Yeah. Maame, mɛma wɔ ha o. Yeah, ɛna. N'apɔm te sɛn? Nyankopɔn adom. Wadaroma, abarimaa bi wɔ yɛn nkyɛn wɔ fidua mu ha a yɛfrɛ no Desmond Salah. Woni no? Menim no, na mmom producer frɛɛ me anɔpa no, me na menim. Mepakyɛ menim no, na mmom no wahu. Producer frɛ me anɔpa no na mehu sɛ ɔbɛba eh, nka nyɛ saa nka mayɛ asɛm no mma eh na nka yɛaka no ɔdan mu hɔ. Dabi asɛm sei deɛ yɛyɛ dɛn ka no dɛm obi kura Asante kosua mienu abɛɛmaa ɛwɔ ba n'ani asi nisuo yɛ a wɔde aba yɛka no dan mu a ɛbi anka ɔkaa no dan mu a anka ɛyɛ yie anka ɔma ha. Mpakyɛw paa me nkasa o gye sɛ me ba hɔ. Me ma me ba ma memmisa wo asɛm o. Deɛ ɛdi kan, abarimaa yi, wɔse wɔne wo ba Janet Kobena na afa afuro. Wahwɛ no ahwɛ obi ba mfeɛ mmiɛnsa ni. Wɔne no afa afuro a, woaka akyerɛ no sɛ wontumi mma Janet nwo mma a foolish man like him. Wokaa saa? Mese menkasa gye sɛ meba hɔ, menkasa. Mese, ah, deɛ woka no deɛ ɛnyɛ ɛno na mefa o. Mafrɛ wo ma woafa no deɛ, yi m'asɛm no ano. Ɛyɛ dɛ. Stylish fa no to so. Na Asantefoɔ maame binom pɛ kwaseabuo dodo. Ɔno ɔmo yɛ Togofo. Ah? Ɔmo yɛ Anwonafo. Na wo nso woyɛ Anwonani? Ah? Na sɛ Anwona ne Anwona deɛ nka ɔdɔ kɔ deɛ ɔdɔ wɔ. Ah? Maamefoɔ binom yɛ abasa bɔne dodo. Wobɛdi nsɛnhunu paa, wonim pefee. Obi wɔ hɔ, ɔbaatan bi, ɔte fie seesei a, ne ba wɔ abarimaa bi a wɔne no asi so bɔ bra, nso ɔbɛsan atam no de no ama panyin akɔkora bi adidi ne ho a, asɛm ba pɛ, wogyina fon so sɛ wonkasa. A foolish man like him sɛ sɛn? Evangelist. Bra yɛnkɔ. Nyame nhyira wo. Na bɛrima, mema mo apiafo. Mo deɛ mo sɛ dwa o. Mo sɛ dwa paa. Mo sɛ dwa. Ah, adwuma aberanteɛ no ayɛ no wayɛ adwuma. But ogo dodo. Ah, ɛsɛ nka woma no pushing neck. Wonim pushing neck? Ah, wonim pushing neck? Ɛsɛ nka wobɔ ne mene. Hwɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo. Wo deɛ ne hia ɛha wo a wonya ɔbaa ne ne ntena nware akɔfa obi ba ama maame yi. Nana Hemaa, Agya. dua na ɔbɛbɔ no ɛnyɛ papa. Saa o. Mm, kosua no nyɛ Asante deɛ. Wei yɛ buroni deɛ. Nti kɔ nkɔ pɛ Asante deɛ no bi. Ɔnkɔ kyini no nkɔ pɛ Asante deɛ. Okay. Nso gye sɛ ɔnam nkukuo bu ano o na. Yeah, Asante deɛ. Na afei maame no, deɛ ɔyɛ no, ɔhu sɛ. Asɛm ani adanse, yɛtwa bi yɛ dɛ. Ɛyɛ adanse. Sɛ w'asɛm ɔda nka yɛfrɛ wo nka wobɛkasa. So onim sɛ n'asɛm nyɛ dɛ, ɔse yɛnka no bɔkɔɔ, yɛnyɛ no sei. Hwɛ, maamefoɔ no bi wɔ hɔ a, wɔbɔ 224. Okay. Wei ɛyɛ 432 push formation. Dabi 433 no yɛbɛkye wo. Okay. 224 no. Okay. Mo mmienu mo hyia ɔse kyia w'akonta. Ahaa. 224 sɛ wo game no wobaa mu a ɛno yɛ order yi. Okay okay okay. Maame no tumi ka kyerɛ wo sɛ kyia no akonta. Mo mmienu mmarima yi mmienu nyinaa mo agyi mi. Okay. Wei hu sɛ wei yɛ ɔbaa ne nua, wei hu sɛ ɔna ɛnsuo. Okay. Wote m'ase nti maame bi a ɔte sɛ ɔnyɛ adwuma o, odidi ne ba no ho. Wadi kan didi first one ho na first one no ahunu sɛ maame no ɔha no ana wadwane agya no ana wei di ne ti akɔyɛ dɛn akɔte na sika na mpatwɔ moto no a ɔyi so no wa wo dea. Wa wo dea. Sɛ ɔyɛ forceful nso o. Dabi force bi wɔ hɔ a ɛyɛ dɛ ne force gyimi. Dabi sika no a ɛwɔke wonim sɛ ɛtɔ land sika no a ɛwɔke yɛ no ah mɛtumi ama full land ne nyinaa wayi so no ɔbaa no awie ana ɔbaa wɔ gyina mu ana woda ne ho ana maame wei ɛna na hema obi yɛkyerɛ wɔ awia kwan no wamfa so adeɛ sa emisa kanea. Aten sɛ ɔno ɔba no ɔwɔ ne tirim asɛm sɛ maame no ɛyɛ n'adwene sɛ saa kwasiabuo no na ɔde bu bɛɛma a me deɛ bɛɛma nokorɛ ni sɛ ɔbɛma wo sperms ayera deɛ wodu heaven a Nyame bɛbisa wo obi a ne sperms ayera biaa wowɔ asɛm da Nyame anim enti hwɛ hu sɛ akwadaa no ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛwo wanwo a deɛ wo ne maame no wɔ ka no yɛbɛkyerɛ wo kwan awia ketee maame no yɛbɛfa no Police foɔ bɛfa no because wo juice wɔ ne ba no hɔ. Ne de adeɛ. Juice. Ɛdeɛn. Juice. Oh, okay. Ɔne juice wɔ ma ba no hɔ. Awia bɔ. Dabi awia na juice no na juice. Na wo nim juice. Obi obi kɔ se juice. Ɛ ɛ juice wɔ ayi gɛn no hɔ. Juice ni yɛ de adeɛ. Mi nim juice korɔ. Juice yɛ koko fitaa. Juice yɛ koko fitaa sɛ ɔpa tia. Koko fitaa mpapa fitaa emu ɔha. Yɛfrɛ no sperms. Yɛmfrɛ no sperms. Asante kasa na meka no. Deɛ moyɛ ase Asante yɛntra ma mo nsa. Ɛyɛ juice. Juice a kɔ anim. Wote ma so juice wɔ maame no hɔ. Nti maame bi ɔte sei no, Nana Hema, eh, yɛma aba mmra nwere no. Okay. Because deɛ wɔyɛ no, deɛ wɔyɛ no sɛsi akora mi ehunu sɛ yɛafrɛ wo. Wo wototo ayampe asan akate no. Wopɛ wo ayɛsɛ asekyedeɛ pɛ ne mogya dodo a anaa wo mepatwɔ saa bɛ ne emu ne saa akyekyedeɛ wɔmpɛ ne mogya mono na mmom wopɛ wo akyekyedeɛ mogya dodo a ɛnea wodi nsuo yɛ dɛn ɛfra nti ɔno ɔde nsuo bɛfra ne mogya. Okay. Uh, Big Mama, uh, yɛnkɔ w'adwenkyerɛ. Mepɛ sɛ mebisa me ba yi sɛ, mm. Nnoɔma a ɔfa mu nyinaa ne maame nim, ɔno ne maame wɔ he? Mama bisa wo asɛm. Pacho me maame deɛ me nyinii deɛ mammɛto no ɔne me papa issue bi bɔɔ ɔmo ntem nti ɔmo agyae nti me me nana na ɛyɛ dɛn ɛna ɛtetee me. Nti wo nim wo maame? Pacho daabi. Nti wo nana nim wo nana nim deɛ wofa mu yi? Pacho daabi. Nti 1.8 naawɔtwe na woma wo nana sɛn? Oh ɛno deɛ ebi wɔ hɔ a metumi di dwa na mede kɔ fie. Sɛ na ɛyɛ me ne no, me ne no nko ara na ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Nti mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ deɛ na wofa mu yi a na woyɛ nyinaa na wo nana nim a wo nana nim ɔbaa no ɛne berɛ a na wo ne no mmienu rebɔ no wo nana no ɔnim. Mpakyɛ dɛ nokorɛ deɛ wɔn ka kyerɛɛ me sɛ menhwɛ me ho yie saa abaayewa no ɔmboa me. Nti na sɛ panyin tu wo fo ɛna wantie. Nyɛ sɛ bɛli bɛli ka bɛli ba ka bɛli banza. So ahu sɛdeɛ adeɛ no ayɛ wo? Oh, deɛ ɔkae no. Bɛli bɛli ba ka bɛli ba ka bɛli banza. Okay. Yɛtu wo fo sɛ gyae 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 na woanyae a, wobɛgyae wɔ aberɛ a obiara nka wo hwee. Okay. Wate aseɛ? Seesei hwɛ, mehwɛ wo sɛ saa berɛ no a wowɔ 21 no anaa? Nti saa berɛ no a wowɔ 21 no a, wohwɛ obi ama akwadaa no anya 3 years no, nti na wowɔ sɛn? Yes, na wowɔ 17 years. Tie o, na wowɔ 17 years ɛna wogye obi aba no ma ɛna wohwɛ no nti saa berɛ wowɔ 21 woahwɛ obi ba ama no anya 17 ɔn sɛ wo a wo deɛ kɔ a yɛgye afiri wo nsam so wahu nti wei adeɛ wei a wafa mu no daakye wode bɛtu obi fo. Wo startee abobo yɛ adwuma yi nyinaa wo save ma mmaa anaa wo ankasa wabie sɛ me daakye bi nti mede biribi asi m'ani so sɛ meyɛ because sɛnea wosi kasa yi asɛ w'adwene mu dɔ kakra ne adwene pa wɔ wo tirim nti wo ankasa w'abrabɔ deɛ wonhwɛ sɛ wobɛhwɛ no yie nti wonni bank account. Wohu sɛ na ɛwɔ me tirim sɛ o bankfoɔ no bankfoɔ no ɔmo aba sisi no bebree no ara de amanfoɔ sika yɛ dɛ. Nti wotu gu ɔbaa no ayɛ ase no deɛ ɔmfa nwane. O dabi ɛyɛ na me me save wɔ ebi wɔ dɛ ɔmo save wɔ me phone so. Wo save gu ɔbaa yɛ ase wo save gu ɔbaa yɛ ase wato susu no gu ɔbaa yɛ ase. Sese no me mɛtu fo sɛ. Duabɔ no yi firi mu wei nyɛ duabɔ asɛm. Mmara asɛm na yɛka. Dua no ntumi nkɔfa hwee ba. Nti mɛtu wo fo sɛ, kosua wei a wode ba ha, wode ba ha kwa. Mekɔ a mewie a mebɛgye akɔkye adi. Oh, mekɔkye adi. Ɛɛ, ɛɛ, maame no wɔde sɛn? Maame no a. Rose Agbaso. Rose. Agbaso. Maame Rose Agbaso, yɛne wo kasa anɔpa no, na sɛdeɛ wopɛ sɛ wo play smart no, na nka mehwɛ sɛ mɛ save wo, nanso nkɔmmɔ a yɛne wo diiɛ no, Ɛwɔ ha, producer ne wo kasae. Wo nsɛm a wokyerɛɛ mu nyinaa, sɛ woankasa nti, mede bɛto dwa ama amansan ate deɛ wokaeɛ no. Na sɛ wopɛ sɛ woba a, na woaba na woabɛyi ho ano, na woabɛkyerɛ mu. Enti abusua, yɛnkɔtie nkɔmmɔ a producer ne Maame Rose Agbaso diiɛ no, na yɛnhwɛ nsɛm a wɔkaeɛ. Yɛnkɔ mmra. Nhyira FM. Yi deɛ yɛbɛtumi abɔ. Yɛ yɛammɔ a nnɛ yɛnkɔ second story so. Firi sɛ Rose Agba so sɛdeɛ ɔsi de ahyɛ m'ani awia no, ɛha me paa. Nti ɛsɛ sɛ metumi te deɛ wɔkaeɛ na wo nso wote bi na yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ baatan, woyɛ baatan na woyɛ nneɛma bi saa na sɛ ɛyɛ a. Abaatan pii no ara yɛ saa ma wɔn mma akɔtotɔ nsɔhwɛ mu. Yɛntie voice no mmra. Esiane sɛ me ba sɛ sɛ bɛrima no angye, bɛrima no ka kyerɛɛ me sɛ mefrɛ bɛrima na mekɔ na mennim o, m'ani bɛba na ɔso nso anya 5 months. Esiane sɛ me ba ɛ wɔn na nye me wɔ na ɔgye aberanteɛ no di na mefrɛ aberanteɛ no, aberanteɛ no ɔnye me ba ɔse aane. Na wohwɛ a nyinsɛn no ɛbɛyɛ ɛbɛdu sɛ ɔse ɛbɛdu 5 months na mekɔ mu bi mehwɛ nyinsɛn no anim sɛ ɛbɛnya nti wɔn deɛ wɔmmra na yɛmfa no nkɔ hospital. Ampa a ɛdii 3 days aberanteɛ no baeɛ. Ɔbaeɛ a ɔde no kɔɔ hospital no na wɔkɔtwaa scan no na anya 5 months na ɔka no 2 weeks abɛtɔ so aberanteɛ sɛ 2 weeks no nyɛ ne dea 5 no deɛ ɔbɛgye na 2 weeks no wɔngye. Ɛma bɛyɛ asɛm da a me na mehwɛɛ me ba fi day one ara mpo sɛ wɔwo yɛyɛ no operation kaa me bɔe ɛna me na mehwɛɛ mu menye fidi agorɔ. Akwadaa no ne five months na me dan mu hɔ na kwan nni hɔ nti mema no kɔdaa me sista panin nkyɛn so ne yɛ bɛn kakra. Na ɔhe yɛyɛ maame dɔ, yɛ maame o, me sista panin na ɛkyɛ ho mfa nso ɔnkɔka ne ho na ɔne akwadaa sɛnea ɛbɛyɛ m'ani bɛkɔ wɔn ho. Na mehwɛ no kama, mepɔn aduane nti deɛ ne deɛ na mu na ɛkɔm nde no. Mehwɛ no bɛnya five months pɛ na mede starte sa ne saa boy wei ɛsan yɛ me masɛm nti ma bere bi ɛte me nkyɛn wɔ hɔ a me deɛ sɛ na mada ɔde me nsa nkyɛn mada nti me wɔ da hɔ bɛyɛ anadwo 12 na bɛn bɛbɔ yɛ pon mu gbegbegbegbegbɛn nti wɔ yiyi mu sɛ ɛbɛyɛ a mede di ma ade titi hwɛ me ne me kunu Adɛn a bra ne sɛ bɛɛma brɛ Janet wɔ sɛ hu sɛ Janet ne bɛɛma bi wɔ hɔ a anadwo 12 ogya kora ho so wabo ne papa ampani apa ade kyɛ na me bɛ nan kotodwe na awae sei. Bɔ nti boy wei na abo girl no. Aha nyɛ boy boy no te me nkyɛn. Okay. Saa boy wei no ɛna ɔbɛ ɛ ɔne me twe mpena. Okay. Akwadaa nya 5 months na ogya no ato dɛm ama ne nana na akwadaa yi su no wɔ hwim akɔda saa boy wei nkyɛn. Mebu me ba no bui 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 ɔse da. Na mmom ade baako a ɛwɔ asɛm no mu sɛ, ɛnyɛ me ba, me me sista ba no no na ɔkɔfa no ketewa bi na mehwɛɛ no ara. Nti manka ankyerɛ obi da sɛ ɛnyɛ me ba. Ɛsɛ mefa no sɛ me ba prɛko pɛ, akwadaa bi a na medɔ no paa. Mama sɛ ɛdɛ woyɛ koraa ɛyɛ obi ba koraa yɛfa yɛ ne yie na wo nua ba deɛ. Ae. Nti no, me, me, me ma ka, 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 ka ma ɔso sɛ me, me ma no te n'ase sɛ, sɛ ɛnyɛ me a, ɔho sɛ ɛnyɛ me na mewo na mɛto no fo ɔbɛtie. Nti me ma wo hɔ nim sɛ firi me bɛsi biara, ɛbɛnyɛ m'asɛm. Nti me se ɔmmoa me na menhwɛ akwadaa no kɔpem sɛ me ma mmienu wɔ sukuu, ɔmo wie a, na matoa me sukuu so. Meka sɛ ɔnkɔsua adwuma. Ɛna sɛ ɔne boy no kɔsusu ne sɛ sɛ ɔmokɔka sa boy a, ɔse boy no sɛ ɔde no bɛto adwuma. Mese saa? Boy no sɛ ɔde no bɛto adwuma. Mese yoo. Mate na mefrɛ m'abusuafoɔ no mebisa wɔn sɛ sei ne sei ne sei na akwadaa no wɔka. Na akwadaa no ankasa maame ne papa wɔ yɛn kurom. Wɔn nyinaa na me nua mmarima nom no ɛna mede to wɔn anim. Na ɔse sɛ ɔno nso boy no bɛhwɛ no deɛ a, ɔno deɛ. Nti ɛbaa ne saa no, da a mefa wɔn mmienu nyinaa sɛ me ba, barima nso mefa no sɛ me ba. Nti na menyɛ wɔn keekei. Mefa no na mefrɛ no sɛ, mefrɛ no deɛ, boy no saa na mefrɛ no. Mefrɛ no deɛ prɛko pɛ, me dea. Nti menyɛ wɔn keekei. Na mmom no, boy no maa Janet bɛgye me sika 20 million sɛ ɔde yɛ adwuma na ɔde aba. Ɔno koraa, dii kan ɔno na ɛfrɛɛ me. Sɛ ɔde sika no de akɔyɛ adwuma, na ɔbɔ mu bere a ɔhwɛ no bɛyɛ sika a, ɔhwɛ no bɛyɛ su, na ɔbɔ mu sɛ ɔhwɛ mu sɛ ɔde bɛbrɛ no. Nanso sika no Ma, mba na mate, ɛyɛ mama wonim, ɛfɛ no sɛ, seesei a na waba yɛ ha ɔ, yɛn ne no redi nkɔmmɔ o, mepakyɛw, ɛyɛ kakra a mɛsan afrɛ wo, adaworoma, ɛyɛ me dɛ. Ɔkɔgye maame no 2000 Ghana cedis sɛ ɔde kɔyɛ adwuma a wode bɛbrɛ no. Ha? Wode kɔmaa no? Eh, last week ɛna memaa ne ba no ɛbɛgye 1000 Ghana na ɛde kɔmaa no. Adɛn na wokɔgyee ne sika wɔ aberɛ a wotumi bɔ ne ba no akɔhoma 180 Ghana cedis, woatɔ afidie ama no, wode no akɔto adwuma atua ne tiri nsa na wokɔ kɔbɔ no bosea 2000, ade dɛn ntia? So ɛno ɛyɛ nanse a ɛnkyɛɛ koraa. Dɛn ntia? Mepɛ sɛ mehu adekodeɛ ntia. Ɛɛ na mekɔ akɔfa nneɛma nti na mepɛ sika ayɛ dɛn ade asɔ so ɛna meka kyerɛ. Wotontɔn apart from wo yɛ na wotwe no wotontɔn dɛn? Oh ɛkɔfa poultry feeding. Okay. Ne aba abɛtɔn ama amanfoɔ nti na mepɛ sika asɔ so dɛn dɛn ɛde akɔ akɔfa. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔkɔ akɔgye ne maame sika yɛ dɛn ade abrɛ me na mese mate. Nti wɔnka nkyerɛ no sɛ o sika no biribi sei na mede yɛ dɛn mede yɛ nti sɛ mewie a mede n'ade bɛyɛ dɛn Ɛbɛbrɛ no. na ɔde abrɛ no. Nti 2 weeks na ɔbɛka kyerɛ me sɛ o ne maame se ne nneɛma asa nti ɔpɛ sɛ Ɔgye ne sika ɔgye no. ne sika na mese mate ɔnya aboterɛ mede sika no bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Nti dɛ mewɔ hɔ anwummerɛ saa na girl no frɛ me ɛna ɔbisaa me sɛ na mese o mewɔ dɛm. Nti ɔba na ɔkuta kosua. Ɛsɛ mo yɛ ni no mo awura provision store maame kosua wɔ hɔ ma mmienu ma mmiɛnsa ɔno nso de kosua bae. Sɛ sɛ nka ebia ɔbaeɛ na mamfa sika no amma no a, ɔkɔ a ɔkɔ akɔbɔ me dua sɛ sika no sɛ mempɛ sɛ mɛtua a sei ne sei na mese o mate nti wodeɛ ɔngye ten million no ɔyɛ dɛn na ɔnkɔ. Nti wɔnka nkyerɛ maame sɛ wɔngye wei, mede deɛ aka bɛayɛ dɛn, ɛba abɛsɔ so. Ma me misa question wei na afei me fa nsi. Wo da a etwa to a wo ne ɔbaa no nya nhyiamudie yɛ da bɛn? Eh, mfa no sɛ last month. Last month. Last month. Uh, last month on the first. Ɛsɛ first September asɛm na woka yi. Ɛno no dɛn na ɛsi yɛ? Mo kɔ mo san kɔ hotel korɔ no ara? Na sɛ wowɔ no wobɛda bi a wa adɛn na wo dan mu wontumi ma hɔ mɛda hɔ? Oh, ebi wɔ ha a ɔba na wabɛda na ahomakye wasɔre kɔ. Na adɛn na still mo san kɔ hotel? Ah, Desmond, Desmond, you are a very, ma me ma ma me describe who you are. Me ka no bɔfra na ɔde abɛtwi. You are a very handsome man. Fa bra twi. Hey wɔfa yɛnkɔ you are a very handsome man fa bra twi. Ah? Aha. You are a very hard working man. Mhm. Hard work. The third one ɛne sɛ you have a life to make. Fa no bra twi mu. Mewɔ daakye bi deɛ ɔno deɛ. Wowɔ bra bi a ɛsɛ sɛ wobɔ. Wote aseɛ? Young man like you with this kind of energy na wo aboboyaa no twie koraa no ɛda sɛn? Na wokɔtwe aboboyaa no nyinaa a wompɛ wɔ baa n'ani da fam bi obɛtumi ne w'adwene abom a accept wo as you are. Wonyɛ club but girl no kɔ club. Ɛno na wopɛ? Afei wei deɛ metwa w'ano. Ahyɛaseɛ no a mehyiaa no, saa suban no nyinaa, na ɔnyɛ bi. Ɛtwaa mu sɛ one year ne akyiri ɛna ɔhyɛɛ aseɛ. Ɛna sɛ ɔhyɛ aseɛ no na ɛyɛ red flags. Ɛsɛ sɛ nka ɛbɔ wo nkaeɛ sɛ mm I don't belong here. Mensene ha. Atena yi sɛdeɛ ɔsi ɛrekɔ high high no, ɔbɛtwi me adi nti ɛsɛ sɛ mefa me ho adwene na mesie me sika. Ne nyinaa mu, Woahwɛ ne ba a one year no nyinaa mu, woasan akɔ so ara de akwadaa no akɔto sukuu mu ahwɛ no ahwɛ ɔno ara, abɔ no pampampan, anyem no, woatɛste no mmienu, te sɛ ɔbaa no ɛ. So ahomakye na ne maame se o ɔsɔre wafa ne bag sɛ ɔfiri fie a yɛnnim baabi ɔwɔ sisi a. Okay ɛɛ deɛ maame. Sɔfo bi atɛste message bi aba sɛ yɛma no mmue n'ano nka no wɔ TV so sɛ ɔmmɔ dua. Oh ɛndeɛ mɛ sɛ ɛndeɛ ɛha deɛ ɛntumi nyi ɛntumi mma no go ahead saa ɛndeɛ ɔbɛtwe asan koraa. Na wo ka asɛm bi sɛ ade ɔni dan na ɔne ɔbaa no kɔ hotel. Oh Nana Hema feelings wahu sɛ wopɛ sɛ ɔne ɔbaa ani gye a. Ɛyɛ hotel dan no mu. Hotel bisa no ɔbɛrima wɔnfa ɔbaa nkɔ hotel bi ɔbɛ girl no bɛka sɛ wonɔ no ɛhɔ na moma mo ani oh bisa no yɛnka sɛ yɛnfa wankɔ a yɛnkyɛ sɛ yɛnfa wankɔ hotel no yɛ baabi a mo mmienu no motumi wokɔ gye fried rice ne wagye Don Simon wote ma se na ɔne girl no mu didi na ɛtɔ da bi koraa nyɛ sɛs koraa hotel no anam pɛ sɛ mobɔ ka kɛkɛ mɛboa ah that's all. Ɛsɛe a n'asew sika nti na ɔkɔgye n'ase sika yi. Kwan bɛn na afaa so nyaa moto no a wotwi no? Ah, me ne madam, madamfo bi na edii m'anim ma mekɔtɔe. Wo ara wo sika anaasɛ w'adamfo no na ɛde sika no maa wo? Asɛm a mebisa wo Me nyɛ ankasa answer. me sika. W'ankasa wo sika na wode tɔɔ moto no? Ɛ Desmond Sala. Ɛfiri nnɛ kɔ, yɛfrɛ wo Desmond Benewa, woate? Wote? Wobisa me sɛ adɛn? Me, by force, mede wo bɛyɛ me ba, woate? Wote deɛ meka kyerɛ wo no? Na sɛ woyɛ me ba, yɛbisa wɔn a wɔyɛ me mma no, sɛ wotumi yɛ me ba na anya akokoduro kɔfa ɔbɔɔl kɔ club a, yɛbɛhwɛ. Wate? Maame no, wɔse kyena wɔne producer san ne no akasa, wɔse ne wɔfa nom bɛba ama wɔn aba. Sɛ akwadaa no, ɛsɛ sɛ wɔn provide one, wɔde ɔbaa no ba. Yɛyɛ pregnancy test no hwɛ sɛ wɔnyem. Sɛ wɔnom se ɛba no nyɛ wo ba a wɔnwo, ɔwo a, yɛ ara yɛbɛfa DNA ho ka, yɛbɛyɛ DNA no ama wo na yɛahu sɛ akwadaa no yɛ wo ba anaasɛ ɔhyia obi wɔ sky bar na akwadaa no yɛ ne ba na woafa wo ho. But my guy, bue w'ani na hwɛ so na bɔ bra, woate? Wote deɛ meka kyerɛ wo no? Kɔ bank na kɔkɔ bue account bi, ɛbɛyɛ mmienu mmiɛnsa, 1.8 no wode 100 to hɔ na wode 8 ato ha na woama w'ani ada hɔ because by now ka wowɔ Kumasi asase a anka ɛnkyɛn o. Wate deɛ meka kyerɛ wo Desmond? Abusua, yɛde nkɔmmɔ wei sei ɛbɛ ɛbɛponpono hɔnom na yɛahwɛ na yɛahunu deɛ Rose ɛne ɛyɛ wɔfa no bɛba abɛka. Ebia na wɔde asɛm da bi na ɛba. Na mmom Janet Kobena, avail yourself, appear before the Sanhedrin na yɛhunu deɛ yɛne wo reka na asɛm mfa na asɛm nkɔ. Sɛsɛ wonim sɛ yɛtoto pipe mu pa. Enti ma me ma no akɔ aba na yɛmmisa no sɛ ne nanteseɛ ne sɛ. Gifty, Na wo te sɛn? Biribi ayɛ bɔkɔɔ? Ok, ɛyɛ a ma wo ne so kakra ma me wate? Yoo, ɛdeɛn na ɛde wo nam awia yi? Mpakyɛw mama deɛ ɛde nam awia ne sɛ ɛyɛ me ba yi abranteɛ ne abranteɛ bi ɔkɔ sukuu yɛte pakyi ɔkɔ sukuu. Ɔba no ɔmpagya ne mu maame sɔre tena ase gyegye dɛm wate? Hmm. Ɔkɔ sukuu. Na ɔbɔ bɔɔl, ɔkɔ mmirika. Hwan na na ɛbɔ bɔɔl no? Ɛnyɛ fɛ, tena ase. Ah, bɛrima mu nsɛm mu wei mede ne yɛ dɛn? Tena ase. Menum wo koraa sɛ me ne no woeɛ. Tena ase, tena ase. Na sɛ wo deɛ megyaa wo a, na ɛyɛ nkɔ nɛ. Mobɛte nsɛm no paa. Bɛrima wo, bɛrima katakyie, bɛrima ɔbɔ sisɛ. Wei, afei de na wahyɛ ataadeɛ papa o. Wei, na ɔnom ataadeɛ papa hyɛ. Ɔbaa no a ɔfa ne ho na ɔsiesie no yɛ ne ho yie, na ɔno ɔnim mpaboa mpaboa bo wei hwɛ ne nan ase. Na kyerɛ sɛ wo na ne ne teɛ no woansiesie. Ah. Fa mic bɔ nipa no ɔka obi asɛm koraa. No ɔbɛfaa me fofoofo. Nkwadaa no wɔtumi hwɛ mu ama yɛ 50 cedis. Wɔno ne deɛ. baako, me me deɛ mienu, ɛna me ne ne deɛ miɛnsa. Wɔse mekɔ me papa hɔ aba menni sika, 50 cedis, ɛno ara no no, ebi wɔ hɔ a 2 weeks, ɔno ne deɛ de bɛkɔ sukuu, mɛma wɔn nyinaa sika, wɔba a na wama ɔno ne deɛ ne sika kɔ sukuu, atwa me me deɛ no agya. Wɔtumi ma yɛ 50 cedis the whole day, ɔno bɛkɔ adwuma aba abɛdi bi, me ne ne deɛ miɛnsa no bɛdidi na wama ne deɛ ne sika na ɔno no kɔ sukuu, me ne ne deɛ miɛnsa no bɛdi bi na me madi bi, na yɛsan de bi ayɛ aduane anwummerɛ ama ɔno ne firi adwuma asan abɛdi bi, 50 cedis. Ok, ɛdeɛn na asi ankasa? Wo sɛ mepɛ sɛ mete. Mehwɛ nea ɛrekɔ no a. Na ma emu ɔden ma me. Ɛna ɔsan starte ntɔkwa ntɔkwa ne mɛku ɛne ae yatɔn wo ama me yatɔn wo ama me na ɔsɛ se yatɔn wo yatɔn me ma ma wa na afei ɛde ma kyɛ wa ɛde mpakyɛ menim sɛ ɔyɛ sɔfo because meni ani enti wɔyɛ nka kyɛ sɛ sɛ yatɔn ma ma wa nipa na ɔtɔn me ma ɔno bɛkɔ akɔ akɔgye wo sika because menhunu sɛ ɔkɔtu me tiri nsa mu obi Ɛna akwadaa no ɔbɛfaa me fofoofo. Nkwadaa no wɔtumi hwe mu ama yɛ 50 cedis. Ɔno ne deɛ baako, me me deɛ mienu, ɛna me ne ne deɛ miɛnsa. Wɔse mekɔ me papa hɔ aba menni sika, 50 cedis. Ɛno ara no no, ebi wɔ hɔ a 2 weeks. Ɔno ne deɛ de bɛkɔ sukuu. Mɛma wɔn nyinaa sika. Wɔba a na wama ɔno ne deɛ ne sika kɔ sukuu atwa me me deɛ no agya. Wɔtumi ma yɛ 50 cedis the whole day, ɔno bɛkɔ adwuma aba abɛdi bi, me ne ne deɛ miɛnsa no bɛdidi na wama ne deɛ ne sika na ɔno kɔ. De me ma w'ano. So woahu? Asɛm bi wɔ hɔ a me, ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ meka, wo ma menka. Fusena, tie. Hwan na edii kan bɔɔ dua no? Dada, me ara na medii kan bɔɔ no. Wo nyinasoɔ ne sɛn nti a wogyina bɔɔ dua no? Wɔse me me wo funu, me me Enti wo na, kankan. ana wobɔɔ no sɛn? Yɛka ɔbaa a, me menka ho. Ɔbaa no a yɛka a menka ho no, Dabi, ɛno na. wobɔɔ dua no, mepɛ sɛ mehunu sɛdeɛ wosi bɔɔ dua no. Mese, wɔse mewɔ kankan, ɛna mese, me deɛ megye me ho tom sɛ me ho bɔn. Sɛ wo, sɛ wo ho bɔn na wo deɛ wonim na wosa nsuo dware a, ɛna me mede antoa bɔɔ ne dua. Hwan na ɛkyerɛ wo duabɔ? Da, ɛyɛ, a, a, ɛhye, asɛm no a ɔkaeɛ no, ɛyɛ me ya. Prɛko pɛ no ara na menim deɛ ɛbɛyɛ na mebue m'ano kaa saa asɛm no. Uh, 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 Lady Gold, mm. akwadaa yi, mempɛ sɛ mbɛnunu no akɔ. Oh, me wɔ hɔ a bonsele wei aba sɛ akɔfoma deɛ. Ɔbra, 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 ɛne wara o. Ɔbra, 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 ɛne wara o. Ɔbra yi, onipa ne ɔbra yi, yɛ bɔne sɛ akokɔ nhwɛ baabi ato no. Agye sɛ ɔno ara o, ah, ɔno ara o, ah. Ghana mamma adehyema mma baabi a wote me. Na mabisa sɛ, W'apɔ mu te sɛn? Wo ho te sɛn? Ɛnora na wo nnayɛɛ mu te sɛn? Yɛda Twedeɛmpa Onyankopɔn no ase sɛ ɛnnɛ nso wɔde akyɛ yɛ. Wɔde akyɛ yɛ kwa a yɛantɔ, yɛantua. Yɛn yɛhu yei deɛ, na yɛwɔ gyidie sɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛatiefoɔ mo nyinaa nso mo ho yɛ. Baabi biara a wotie me biara, mekyeakyea wo. Ɔdɔbani, maame a wowɔ dwam, wowɔ store mu, wote wo fie, Kyerɛ sɛ, Afitafoɔ nyinaa, mekyerɛkyerɛ mo nyinaa na mema mo aha. Aha yɛ Nhyira 104.5 FM. Dwumadie yi, yɛato din sɛ Ɔbra ne deɛ wo w'ankasa woayere wo ho na woabɔ. Wohwɛ wo berɛ no a, simma num pɛpɛpɛpɛpɛ na abɔ apa awia dɔnko ho. October bosome no ne da ɛtɔ so dunum ne ɛnnɛ da yi wɔ afe 2025 mu. Nkakrankakra nkakrankakra, Twedeɛmpa Onyankopɔn, wɔde yɛ kɔ na ɔde yɛn ɛbɛduru nso so. Yɛ a daa ne daa nyinaa mebaeɛ a na mewɔ nsɛmpɔ bi a ɛyɛ a mede ma woɔ. Mewɔ nsɛmpɔ bi a ɛyɛ a mede ma wo a ɛno na ɛbɛbɔ w'asene na ɛde wo anante wɔ nnawɔtwe no mu. Nnawɔtwe no ho akyɛ pɛpɛɛpɛ. Dwumadie yi yɛato apete baabi biara. Yɛda mu live wɔ Facebook. Yɛ a wowura mu wɔ Facebook a na wabɔ Nhyira 104.5 FM. Na ɛkyerɛ sɛ woabɛka abusua kɛseɛ yi ho, na kyerɛ sɛ yɛne wo nyinaa adi dwumadie no kamakama paa. Saa ara nso na YouTube no, ɛyɛ Nhyira TV, ɛhɔ nso yɛ abusua kɛseɛ paa. Yɛ a kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wobɛka ho na w'adwenkyerɛ nso a wode bɛba no. no, bɔ mmɔden sɛ bɛfa nkɔmmɔ a yɛredie ho ma ɛho mmra nyam, na ɛduru sɛ yɛkenkane a, yɛatumi akenkan wo deɛ no de ama wo. Yɛda mu live wɔ Adom TV, ɛno nti mema Adom TV ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba sɛ moaba aba abɛka yɛn ho. Ɛna asɛm a mede rema wo no, ɛyɛ kumaa bi, na ɛne sɛ, Failure is a great teacher, and if you are open to it, every mistake has a lesson to offer. Sɛ wobɛyɛ na wobɛhwe ase, sɛ wobɛyɛ na wobɛdi nkuguo no deɛ, ɛwɔ hɔ, na mmom sɛ woma w'ani da hɔ nom a, ahweaseɛ biara de adesua ba. Ɛno nti na awadeɛ a ɛdii kan wokɔeɛ, kwan a wofaa so a wokɔɔ no, sɛdeɛ woyɛɛ wo nneɛma ne adeɛ ɛguiɛ no, seesei w'ani ada hɔ. Wowura foforɔ mu a, wode anidahɔ na ɛbɛyɛ. Ɛkwan a wofaa so a wode sika kɛseɛ bi kɔhyɛɛ adwuma bi mu na wode wo werɛ nyinaa hyɛɛ mu, woanyɛ ntotoeɛ bi nti, ɛmaa no kɔɔ fam, ɛguiɛ. Nanso so ahweaseɛ no mu no, woasua adeɛ bi afiri mu? Ɛno nti, nea woayɛ bi a woahwe aseɛ wɔ ho, nea woayɛ bi a ankɔ yie no, ɛyɛ a mɛmma kɔ ankɔ yie no nha wo, na mmom adesua a ɛfiri mu baeɛ no, ɛno na ɛsɛ sɛ wode bɔ kotokuo ano na wode nante. Me din de Ɔhemmaa Benewaa. Wofrɛ me Ɔhemmaa bi a, mɛgye wo so dodo. Ɛnnɛ nkɔmmɔ wɔ fie ha, yɛbɛdi nkɔmmɔ, nti frɛ obi na obi mfrɛ obi na mo nyinaa montena ase. Obiara mfa n'adwene mmra bi, na yɛasua adeɛ na afei yɛapɛ nsɛm a ɛba ha no nso ano pomasiberɛ. Ɛno a yɛwɔ fidua yi mu ha na Desmond Sala wɔbaa fie ha bɛbɔɔ yɛn nkɔmmɔ fa wɔne abaayewa bi a wɔhyiaa no a na ɔyɛ ne mpena, Janet Kobena. Na nkɔmmɔ no wɔbɔ siiɛ no a yɛbɔ mmɔden ara pinkyɛn ɛyɛ Janet wɔ maame wɔ ahoma so na ɔkaeɛ sɛ, Oh, mesrɛ mo, mentumi nka biribiara, me ara mɛba. Na Nyankopɔn nkyɛ adeɛ, ɛnnɛ maame wɔde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ waba yi a wɔwɔ ha nom sei. Ɛno nti nkɔmmɔ a ɛno a Desmond Salah wɔbɔɔyɛ no, ebia no wɔtwaa yɛ atorɔ, nanso maame aba yi deɛ n'anim mema no sima num na wasa atie mu bio, na afei makɔ me maame no nkyɛn na deɛ ɔno nso waka no wama mate. Eh, Desmond, wo ho te sɛn? Biribiara yɛ, ɛnnɛ wobɛyɛ Nyankopɔn adom, Nyankopɔn adom biara mede maba twɛ. Wo ho te sɛn? Biribiara yɛ fine. Ok. Ɛnora nkɔmmɔ a wobɛbɔɔ yɛn no, bɔ ne tɔfa na afei menkɔ maame hɔ na me ne maame nkasa. Ah, ok. Eh, me ne abayewa bi na yɛtwe mpena, Janet Kɔbena. Mm. Ba mehyia no, na wawo foforɔ. Na akora no, ɔwɔ six months na meyɛ dɛ, mehyia no. Nti, mehyia no na mehwɛ no, every week bia mema no 1.8 na mede ma no. Ɔnte sɛ sesei no abaayewa no aba abɛnyem but mefrɛɛ ne maame no yɛ dɛn ɛbɔ no amaneɛ. Mebɔ no amaneɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔmma ne ba no nwɔ mma foolish man like me. Ɔka kyerɛɛ me wɔ phone so. Maame na ɛkaeɛ? Ɛna meka kyerɛ no sɛ mate meda no ase. Wogye di sɛ maame na ɛkaeɛ? Paatwɔ ahe sɛ ɔwɔ ha sɛ ɔnkaeɛ a menka sɛ waka. Ɛna ɔka kyerɛɛ me na meka kyerɛ no sɛ meda no ase. Nti me manka biribiara. Ɛne sɛ Sunday no, meyɛɛ sɛ mekɔ akɔbɔ dua. Ana m'adamfo bi, yɛfrɛ no Junior Dɔla, ɔka kyerɛɛ me sɛ ma menyɛ. Nti wo deɛ membla ha dɛ, membla ha ansa. Ɛne sɛ nnora mede baeɛ. Okay, um, abusua, sɛdeɛ nnora Desmond Sala ɔkaeɛ no, wabɔ ne tɔfa, wɔn ano, na mɛsa akɔ ne nkyɛn biom. Ma mema maame akɔ aba na uh, memmisa no sɛ ɛnɛ, sɛdeɛ Desmond abɔ amaneɛ no, wowɔ biribi ka ɛfa ho anaa? Maame. Na wo te sɛ ah Maame Rose biribiara yɛ bɔkɔɔ yoo abɛma yi wo ni no. Me nim na ma me nka asɛm kakra. Me ka kyerɛ producer anɔpa yi sɛ wadi me dwiri mu nti ansa na me kasa no gye sɛ ɔde me sika ma me ansa na ma kasa me sika kuta me a me kasa nti me ba me producer me busa no sɛ ɔfrɛ me busa no sɛ Mama pakyɛ yɛ a na wama wo ne so kakra na me kora me nte. Wagye ɔse ae wagye. Wagye ɔse ae wagye. Pɛ sɛ sika no kuta me ansa na makasa sika no nkutaa me a menkasa. Sika deɛ he na woka ho asɛm yi? Na ɔne me ba no wɔ hɔ no. Me deɛ me ba no wuiɛ no ɔnye na mekɔ mede no kɔ sukuu. Okay. Firi JHS. Ɛyɛ waa woyɛ mba? Dabi me nua ba. Wo nua ba okay. Ɛna mede startee ɔduru JHS owie na mede toa so SS. Nti ɔbɛkɔ SS2 no na ɔyɛ mmɛmasɛm. Ɛna mede no kɔɔ kurom de kɔma n'abusuafoɔ. Mama wo firi mayɛ ama wo ne so kakra mpakyɛw ahaa sɛ bɛyɛ a wohu sɛ ɛɛ nkɔmmɔ a yɛredie yi ebi ara ne sɛ woka yi o sika yi deɛ ɛno anka woammɔ so ankɔ no koraa anka wanka ka yɛnim nti wobie wo ne mu kakra a na afei yɛate wo ase yie nkwadaa bɔne no deɛ ebi wɔ obiara fie nti kwadaa mama ne nhaw yɛnkasa. Nti ɔkɔnwom baeɛ no mekɔ na mede no kɔɔ yɛ kurom no na abusuafoɔ kaa sɛ o daabi. Mede no baa akuraase na abrabɔ bɛsɛe nti, mesan faa no baa so na mennim sɛ ɔnyem. Okay. Nti ɛbɛduru Ah, kakra wode no. no kɔɔ ne kurom no, mo kurom deɛ na wonnya nhuu sɛ wafa afuro. Okay. Nti ɛbɛduruiɛ no, mehwɛ ne scene na mebisa no a ɔse ma daabi menkɔ baabiara. Saa nti m'ani bɛba ne ho so na nyinsɛn no anyini na ɛnya 5 months. Nti mebɛbisaa no na ɔse daabi nso na ɛyɛ nokorɛ. Nti first one a mebisaa no sɛ aberanteɛ bɛn na ɔne no nyem ɛna ɔbɔɔ aberanteɛ no din. Ɛna mefrɛɛ aberanteɛ no. Mebisa sɛ me ba no se ɔne no nyem. Saa berɛ no na ɛyɛ ɛyɛ Saleh? Daabi. Okay, na ɔmaa mu? Daabi. Ɛna ɔse aane. Nti meto maa aberanteɛ no sɛ ɔhwɛ nyinsɛn no ɛbɛnya sɛn no so o, nyinsɛn no ɛbɛnya 5 months ɛfiri sɛ akyɛ. Okay. Na mese fine, wayɛ adeɛ ɛfiri sɛ adeɛ no anyini. Na mese ɔmmra na ɔbɛfa no kɔ hospital. Nti ɛdii 3 days ɔbaeɛ. Ɔkɔeɛ ɔkɔtwaa scan no 2 weeks abɛtɔ so ɔse 2 weeks no nyɛ ne dea, 5 no deɛ ne de but 2 weeks Waa no hwɛ. ɛnyɛ ne dea. 5 months 2 weeks. Yeah. Na 2 weeks no nyɛ ne deɛ, hwan dea? Nti ɛne abusuafoɔ kɔɔ kɔyɛɛ bia ɔmo amfi nti me na mehwɛ nyinsɛn na akɔpem sɛ Oh. ɔmo yɛ no operation me na mebɔ ho ka me ne me ba yi nyɛ asɛm ketewa ɛna ɔwo yɛ so no yɛngya no na me dan mu no sua nti ɔne me ba ɛne ne ba no ɔntumi ntena nti yɛ maame ewu nti me sister nko na ɛwɔ ne dɛm ɛna mede no kɔma me sister sɛ mekɔsrɛ me bra sɛ mpɛ sɛ ɔne akwadaa no bɛtena me sister nkyɛn na ɔhwɛ no sɛ meyɛ business man mentumi mesɔre 3 o'clock. Ama ɔba no aserew. Business woman. Yes, woman. Ɛndura sɛ obi mu te stadium sɛ me me mbɔ bra. Awofo bi a wɔn mbɔ bra a wɔn ma ho na wɔn didi no meka kyerɛ wɔn sɛ me mesɔre tɛ mede m'ani hyɛ gyam meyɛ adwuma mebɛ wɔ nursing training ɛndura ɔhwɛ adwuma di na ofiri sukuu mu na ɔbaayɛ ka sɛ ma ne mma na ɔbaayɛ meba baako wɔ SS nti mebɔ bra paa nti wɔn a wɔn ka saa asɛm wɔ ɛndura no ho ahyɛ me yie. Yɛnkɔ. Nti no ɛna ɔkɔtena me sister hɔ kɔtena me sister hɔ nom no akora nya 5 months ɛkɔ 6 months nti ɛda hɔ anadwo 12 ɛna aberante wɔ police ɛna ɔbobɔ yɛ pono gbegbegbegbe da sister saa da no yɛanda biom na adeɛ hyɛ na mesɛ adɛn ɔsɛ berɛ a mabrɛ wɔ Janet ho paa ne amane a mafa mu no Janet so ne aberante bi saa nam ɔho ɔmo hu ɔmo hu ɔmo anadwo 12 ɔgya akwadaa ketewa no hɔ. 5 months baby no? Yes. Ogya no ma wo sister no? Yes. Na wapue sɛ ɔne aberanteɛ wei menim da na mese eh nso ade kye ɔbɛn no gye nti wotumi gya akwadaa ketewa 5 months. Na sɛ no ogya no hɔ a hwan na ɛhwɛ no? Me sister wɔ dɛm hɔ kɔla bɛsu saa fi hɔ dididi saa na ɔda aberanteɛ wei nkyɛn na wɔbɔ no tɔ tɔdwɛ tɔdwɛ. Na ɔbɔ no sɛn? Ɔsɛ ɔbɔ no tɔdwɛ tɔdwɛ. Ɛyɛ asɛm o. Saa saa yɛbɛka bɛka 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 aberante yi a na mebɛfrɛ me ba no sɛ me ba tena ase. Mesrɛ wo aberanteɛ bɛn a ɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ sɛ akwadaa no nyini kakra na woboa me a wei ɛkɔ sukuu ketewa nso wɔ sukuu nti ɔmo wie a mɛtoa wo sukuu so. Mempɛ sɛ wobɛyɛ biribi ate boa me boa me ɛfisɛ me mete wei bɛtena nipa kyɛn afama nkɔ sukuu so menim mfasoɔ wɔ sukuu so nti no mempɛ sɛ wobɛyɛ bi wode boa me akwadaa no nyini a de no to sukuu mu a na wei mu wie a obiara nni hɔ bio mɛhwɛ wo sukuu nti na mebusabusa sɛ sɛ mepɛ sɛ mede me bɛsa toa sukuu a sɛn na me ɔmo a ɔmo wɔ SS no nti mebusa o madam bi kora me ne yɛ fa nti ɔkyerɛ me kaa mɛboa na mese yo nti ɔnya abotire Nti ɔkyerɛ wo wase anaa? Aha na Wanwie ɔkɔ JSS tu wa koraa? SS SS wa ɔbɛkɔ tu na ɔkɔnye mu yi Okay. Nti mebu ɛyɛ mebusabusa sɛ ebi a ɔbɛsa atoa so aka sɛn na ɔbɛbɔ nti ɔmo ka ɛka no kyerɛ no mese yo nti ɔno deɛ ɔmmoa me na yɛnyɛ adwuma nti wɔmmɛwie sukuu no na masan atoa no ne sukuu so sɛ akwadaa bi a mepɛ n'asɛm paa ɛna ɔse yo mate nti ɔmo asɛm a me deɛ mɛsua adwuma me deɛ obi sɛ ɔbɛboa me nso obi sɛ ɔbɛboa wo ne hwan obi sɛ ɔbɛ ɔde bɛto adwuma nso obi sɛ ɔde bɛto ɔne hwan ase meka a wobɛfu nti ɛna mempɛ sɛ mɛka ɛna sɛ hwan na sɛ ɔde bɛto Na adwuma meba o, mpakyɛ o, saa bere no nyinaa no a na ɔkɔ ɔkɔda abɔntene no ɛba no, na ɛdi bɛyɛ sɛn? Me deɛ wohu sɛ ɛsono baabi a ɔwɔ ɛna ɛsono baabi a mewɔ nti Ante no na mafa wowɔ no m'adwene no okay okay okay. Ahaa. Ɛna saa na ɔse ɔne aberanteɛ bi sɛ aberanteɛ no sɛ ɔde no bɛto adwuma mu sɛ aberanteɛ bi ɔsɛ aberanteɛ no a yɛboo no wɔ ho no sɛ ei woda wo ne aberanteɛ wɔ hɔ ɔse aane. Na polisini no a ɔbɛboo no no ɔno nso yɛ hwan? Ɔno me na me ne te bɛ wɔn fie ni a yɛso yɛ di ni. Okay. Na ɔno na ɔne wo ba no wɔ biribi yɛ ana? Dabi na ɔne ne biribi yɛ sɛ ɔtea ne kɛkɛ. Okay okay. Sɛ wasɛ wawo ketewa no wɔgya ne hɔ kɔda. Na berɛ a mebrɛ no hɔ ɔsan yɛ saa no tena ɔboo no no. Okay. Na ɔbu no ɔbranteɛ na ɔbranteɛ gyina hɔ na ɔboo no. Na sɛ ɔne wei na ɔne wei na de gyina hɔ na aberante no boo no. Ae na ɔne wei a ɛna gyina hɔ anadwo tɔ na aberante no boo no ɔbɔ. Sala na wɔ hɔ na polisi no boo no no. Ah? Na wampata. Sɛ ɔbaeɛ no na yɛgyina yɛkɔtena ne yɛte baabi na ɔbaeɛ na ɔbɛto na ɔbusa gɛɛ no sɛ ɔpɛ deɛ wɔ ɛna mbusa gɛɛ no bɛyɛ sɛn? Na bɔ bɛyɛ 12. Okay, anadwo. Ah, anadwo 12. Ɛna mbusa no sɛ mbusa gɛɛ no sɛ adɔ yɛn ho ɔsi o. Ɔyɛ a ɔte wɔn soro. Ɛna ɔka kyerɛ gɛɛ no sɛ ɔmbɛsi yɛ dɛ nkɔ fie. Nti mekura meka kyerɛ gɛɛ no sɛ ɔyɛ dɛ ɔnkɔ. Nti baabi a yɛte no na yɛte gate akyi. Nti na ɔpɛ sɛ ɔwura mu. Ɛna mepia gate no yɛ dɛ ɛbɔ na gɛɛ no ka kyerɛ me sɛ wo deɛ menyɛ dɛ menkɔ. Ɛna me deɛ mekɔɛ na megya ɔne ɔne gɛɛ no wɔ hɔ. Ante na nka polisi ni akora wo ka hɔ a nka obegua obi aka ho mboa. Well ɛno deɛ nka ɔntumi nyɛ me hwee cause me ɔnsɔre anɔpa mma me sika ntɔ aduane nti. Okay. Sɛ ɔno no ba na ɔbɛtumi atea no nyɛ me na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtea no. Okay ɛyɛ yɛnkɔ asɛm no ma ɛwa mesrɛ mo momfa nkyɛ eh, mama yɛnkɔ. Nti wabɛduru he? Eh, na woka eh, ɔsɛ ɔbɛsua adwuma na nipa no ɔntumi mmɔ ne din. Ɛna ɔkɔ mese yo aberante no wɛn ɛna ɔkɔfa aberante no mese ah gye na wo wei na mepɛ nam papa de mesi asi so a na dompe wei deɛ mede no kwan wei ɛna wo sɛ wopɛ. Hwan na ɛkaa saa asɛm no? Me a mekae ka kyerɛ me babaa no. Ɛwɔ abɛmɛ yɛ no. Okay. Wɔ dɛm. Okay. Na meka kyerɛ sɛ mepɛ nam papa de mesi asi so a dompe wei. Ɛna wɔnyɛ nam pa. Mede kwan. Maame Rose. Yes. Wɔnyɛ na. Ah, na wohu me ba na ɔbɛgyina hɔ ka sɛ wagyi me paa. Saa ho. Ah, ɔba munum se. Wow. Ɛntina na wo wo wohu ne ho na wontumi ngyaa no no. Mm. Ah. Wate biribi akyerɛ no. Ah. Na wohu me ba no sɛ aberante a ɔdi n'akyi Wo na. seresere. Sɛ saa toma woyɛ no sɛ nyɛ sɛ nana na ɔteɛ. Na sɛ obi a wawo foforɔ deɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Sɛ nyɛ sɛ nana na ɔteɛ. Sɛ obi a wawo foforɔ deɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Sɛ me ne no wɔ no sɛ na me na mehwɛ no a. Wo na wohwɛ na wo na wohwɛ no. Na wo na wohwɛ no. Nti na ɔma ne ho yɛ fɛ no. Ɛnɛ deɛ sɛ. Wo ho ayɛ wo ho ayɛ fɛ. Ɛnɛ deɛ sɛ na wɔbɛka. Ɛnɛ deɛ sɛ na wɔbɛka. Rodet ma me ne mama nkasa. Mama yɛ nkasa. Sala Rodet obo. Nti ɛna me si o sɛ wabɛhu sɛ ɛnyɛ me na mewoo no na mɛto no fo nti a n'asɛm no ɔhoro me sɛ firi mu n'asɛm bi aba a ɛmfa me ho bio nti megyaa ne life maa no sɛ ɔne aberanteɛ no ɔmo nkɔnyɛ nti mefrɛ aberanteɛ no so sɛ aberanteɛ ɛntɔ so mmienu me ba no ayɛ ne baako nyɛ na mabrɛ no ho Wobɛwale no ɔse pee. Wobɛwale no ɔse pee. Wobɛwale no ɔse pee. That's mmiɛnsa so. Yes, ɔse yoo na mese yoo. Mo fa wɔn. Desmond wo kan sɛ wobɛware wobɛware no. Bacha no. Ah? Ebisa wo mmiɛnsa ma wo kan. Bacha no. Ɛna ne wasi wo bo paa. Okay. Ɛna megyae wɔn asɛm maa wɔn ɛna wɔn ko kɔ na me nso mebɔ me bra saa. Nti ɛwɔ mu a na wɔn ako. Ɛba no sɛ wɔbɛgyaa no. Desmond wɔtumi kyere kɔm tiri de si esu sɛ me ba no sɛ ɔbɛgyaa no. Broken heart ho. Meka mekyerɛ wo. Hey Desmond. Wotumi su wɔ ɔbaa ho nyinaa. Meka mekyerɛ wo su papa mendaadaa wo. Hɛ. Osu. Deɛ ɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Trodoo. Ɛnyɛ nokorɛ. Trodoo. Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ mɛtumi ayɛ sisi a sɛ obi wɔ abɔnten a mɛtumi agye phone mete wei sɛ mɛtumi ayɛ te sɛ de me su. Gye na yɛ na mehwɛ. Gye na yɛ na menhwɛ. Abusua hwɛ bi na yɛsua adeɛ. Woyɛ no sɛn? Mede sɛ mede phone no tare m'aso a na mama me kasa akɔ fam. Hello Jane. Jane mesrɛ wo de mayɛ wo nyinaa wode fa kyɛ me wae. Na me kasa te sɛ de obi a sɛ ɔse me boa a madamfo no wɔ hɔ ɔyɛ danseni yɛbɛtumi afle no. Ogyina hɔ kora. Eti woyɛ saa ma tie ma me ma me ba wɔsi 3 days wotumi su dada mu su. Ɛnyɛ nokorɛ. Na wonyare kyɛ sɛ ɔbaa ne ɔdɔ bɛ wu. Fosia Fosia na ɛyɛ ma danseni yɛafrɛ no bɛyɛ mpɛ deɛ. Style na woyɛ no san yɛ bio because wo deɛ sɛ ɛne mmaa nyinaa tumi yɛ bi wotumi fa phone hello me se ɛno na woyɛ yɛ no. Metumi metumi yɛ te sɛ de me su no but na me nsu. Yɛ na menhwɛ how would I know woyɛ a na mewɔ hɔ yɛ na menhwɛ. Oh Jane deɛ mede ayɛ obi a wode fa kyɛ me wa mesrɛ wo deɛ mede ayɛ obi a wode fa kyɛ me na mentena hɔ ae sɛ mayɛ wo bɔne bi a ka na mempɔ ase. Ti ne nyinaa na yɛ fake. Na yɛ fake. Sɛ junior dollar hwɛ me sisi a ɔmbɛtumi afrɛ no busa. Junior dɛn? Junior dollar ɔmbɛtumi afrɛ no busa ɔbɛka no kore. Mama wɔse wɔ nso. Mfii na mama mfii na na ɔmo agya. Nti ɛwɔ mu ara ɔmo wɔ hɔ, da koro mewɔ hɔ anadwo meka bi kyerɛ me ɛse agoo na mepie ne papa nie. Then sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo agyae a mehu no. Na ɔmo asan aka abom. Saa nti no ɔwɔ me ba no san bɛka kyerɛ me sɛ ɔmo agyae na mese saa. Me meyɛ adwuma Saturday mede maa no sɛ ɛduru Saturday ɔnyɛ adwuma na ɔmfa. Nti Saturday no mewie a ɔbɛnya sika no na ɔmfa menya hwee nti megye firi ne nsam. Nti ɔkaa sɛ ɔne boy no agyae mese Jane sɛ boy no sɛ ɔne wo agyae deɛ Saturday adwuma mɛsan de ama wo na wayɛ na ɔde ahwɛ Mama wotɔn dɛn? Metɔn gɔbɛ. Gari ne deɛ okay. Ɛmo. Ɛwɔ he? Mete. Ɛhyɛdae. Ɛhyɛdae. Ɛhyɛdae wɔ hefa? Ofori kurom. Ofori kurom. Ofori kurom ɛyɛ a okay. Yɛnkɔ a. Yɛnkɔ maame. Nti mesan de ama no na wayɛ na ɔso yoo mate. Ah mewɔ hɔ ara na papa yi menkɔhwɛ a ɔne me bɛsa hyehyɛ hɔ nti ma me bo fui. Me bo fui pɛ na asɛm ketewa nti na nneɛma kora mesesa de maa no sɛ ɔngye. Mempɛ no wɔ me dan mu biom. Ɔmo ntumi mbɛdaadaa me mfa me nyɛ sei nyɛ me sei ɛna yɛgyae ade kye a mehu na ɔmo sa hyehyɛ hɔ deɛ mempɛ nti me bo fui nti ɛsɛ ne 3 days na wei papa bae de kosua baa me fie sɛ Ɔbaa bɛbɔ me ba no dua. Me ɔbaa no mamfa kosua. Meka mekyerɛ wo. Desmond papa. Papa de kosua ba me me fie sɛ ɔbɛbɔ me ba no dua nti me ba no adi ne ba bɛma no akyi. Na me se nti me bo fuiɛ no me pa papa no kyɛw. Na na nyɛ asɛm ketewa o digya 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 me fie me pa papa no kyɛw Deɛ nti na na saa. ɔsɛ ɔbɛbɔ dua? Ɔse me ba baa no di ne ba bɛma no akyi dodo. Nti wɔmpene ma no nwale no dɛ wale no kyena ɛne agye sɛ ɔwu. Wo papa yɛɛ saa? Ɔyɛe. Adɛn nti na ɔyɛɛ saa? Woammɔ no amaneɛ sɛ wo girl no ɔno ara na ne no bɛwu? Moakɔgye atom mprɛnsa sɛ wobɛware no woanka? Na wo papa kɔ no wo ne no kɔe? Daabi, ɛnyɛ me ɔno nko ara na ɔkɔe. Na wo na wonim sɛ ɔkɔ fie hɔ? Wanka nkyerɛ me sɛ ɔkɔ hɔ deɛ. Okay, okay, mama yɛnkɔ. Nti no agye sɛ wɔwu ansa na sɛ wɔbɛwale a wɔawale. Nti na ɔsɛ nka me ba no wɔn gyina so na ɔde gyae bɔ a meka kyerɛ no biara na wɔn sa hyehyɛ hɔ. Na meka sɛ aberanteɛ sei na wo papa asi ni. Awaleɛ yi papa yi mpene so na mɛyɛ den awale nti montwa biribiara so. Ɔsɛ o me papa deɛ sɛ sika na ɔpɛ menya ma papa sika ɛno ano no. Ɔbɛ bribe papa no. Na mese saa nti meka kyerɛ me ba sɛ me ba Hwɛ yie o, na kyena bi asɛm ba a, me nsa nni mu o. Meka Okay, nti akyerɛ wo. ne nyinaa mu no mama na eh, akɔyɛ te sɛ one waka akyerɛ watu wo ba no fo Fo, wantie wantie. ɔda so di Desmond yi Eh, akyi Desmond nso di n'akyi. ɔno nso ne no na ɛkɔ ba saa berɛ no na ɔte he? Me ba no, Ae. na ɔte, ɔne ɔnana na ɛte. Ɛ, ɛwɔ Yeah, ɛhɔ bɛyɛ a, baabi sister wo pɛ. nte hɔ bi. Daabi, ɛnso Okay. yɛte bɛn, nyɛ sɛ bia bi a Wofa ɛdan baako mienu a ka sɛ a wobɛduru me sister fie ɛyɛ yɛyɛ fie ɛna wei no so no ɔte yɛaseɛ hɔ pɛɛ. Sɛ area baako. Yes area baako. Okay mama toa so. Nti ɛbaa ne saa me ba no antwe ne ho ɔne naa nti me deɛ ɔmo asɛm nyɛ m'asɛm sɛ ɔma no twɔpɔn sɛ ɔma no twɔpɔn no o. Na na ɔse ɔma wɔn na de ne ba no kɔtoo sukuu mu. Mepakyɛw nyɛ nokorɛ. Me tam a na ɔde akwadaa no nyinaa de ba kɔto sukuu mu no, sɛ ɛnde sɛ Janet na anka nokorɛ no ankyerɛ no a, ɛnneɛ na ɛhɔ deɛ mekyerɛ asɛm sɛ meka Janet kɔ de akwadaa no kɔto sukuu mu no, meka kyerɛ no sɛ akwadaa me na mabɔ ne ho ka firi yafunu mu ara nyini, nti memma obi mfa ne sika mfa nti ma me ara memfa me sika mfa no kɔto sukuu mu. Sɛ ɔma no twɔpon na ɔbɛ ɔde bɛtua ne school fees na ɔhwɛ no deɛ a, ɛno deɛ. Nti megye sika no ma Jane. Sɛ Jane anka nokorɛ no ankyerɛ no, ɛna ɔgye foforɔ deɛ, ɛnneɛ ɛhɔ deɛ mɛkyi a. Womaa Jane ne sɛn? Ɛna menkae. Okay. Ɛhɛn, menkae. Nti akwadaa no school fees, ɔbɛdidi anɔpa a ɛyɛ me a. Ɔfiri school ba a, anwummerɛ akwadaa ɔpɛ tea pa na maame abɛyɛ tea ama no. Ɔno nso. Ɔhwɛ no menka sɛ ɔnyɛ adeɛ fine ɔyɛ adeɛ pa dabia mekamfo no Okay sɛ. nti na ɔno hwɛ no na wo wohunu no sɛ Desmond nso hwɛ no bi? Yes. Okay. Aha nti nyɛ ɔno nko ara na. Ɛfaa ne ho ka. Yes. Okay Aha. okay. Ɛɛ saa na ade no te. Nti wa ɔbɛkaa sɛ ayɛ sɛ ɔno ɔno ara na ɛhwɛ me ba no dabi dabi asɛm no nte saa. Na Desmond na wonim sɛ ma ɛɛ ma maame yi hwɛ akwadaa no bi? Ɔse deɛ menim ne sɛ, sɛ akwadaa no kɔ sukuu na ɔba a, ne hɔ na ɔyɛ dɛn? Ɔ ɛyɛ a ɔkɔ. Ahaa. Nti anwummerɛ deɛ, wɔn na wɔyɛ dɛn? Wɔma no aduane. Okay, nti de akwadaa no kɔ sukuu a, ɛyɛ a woma no sɛn? Ɔse o, ɛyɛ a mema mema no, sɛ mema no sika a, ɔyi 50 cedis na ɔde tua akwadaa no school fees for the whole week. Ne canteen ne n'adeɛ 50 cedis for the whole week. Nti saa 180 no na de ma no da bɛn? Pacho, ebi wɔ a mede ma no Sunday ne Saturday. Saturday ne Sunday. Ade bɛkye a, ana yɛ a mede ma no. Sɛ ade bɛkye Monday a na yɛ a mede sika saa sika no ma no. Okay, nti wode ma no a, w'anim na ɔte 50 no firi mu anaa wosan de extra 50 no ka ho fa Ebi ɛno deɛ ɔkɔ a. Okay. Ah, ɛno deɛ ɔkɔ a ana yɛ a ɔkɔyɛ saa deɛ no. Okay, mama ɔse ɔgye tom sɛ akwadaa no wo nso hwɛ no, nti yɛnkɔ, toa so. Nti yɛn nyinaa yɛ wɔ hɔ deɛ meto me ba no fo na ɔso ɔntie nti me sika na ɛkɔdi ne hɔ no mewɔ hɔ awia ebien na ɔfrɛ me sɛ ɔma me ho akyere no nti no wɔ sɔprae ɔsɔprae nneɛma ha nti no mema ne. Sɛdeɛ saa berɛ no deɛ na wo ne ne ntam abɛyɛ kama. Oh dadada koraa o. Okay. Me ne ne ntam yɛ kama. Okay. Nti sɛnea ɔyɛ adeɛ no te sɛ deɛ ebia mm me ne ne ntam yɛ kama paa. Ɛna ɔse me ma no 20 million na ɔmfa me se ah 20 million wie ɔbɛ nwumerɛ a na ɔde me 20 million ama me. Na me se ah 20 million deɛ na me frɛ Jane sɛ Jane sei ne sei na wɔɔka. Ɛna Jane se me a me deɛ me suro o ne nsam sika yɛ gye yɛ den nti no. Jane no na ɛkaa saa? Yeah. Ne nyinaa ne nsam sika yɛ gye nyaa still sɛ ɔdi n'akyi. Ɛna me se wo deɛ nipa deɛ yɛsɔ no hwɛ mafa ɔmo nyinaa sɛ me ba nti wo deɛ mede sika no maa Jane nti me brɛ ɛbɛyɛ one week ansa ɔde sika no maa me na me se fine nti no ɛsan yɛ one week no ɛna ɔsan soma Jane sɛ ɔmmɛgye sika no ɔnsan fa nsɔ sika so fa nkɔ yɛ business nti ɔde bɛma ɛdu one week pɛpɛpɛ ɔde bɛma me. Ne sɛ wadi kan ama no 20 baako ɛna ɔdi ne ho ne wɔbɛtuae na ɔsan abɛgye foforɔ okay. Na nso yie sɛ deɛ ɔne gye ne tena ɔtɛ bi ɛkɔ ɔtɔn adeɛ sɛ bi bɛba so na na nso yɛ dwene sɛ mede ma ma ɛkɔ too much yɛ yɛyere aberante yere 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 Janet deɛ neɛ den na ɔgye 10 million bɛɛ 10 million no ɔne sɛ mekaa sɛ ansa na mɛkasa no gye sɛ megye sɛ sika no ansa na ansa na makasa ɔse sɛ wɔwɔ hɔ a ɔba Ɔregye abrɛ me a, eh, ɔbɛka sɛ, oh, madam wei mekɔgye aba. Ɔbɛka sɛ, oh, wei hɔ mekɔgye aba. Saa na ɔyɛ me. Nti no na ɛyaw no, ɛkɔ bosome mmienu nie, yaw no hyɛ m'akoma nti ɛma me ne ne ntam nyɛɛ saa. Nti no, Sunday na ɔbɛyɛ akwadaa no ayi no, mekɔ, mefrɛ no a, ɔda hɔ, ɔte me nka, mefrɛ no ɔmfe nti ɔsɔreɛ na mese, ah, Ɔwɔ adwene nyɛ adwuma na mefrɛ no a womfii me yɛ Janet sɛ Wana wokaa saa kyerɛɛ no? Yes Jan ɛyi Janet sɛ ne bag wagye nti wode fa ma no adɛn nti na ɔgye ne bag ɔsɛ menim baabi a mese wohuu no wɔ he ɔsɛ ɔkɔ mɔ na mese ah Janet wie ɔsɛ ɔkɔ akɔda ɔkɔ mɔ wode fa bag ma bag no wɔ so no ɔsɛ ɔmfa ma me agya paa na medeɛ mekɔɔyɛ nti ɛkyɛɛ paa ansa na ɔde ma mese ah Jay adɛn na afei na wo nsa aka me na ɔsɛ ansa ɔsɛ mekɔhu no ɔsɛ ɛwɔ ne hɔ bag no wɔ ne hɔ Tɔ ma na de ma na nso yoo mate. Ɛyɛ Monday yi ara yi. Me frɛ Janet. Na Janet te sɛ ɔwɔ he? Me hu no o. Sɛ ɔbaa Monday no Janet kɔ adwuma baeɛ. Nso ɔyɛ adwuma no wɔ he? Ɔsua ade pam. Okay. Nti ne bra wei Janet te me nkyɛn Monday anɔpa sei a ɛna me ne ne bra wei. Ne bra wɔ sukuu na ɔfrɛ no sɛ ah ɛdeɛ wei ne frɛfrɛ wei wɔ sukuu na ɔbisa no sɛ ah ɛdeɛ na ɛkɔ so deɛ na wayɛ ɔsɛ o mekyɛke ah, adeɛ sa, eh, sala frɛ yɛ wei no mm. ɛna mesɛ ah ɛdeɛ na ɔkɔ sɛ makyɛke na mesɛ deɛ na mo akyɛke ɛna deɛ na anyɛ na deɛ na ayɛ yie ɛna ɔsɛ mebɔ ne sɛ menyam sɛ gyee wonyam Janet wonyam ah saa Wonyim. Ɔse maame de menye bɛ nti na manka nkyerɛ wo, meka a wo bo bɛfu. Na mese me bo mfu sɛn? Nti ɛhɔ a na boy yi frɛ me sɛ sɛ Janet sɛ ɔne no agyae a ne ba wɔ ne hɔ. Na mese ah Janet na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyem a? Ɔse Janet na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyem a? Mese aane. Ɛsiane sɛ tawatawa wɔ yɛn mu nti no ɛma me kaa sɛ ɔnwo mma fresh boy like you wei. Okay, nti wo kae? Yes, yeah me kaeɛ. Yaw na mede kaa saa. Okay. Ahaa, ɔnwo nti Janet firi adwuma ba anwummerɛ na ɔka sɛ, Jay, sɛ woanyɛ mo a, wobɛwo ndɛ awo kyena. Na mmom no, mabrɛ wo, wansa ntɔ so mmienu wɔ m'apata mu ha bio. Mede wo bɛkɔ akɔma w'abusuafoɔ, na boy no adi w'akyi, na wɔn ahu no yɛ kakraa bi, na ɔde wo ne no abɛtena. Sɛ dɛm ha paa deɛ, ɛntɔ so mmienu bio. Nti ɛno na ade kyeeɛ no, ɔde dwane firii fie. Nti mefrɛɛ no, menyane mekɔɔ ne hɔ. Mekɔfrɛ sɛ, ah, na adɛn na mefrɛ wɔn mmienu na mennya wɔn? Janet wan? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, me mese mede Janet abɛka akyerɛ no ahomakye sɛ, me sɛ anadwo sɛ ahomakye na ɔka kyerɛ me dɛ, ɛhɔ de mambusa sɛ me mese mede no bɛkɔ akɔma n'abusuafoɔ nti no ɔbɛdwane. Nti sɛ Janet no adwane? Adwane. Fiti ɛno yɛfrɛ no nti ahomakye wei na mekɔ akɔfa ne ba atade no. Kwadwo no agya ne ba no wɔ ha. Yeah, ɛno Kwabena na mede akwadaa no kɔɔ sukuu. Enti woanka ankyerɛ Janet sɛ wobɛfoa so ɔnkɔyi nyinsɛn no nto ngu na mmom abufuo na ade kaeɛ sɛ woma ne wo mma. Yeah, abufuo na mede kae. Nti me ba baako firi sukuu ba me sɛ a mekyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ sɛ sei na meka sɛ oh ma woanyɛ adeɛ na me sɛ menim sɛ manyɛ adeɛ so yaw nti ɛna mede kaa sa na obisa sɛ ma mapa kyɛw na me sɛ oh sɛ ɔde me sika ma me a mɛpa ne kyɛw ka sɛ mankɛsɛ yi ɔmfa nkyɛ me. Ok me ba yɛnhwɛ sika no asɛm no adɛn na wagye maame yi sika dadaada na wode sika no ma no ah Desmond wokɔ aware anaa akɔ abosea bɔ. Pacho ɛbɛduru baabi wohu sɛ yɛaka kyerɛ me sɛ menkɔ ana wankasa wakɔ. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ menkɔ? Me masters foɔ nyinaa ka kyerɛ me sɛ girl no a me ne no nam no ɔmboa me but saa time no na Me a mintumi nkɔ m'anim, me a mintumi nsan nsan m'akyi. Sɛ ade no ate aka mu. Ɛte ka mu saa no deɛ wontumi nyɛ adi o. Waka mu, meboa. Ɛna mese o. Ɛɛ ntoa so. Mese deɛn nti na na wontumi nkɔ w'anim, wontumi mma w'akyi? Cause. Wontumi nyaa no. Saa tam na manya ade no ato adwuma mu no awie. Oh, adwuma mu koraa na ɔde no ato dadaada koraa ɛkɔ 2 years o, nti n'asɛn asɛm na yɛka o. Ɛnna mama sɛdeɛ abɛma yi koraa wabɔ ne ho mmɔden kakra o. Ɛsɛ ɔde. Wɔne Janet no asetena mu no. Ɛɛ, sɛ me so meboa. Eh, but wo sɛ ɛnɛ no nyɛ mmɛmɛ nyinaa na ɛtumi yɛ saa deɛ. Okay, toa so. Nti saa tam no, sɛ meka kyerɛ no sɛ o, ɛka ma bɔ no ɔmfa ma me a, ɔmo ka kyerɛ me sɛ obi ansoma me, me ankasa na meyɛ dɛ, mebaeɛ, ana me sɛ mate. Nti seesei me nso mede, me nso meyɛ sɛ o, saa deɛ a me nso mede plan. Wode deɛn? Plan Wode ɛbɛnante. deɛn? Spɛle plan na mehwɛ adeɛ. Wode deɛn? Mede plan bɛnante. Yɛnkɔ, spɛle na mehwɛ adeɛ. PLAN. PLAN, ɛyɛ plan. Enti ɔfaa ne ho adwene sɛ, Mentumi nnyaa no. Ɛna meka sɛ megyaa no nso a, ɛka a mabɔ, mama wotie deɛ? Ɛka a mabɔ nyinaa, anyɛ adeɛ a yɛde bɛma me, ɛfiri sɛ obiara ansoma me. Enti mefaa plan, PLAN. Enti bisa no Yɛnkɔ. sɛ, Me na meka kyerɛɛ sɛ ɔnhwɛ me babaa no ma me nti mentumi nhwɛ no anaa? Wo deɛ mama ma ne nkasa nwie. Wo deɛ ma no nyi plan no mmra. Yɛnkɔ. Ntsi ɛhyɛ aseɛ no, first day no a ɔde me frɛɛ no sɛ ɔmfa 2000 ma no, meka kyerɛɛ no sɛ o, makohu asase bi wɔ eh, Bomfa, nti mepɛ sɛ mekɔtɔ asase no. But mekɔɛ no, sika ekuta me yɛ 250 million. Ɛno wo ne Janet na ɛdii saa nkɔmmɔ Me no? ne Janet na ɛdii saa nkɔmmɔ no. But asase no nso, wɔn se ɛyɛ 500 million. Na mese o, mate, nti wo deɛ Ɔnka nkyerɛ ne maame sɛ, Makɔ baabi sei nti wo deɛ meba a, mede sika no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛbrɛ no. Ɛna ɔse wate. Nti bɛyɛ 30 minutes time, ɛna ɔfrɛɛ me sɛ oh, ma menyɛ dɛn? Ma mentɔ asase no ansa, wo deɛ membrɛ fie. Meba a, na yɛde ne maame ayɛ dɛn? Adi m'anim na yɛayɛ dɛn? Ɛsɛ hɔ na Janet ne feeli sɛ wanya mu go. Na yɛde ne maame adi anim na yɛkɔ sɛ yɛnya panyin bi a ɔbɛka yɛn ho ama yɛ dɛn? Yɛakɔ. Akɔtɔ, Anyɛ okay. saa a yɛyɛ kɔ a, wɔbɛbu yɛn. Okay. Nso meka sɛ na meboa o, but. Sɛ ɛno yɛ plan no. Ɛnam sɛ ka ɔyɛ obi a nka ɔbɛdwene sɛ oh, obi a ɔnni Ghana card, woyɛ dɛn na wobue bank account? But ɔno nso wandwene mmienu. Okay. Ɛna ɔgyee pineɛ. Kafra wate, yɛnkɔ. Wannwene mmienu, mhm. Ɛna ɔka kyerɛɛ me, nti mebaeɛ no, Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ waba na mede sika no meyɛ dɛn ɛmaa no na ɔde kɔmaa no ma me. Nti adeɛ kyee anɔpa meda hɔ na ɔfrɛ me. Wode two eh, 210 no ɛmaa no? Ah, mede sika no maa no. Two, 21,000. Sika bɛn na wo nso wode maa Janet no? Eh, 2,000 na ɔkɔgye firi ne maame hɔ, deɛ ɔmo sɛnde maa me no. Okay, nti wo se wo ɔka kyerɛ wo sɛ gya asase no tɔ no bra na ɔne ne maame mpɛ obi na ɔni w'anim. Ne nkɔtɔ. Aha, ɛna wogyae na wobaeɛ. Na mebaeɛ. Aha, ɛyɛ dɛn na 2000 bɛdii hɔ? Sɛ saa tam na me mekɔ akɔfa nneɛma nti meka kyerɛ wɔn sɛ o ma wabɛhwɛ ɔto sika nti wɔn sɛnde sika ma me sɛ mebɛduru a na mede sika no ayɛ dɛn ama wɔn. Okay. Nti mebɛduruiɛ no ɛna mede sika no ma no ɔde sika no kɔɛ. Nti n'anɔpa Sɛ mewɔ hɔ. woammɛduru da no na ɔde sika no baeɛ. N'anɔpa mewɔ hɔ ɛna Janet frɛɛ me na ɔbisaa me sɛ ma mese mewɔ fie na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no ɛna mebisaa no sɛ ɛdeɛn asɛm na ɔse o ɛyɛ nkɔmmɔ bi na ɔne ɔpɛ sɛ ɔne me di na mese mate metie no. Nti asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ ka me memfa asase sika no mboa no na ɔno mfa nkɔ abokyire. Nti ɔno no kɔ a na waba abɛfa me akɔ. Na mese ei saa. Janet Kobena. Ɛna ɔse ɔdɔ Nyankopɔn sɛ ɔba abɛfa me akɔ na mese yɛn nyinaa yɛwɔ Ghana no nti na woyɛ deɛ woka saa but sɛ anka woakɔ a ka sɛ wonni me bio. But ɛnam sɛ me nso menim deɛ ɛwɔ me tirim nti, mampopo me ti na meka kyerɛɛ no sɛ o, me nso mede too ne tirim sɛ ebi koraa ansa na ɔbɛkɔ no, ɛwɔ sɛ menyem no saa tam sɛ 2 months kɔ. Wei yɛ plan deɛ he? Chairman, wo na yɛ nurse ni, wei yɛ plan bɛn a? Ɛyɛ plan B anaa plan A? Ah, ei! Nturo ne wotwa. Desmond Salah. Me kura nka mepɛ sɛ mɛkasa nka mepɛ sɛ deɛ no wɔ ase na maka sɛ meboa a sɛ Asante kosua no wɔ hɔ me yɛ kosua. Ɛno a mede me noa mmienu no didi yɛnkɔ. Okay okay. Mama moma ne nkasa wo deɛ yɛnkɔ metie wo ɛna wo de tuu ne tirim sɛ sɛ wode no bɛkɔ aburokyire a gye sɛ wonyem no ansa. Menyem no sɛ 2 months a ɔkɔ a ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɔn ne ho a ɔkɔ ɛna me se o ɛwɔ sɛ menyem no nti saa time no ɔkɔ a ɔbɛtumi akɔwo akora no wɔ na akora no akɔyɛ citizen ɛna ɔno nso gyee peneɛ. Ne nyinaa wode ɛyɛ plan a wode tuu ne tirim. So wate aseɛ ɛna ɔno nso gyee peneɛ ɛna ɔno nso wate nti. Bra wobaeɛ I've tolerated you a lot gyae saa yɛn kasa kasa. Ɛna meka kyerɛ no ɔso wate ɛna meka kyerɛ no sɛ sɛ sika no ɛda hɔ no sisi agye yɛpɛ business bi ne ayɛ na mfaso aba 250 million so nti wɔn yɛ no bɛso ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ akɔsua ɔbɛkɔ abokyire no na sika no ayɛ bebree ɛna ɔso wate ɛna meka kyerɛ sɛ saa deɛ a ɔkɔgye ne maame sika 2000 yɛ dɛ Ɛmmra. Ɛmmra. Ei! Ɛna ɔse yoo. Ɛna ɔkɔ gye sika no yɛ dɛn? Ɛna ɔde sika no baeɛ. Enti saa abrokyire adwene no a wode too ne tirim nti second 2000 deɛ na ɛnyɛ sɛ wode kɔfa nneɛma. Aha. Ɛno deɛ na ɛyɛ plan. Nti ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ansa na ɔbɛgye sika no abrɛ me no, memfa 250 million no mma no na ɔno mfa nkɔto n'accounts mu. Ei! Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ oo sika no deɛ ɛda hɔ nti wodeɛ ɔnkɔgye wei no yɛ dɛn ɛmbra. Nti ɔkɔgye baeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ mede sika no yɛ investment, me ne wɔn asan 2 years nti agye aso ansa na sika no mɛtumi ayɛ dɛn akɔyi. Ɛna medaadaa no na ɔte aseɛ. Nti ɔte aseɛ no ɛna mehyɛ aseɛ sɛ meyɛ dɛn mekɔ adwuma. Nti me. Na saa time no nyinaa no contract no nyinaa no onim sɛ abobo yi ana na ade yɛ adwuma? Oh ɛno deɛ na onim. Na onim. Na deɛ ɛho contract ana na woka sɛ wo ne wo ne wɔn asan 2 years no? Sɛ sika no ɛda bank mekaa sɛ wɔn de yɛ investment. Okay okay nti 2 years na ɛbɛso aba. Ahaa ansa na mɛtumi ayɛ dɛ akɔyi sika no. Ɛna ɔse o wate aseɛ. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ. Nti ɔbɛka kyerɛ me sɛ o ne maame sɛ ɔyɛ dɛn ohia sika no. Ɛna mese o mate ɔnka nyɛ sɛ makɔfa nneɛma baeɛ. Menya me nsa nyɛ dɛn ɛnnya nkɛ sika nti me nsa kɛ sika a mede bɛyɛ dɛn ɛbɛma no. Ɛna ɔse o. Nti ɛwɔ mu ara na deɛ ɔfrɛɛ me na memfa sika no mma wɔn o. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ ne maame didi no atɛm wɔ sika no ho nti me mennim ɛkwan a ne maame de yɛ dɛn ɛde ne nam so ɛnam sika no a ɔbɛgye brɛ me no nti. Ɛna mese Na sɛ sika no ankasa wo a woamfa anyɛ hwee maame no thousand no wɛ? Ayɔ sɛ. Thousand balance no wɛ? Maka kyerɛ wɔn sɛ mɛtwa wɔn wɔn nya aboterɛ. Wobɛtua no da bɛn? Sesei maame yi, maame yi, ne nkɔmmɔ a woadie, one, wa, wa, wasan wo ho sɛ wohwɛ no, wohwɛ ne nanaa no, ɔno nso so hwɛ no bi. Wɔn na ɛde no kɔto sukuu mu, sɛ wo na woma no sika kɔ sukuu sɛ deɛ ɛhɔ no wɔnim. Woate m'aseɛ? Enti sɛ ɔfiri ne yam pɛ w'asɛm na wo ne Janet no, sɛ ɛyɛ Janet no na aso ne ho ne ne nkora abɔ ne nsam ne ne nsɛbisɛbisɛbi, ne gyantra bra na ɔrebɔ, ɛna ɔde bɛgyee saa sika no de brɛɛ wo a, maame yi, ɛyɛ sika a ɔde daadaa ne ho. Nokorɛ deɛ, yɛmfa nto deɛ ɛda. Nti ɛsɛ sɛ maame no, ne thousand no, ne nsa tumi ka. Wate m'aseɛ? Aha. Na mama, mpakyɛ o, wɔse eh, na ɔbrɛ wo mo ne anwa nom ne adeɛ hɔ nso ɛ? Ɛne sure na na sika no ɔba wɔmfa sika nka ɛka me boa na ɔma fa nka. Ɛka bɛn a? Ɛne deɛ wo boyfriend duty na na wo. Ah, na nka so wo na. Edu hɔ a edu hɔ wo bɛ kasa. Boy, nya abotrɛ o. Wo yɛ wo boyfriend duty Tie me, na nso ɛnna ɔka sɛ ɛwɔ mu a ɔde busa ne sɛ watɔ biribi abrɛ da me mewɔ hɔ dɛm ɛna mewɔ Sunday ɛna Janet. Awosala wo ntɔ biribiara na wode abɛdwa w'anum Oh! Mentɔ biribiara. Bisa no ka bisa no kyerɛ maame deɛ Dɛn wantɔ na biribiara. mpakyɛ dɛn na watɔ ama me da? Sɛ Janet na yɛde kɔ nti ɔno mpɛ sɛ ɔwɔ hɔ na maka so ɔno yɛ ɔno yɛ de Ɛne deɛ na yɛ na Ade ɔde kɔ. mpakyɛ o. Deɛ deɛ na wade ma me. Mpakyɛ ade no nie a medɔfo me mewɔ hɔ wɔ ɛdɛm ɛna Janet sɛ ma gyeɛ na w'adeɛ nie o na me se ah gye na wei deɛ. Ma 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 wei yɛ deɛ ɛmo. Ɛna ɔde abrɛ wo na ɔde asi hɔ dadaada. Dadaada. Ɛsɛ mempɛ mende mo kɔm. Mmoa yɛ me dan mu ma. Mete deɛ nti deɛ adeɛ ba mese gyei na mende mo kɔm mende anwa kɔm na wei yɛ. Ɛmo ne anwa wei deɛ nkɔ bi. Wode pagya anwa no. Yoo ɛna mese me mempɛ obi adeɛ. Ɛne anwa no. Mempɛ obi adeɛ nti adeɛ wei fa kɔma boy no. Mama ɔyɛ sure sɛ da ɔde ba yɛ de bɛyɛ sɛn? Oh ɛyɛ kɔ one month. Nti ɔda m'ase yɛ dɛn? Wangye a ɔda m'ase yɛ dɛn? Nya aboterɛ ma me na menkasa. Ɛna mese gyei frɛ no ma me. Frɛ boy no ma me. Ɛna Jane frɛ no ɔmba na me frɛ no sɛ ɔmmla ɔde adeɛ bi ama Janet sɛ ɔmfa mbrɛ me na ɔmmla sɛ wamma a mɛsan de adeɛ no ayɛ dɛn ablɛ no ɛna ɔse ɔbɛba nti adeɛ a ɛsan me se me san frɛ no sɛ abranteɛ bla ɛna ɔbaayɛ ɛna me se adɛn nti na wosoma Janet sɛ ɔmfa adeɛ wei mblɛ me me wei no ɛnyɛ me na Nti ɔse Wo ka saa kyerɛ no? Yes. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ me kura, ɔka kyerɛɛ me sɛ me kura me bo afu Janet. Ne bo afu Janet. Na me sɛ bo afu Janet, ɔse nka ɔse ɔntɔ deɛ ɛhyɛ mu five no. Ɛmfa no me se ae, nka ɔtɔ deɛ ɛhyɛ mu five no de brɛ me a, nka mɛtam asoa de bɛhwe ne dan mu ama no. Me mete hɔ yi, menni wei mu ho kɔm na wabɛtɔ wei de ama me. Nti next time yɛpɛ sika, meka sɛ yɛpɛ sika yɛ adeɛ a, anaasɛ tua ka na wei deɛ wode sika wei totɔ adeɛ wei de abrɛ me saa yɛ dɛn? Na woda no ase wɔ ho? Ɛna meka sɛ, Yoo, meda ase. Nti meka kyerɛɛ me ba no sɛ, ɛwɔ mu a meka kyerɛɛ me ba sɛ, Jay, saa adeɛ wei deɛ meka sɛ bɛdi a, na meboa. Adɛn ntia? Menni, me mete hɔ yi, mempɛ obiara adeɛ. Mempɛ obiara adeɛ. Abɛmɛn, wama wo sika da? Dabi. Ɔma wo sika da? Saa. Sala, wama maame yi sika da? Pacho, ɛyɛ a mema Janet sika ma no de ma no de yɛ aduane. Ah! Ɛde aduane ebi. Wo na wabɛbɔ obi akɔn ma. Busa Janet sɛ kawa no tum. Bu ka kwan so. Ɛbi na wo na ɔkasa wo tɔ sisi o wɔn ayɛ tɔ sisi. Janet wɔn ma sika da sɛ. Me me yɛn fili mi asɛm aba. Janet nka sɛ ma me boy sɛ fɛ gye sika na fa tɔ aduane a mi kɛsɛ ɔno ankasa wɔ ha ɔbɛka me ngye bi da. Wama obi sika sɛ ɔnyɛ aduane. Na wo time a na Salah frɛ wo na nkɔmmɔ bɛn na na ɔne wo di? Mewɔ sukuu mu na ɔfrɛɛ me sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ na mese ɛdeɛ asɛm? Ɛna ɔse me nua no nyem ne ba. Ɛna mese Sɛ yɛ a na ɔkaa no kyerɛ wo? Aa, ɛna ɔse ɔnyem ɛna mese yoo mate. Ɛna ɔse ɔnyem ne ba na ɔpɛ sɛ ɔkɔyi. Ɛna ɔno mpɛ sɛ wobeyi nti ɔnwo ne ba ma na mese yoo mate me mennim nti mefrɛ no na deɛ ɔbɛka no mɛsan afrɛ no back nti mefrɛ no. Wo so akonta wo ne wo ne guy yi yɛ fine. Sɛ me deɛ me sɛ ɔgyimi ɔgyimi sɛ sɛ. Nti me mefrɛ no ɛna ɔse ɔnyem nti ne Monday no Mewɔ hɔ na me maame frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ɔboa ɛna me san frɛɛ no back ɛna Janet ne kaa sɛ ae ɔnyem ampa ɛyɛ one month two weeks wo sɛ dɛn ɛna me didii natɛm ara na me deɛ me katee kɔɔ no nti na ɔno ɔgu so frɛ me but ɔfrɛ me a asɛ me wɔ class nti na me ntumi mfrɛ ɛna me se me frɛɛ me mummy ka kyerɛ no sɛ ɛyɛ a ɔfrɛ me ɛno mu na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde naba ha sei. Na Janet confirm ma wo sɛ ɔnyem? Ae. Ok. Ɛbɛyɛ dɛn na yɛahu Janet? Me mennim baabi a ɔwɔ. Bi fiti Monday no anɔpa no mafrɛ no a ɔmfa, ɛnnɛ yi ara yɛfrɛ no nso ɔmfa. Na ɛyɛ a ɔpie a ɔkɔ he? Sɛ ɛnyɛ me ne no na ɛda nti me deɛ mennim. Na wei deɛ ɔwɔ sukuu. Ah ok, ɔno nni Kumasi ha. Nni Kumasi ha. Nti sesei no Yɛmfa no sɛ yɛn nyinaa yɛte yɛ yɛka sɛ yɛnhunu, yɛnhunu. Ɛnkɔba sɛ Mohammed ɛy, me, oh, deɛ na Mohammed Salah din wɔ me, me a monkyea no ma me, mesrɛ wo. Wei yɛ Desmond Salah. Ɛnkɔba sɛ Desmond Salah nyinsɛn a wɔne no anyinsɛn nti, Janet bɛtumi apatu ayera wɔ kuro yi mu wɔ aberɛ a yɛnhu no. Ɛba saa a, mo a mo ne no te nso koraa, sɛ mo nso mo nsono bɛgu gya mu o. Ɛnna yɛn hyehyeɛ saa. Nti wɔpue saa, hefa ne hefa na ɛyɛ a wɔkɔ? Sɛ anɔpa yi no, meka kyerɛ sɛ mede kan ka sɛ anɔpa yi mekɔ akɔfa atade ama ne ba no. Ɛna mehu no ɔda me sɛ, ɛɛ gye, wokɔ hefa? Anti anɔpa ɔbaa fie? Yes, me deɛ menim sɛ anɔpa yi ɔbaa sɛ ɔbaa ndura anadwo no mentumi nkyerɛ deɛ. Nso wokɔ he? Na ɔse me deɛ mekɔpɛ adwuma yɛ. Na me sɛ ah, wokɔpɛ adwuma yɛ sɛ sɛ asɛm aba ne yɛka yɛnka asɛm wie na wokɔpɔn ho wokɔpɛ adwuma yɛ. Na adeɛ a medi aberanteɛ ho yaw ne sɛ ɔno frɛ me Monday sɛ Me ba, ɔne me ba no nyem no. Abusua biara nnim. Abusua ntena ase. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, ɛnneɛ ɔnkɔfa n'abusuafoɔ na yɛntena ase na yɛnka. Ɔka kyerɛɛ me sɛ n'abusuafoɔ ne n'abusuafoɔ nni hwee yɛ. Hwan na ɛkaeɛ? Boy wei, nti ɔno deɛ ne ba no na ɔhia ma no, nti sɛ ɔnya awo ma no nnɛ na ɔde n'adeɛ brɛ no, ɔbɛgye no nnɛ na wapɛ ne baabi afa, ɔmpɛ no awaleɛ. Saa mmerɛ saa na ɔka kyerɛɛ me Monday no, nti no ɛna ade kyɛ mede huu sɛ wabɛtena ha sei no. Me ba, Stella. Wopɛ sɛ wobisa maame yi biribi? Wowɔ biribi a wobɛbisa no? Mepɛ sɛ mebisa no asɛm. Bisa no. Ɔse abusua ntena ase. Nti adɛn nti na sɛ mefrɛ no wɔ Ɛnhwɛ phone me m'ani, mese mefrɛ bisa no no. wɔ phone so Ɛha na yɛ me ne nyi no apono. kasa a, ɔdidi m'atɛm. Ɔbaa me dɛm bɛka kyerɛɛ me sɛ, mebɛka kyerɛɛ no sɛ mahu Janet, ɔrepue, ɛna megye ne bag no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɔbaeɛ no, wankyea me o, ɔka kyerɛɛ me sɛ menim nyansa deɛ, me mɛhyia obi wɔ kwan so sɛ ɔmmra na me ne no nda, na sɛ nipa no ampene a, me magye ne bag. Sika koraa a nipa no bɛgye maa me no, mentweaa sika no yɛ dɛn, ɛnwieɛ. Ɛno nti ɔyɛɛ, mamfa bag no anyɛ dɛn, amma no na ɔyɛ dɛn, ɛna ɔkɔɛ. Nti ade kye, ne Sunday no awia no, mesan frɛɛ no. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Me, yɛn suban tantan nti, ɛnna yɛn maame gyaee papa hɔ, ɛnna ɔkɔeɛ. Bisa no. Nti sɛ ɔse meboa a, ɔnka sɛ asɛm no a maka no, meboa. Mama wode saa asɛm no, wode kae no n'anom? Aane. Adɛn ntia? Mekura meka, mame. Me werɛ fi baabi a asɛm no firi a mekaeɛ. Meka asɛm bi na mede ɛno sɔɔ so. Firi sɛ, wohu sɛ, deɛ nti a yɛreka no sei a, ɛɛ. Ama m'ani abere nyinaa ne sɛ Janet no ankasa no one ɛna wakɔdi ne nkorabɔnesɛm ɛna abɛsaa woɔ. Na deɛ nti a abɛsaa woɔ ne sɛ wo nso wogyee abarimaa yi fɛ wo so, wogyee no akwaaba faa no sɛ wɔn mmienu nyinaa yɛ nkɔdaa enti wo deɛ wonni hwee ka firi sɛ nipa wobɔ no bɔne bɔ no no wɔntie a. Enti sesei kwaadu a ama wo ho aba mu bi yɛ sɛ Wogyee abarimaa yi fɛ so ne no nyaa nkɔmmɔdi ara kɔsi sɛ bosea bɔ nyinaa koraa wotumi de wo sika ma no no. Ɛno nti na ɛma wɔde wo baa ha a wɔbɛbɔɔ wo saa kwaadu yi. Enti ɛsɛ sɛ nnipa a ɛsɛ sɛ yɛnya no na yɛhunu asɛm a ɔka yi sɛ wɔma no 1.8, wɔma no sika ma ɔde brɛ wo. Pacho, sɛ ɔka sɛ mema Janet sika na ɔnnim a, ɔboa. Sɛ ebi wɔ hɔ a mema no sika a, ɔnka. Ɔkɔ fie a ɔnka nkyerɛ ne maame but ɔfrɛ me a meka kyerɛ no sɛ oh mama no sika sei, ɔno koraa tumi frɛ me da m'ase sɛ oh wama me ba no sɛ wama no sika sei nti meda ase. Me Sika deɛ Mama ɔfa wofrɛ sika no da maa no Okay. ta Wofrɛ no da n'ase wɔ sika ho. Dabi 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 ɔmaa me sika da That's yi all. sɛ wei Ɔse nko ara na ɔde mae me me te Deɛ bɔne deɛ ɛyɛ den a nipa bɛwu wɔ saa asɛm wei nipa bɛwu wɔ saa asɛm wei. Ɛnyɛ nokorɛ bi amanfoɔ te yɛ Okay sɛ sɛ ɔmengye ne sika da me me te wɔ mempɛ obi sika. Ɛna Na menkɔ obiara wada deɛ. n'ase wɔ sika ho Mende da. n'ase wɔ sika ho. Wɔse wafrɛ no ada n'ase. Dabi dabi dabi. Memfrɛ no da Desmond, ne da bɛn sika. na wɔfrɛ wo da w'ase na ɛyɛ Mekɔyɛ sika me bɛn? nwanwa. Patrɔ, ɛhyɛ aseɛ no a mehyɛ aseɛ sɛ mema me ba no sika no, ɔmɛhu sɛ oh me ne no wɔ no a me mehwɛ no ma no sika no, ɔfrɛ me da m'ase, sɛ mema no sika a, Aho, ɔfrɛ me da sɛ m'ase. ebia wama ne eh, ne ne girl no sika na waka akyerɛ me a, ɛneɛ fine, meda ase. Sɛ ebia sɛ ɔde sika bɛma no sɛ ɔmfa mmrɛ me na memfa nnoa aduane deɛ. Nti deɛ ɔde maa abaayaa no na woda no ase wɔ ho? Wɔ ho, me, sɛ ɔde sika bɛma me sɛ me mefa nnoa aduane. Ɛna wo nso wonim sɛ me Memfa. mema Janet sika no, sɛ woka sisi a sɛ. Menkaa sɛ woma no sika o, mese wohwɛ no, woma no sika. Sisi a yɛn nyinaa te a woka sɛ wonnim sɛ mema no sika. Sɛ sɛ mama, ɛ ɛ ɛ Desmond, ɛdɛn na wohia nti a wobaa ha? Hwɛ, Sisei deɛ. Me wo sika deɛ mede yɛ dɛn? Ɛ, sisei. Ɛne w'aduane. Me mete w'aduane yɛ me na. Ɛna mede ba a wogye da ase no. Sisei no. Ɛna esi hɔ no, fa no kɔdi. Nti momfa sika no nka ho, ɛka a mabɔ no nyinaa. Sɛ mose obi ansoma. Obi ansoma wo o. Obi amfa ɔbaa ammɛsi wo so sɛ ɔbaa no. Woa na wakɔpɛ ɔgɛ. Woa na wakɔpɛ ɔgɛ na wohwɛ no. Me na mɛkɔpɛ ɔgɛ. Me na mɛkɔpɛ ɔgɛ. Deɛ ɛkɔ so biara no, deɛ ɛkɔ so biara no. Sɛ wode nipa bɛma ɔbaa, Nti firi akora no bɔ bia nipa wu a asɛm mo sɛ asɛm no yɛ nokorɛ nipa wu a okay ɛna sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ okay ah wo ma wo ne ɔbaa yi ti no mese wo bɔ ɛdeɛ ɔbaa ɛtwa no so ne sɛ ne wɔsi wo wo mu hwee hwee ɛkyerɛ na wo mu hwee amate mɛfrɛ mekɔ na akɔbɔ dwa mebisa no wo ɛnɛ sɛ ala wobɛwale no wo se wode pe wo mu wobɛwale no se pe wobɛwale no se pe ɛna megya m'abrabɔ maa wɔn mo wobisa ɛti no sɛ wobisa wohwɛ no no na ɔyɛ biribi a wodeɛ m'akyi a Wobisaa wo ɛ Desmond ɔkaa sɛ ɔbɛware no, wo ba no nso kaa sɛn? Ah wɔn mmienu wɔn nso wɔn bɛwale. Wo koraa woka kyerɛɛ me sɛ. Sɛ wohu sɛ, wohu sɛ, mama me ba o, eh, Janet wɔda abusua mu o, wɔda abusua mu. Sɛ ɛkɔba saa asɛm hunu wei ara ho, mema no 1.6, meyɛɛ sei, meyɛɛ sei, na sɛ biribi bɔne bi kɔsi, dabi, me, mo, eh, ntena ha nka sɛ wobɛbɔ dua. Tie, ɛnka sɛ wobɛbɔ dua, yɛafidie so adeɛ, mɛnka no saa. Mama woato rɔba no abɔ me o, ɛnyɛ na mede mo no baeɛ, wada ama. Eh, ma me, mepɛ sɛ wode mo no ma no, sɛ wo se wode n'adeɛ brɛ no, nti pakyɛ. Ɛno ne deɛ, sɛ meka sɛ mɛgye saa nneɛma wei deɛ a, na meboa. Sɛ meka sɛ mɛgye paa deɛ a, na madaadaa me kra, cause onya agye deɛ, wagye wɔ n'akoma mu. Nti yɛ sɛ ɔfa sɛ ɔmpa ɔmo fa nkɔ to ntwene ɛno nyɛ m'asɛm. Wonya agye nko adeɛ wagye wɔn akoma. Time meka kyerɛ Janet sɛ ɔmfa mo wei mfa nkɔ no ɔde kɔɛ koraa nka akyɛ dada. Mama wada ase no deɛ ɛnyɛ abɛyɛ wo dea. Nti wei ɔde ba mfasoɔ bi na n'ano obi ba ha meka kyerɛ no sɛ wagye sika no nko adeɛ. Wagye. Ɛyɛ sɛ ɛbɛsɛe nso. Ɛkɔ one month o. Kɔsɔ de ba ɛkɔ no meka kyerɛ no sɛ ɔmfa nkɔkyɛ mu. Meka kyerɛ no sɛ ɔmfa nkɔkyɛ. Meka kyerɛ me ba sɛ mamu wei me ne anwa mempɛ nti ɔmfa nkɔma bɛrima no. But Maka ne mpɛ bebree. Me m'anim ha deɛ me megye tom sɛ wobɛsan de abɛma yɛn mmoa ma no paa deɛ no madaadaa wo. Ɛbɛkɔ. Ebia gye sɛ ɛne ebia wode kyɛ wɔ obi foforɔ. Desmond, mese deɛ nti na abaa ha maame no nie. Ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Janet wo nua bɛrima ni kasa Janet wɔ da abusua mu na yɛmfa nto abusua no anim maame yi sɛ ɔnyɛ ɔno nkoa ne busuani ɔnkɔbɔ mpanyinfoɔ a wɔn wɔ akyire amaneɛ na yɛntena asɛm no so kasa na metie wo. Paatwo sisei deɛ awale no obiaa mpɛ obiaa biom obiaa kɔ ne baabi nti ɛka a mabɔ ahyɛase nyinaa ɔmo nfa m'ade mma me ɛyɛ kwasiabuo na ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo bu me cos ɛnɛ ɔbɛtena aka kyerɛ me sɛ sɛ sika no nso deɛ ɔmo amfa sika no amba a Wɔbɛtra aka akyerɛ me sɛ deɛ ɛkɔɔ so biara ɔnnim ho bi a, me nko ara na menim deɛ ɛwɔ me tirim. But asɛm bi si akyire a, ma obiara nka sɛ, Oh, me yere maka a, ɛna wayɛ dɛ. Ok, sɛ wokɔ asɔre, ɛduru hɔ a na wobɛhu. Wo deɛ, Allah. Tie me, aberanteɛ ma ne nhu ne ho sɛ tam a ɔne me ba no hyehyɛ hɔ no, na mennim ho hwee. Ba akyire wobɛhu no. Akyire mebɛhuiɛ. Ɛna mebusa wɔn na wɔn sɛ wɔbɛware. Nti me, me, ɛne sɛ meka sɛ mehoro me nsa firi Wɔn asɛm mu, na wɔn asɛm biara nyɛ m'asɛm, na mmom no, ɛsiane sɛ wɔyɛ nkwadaa nti no, megye wɔn sɛ me ba. Ba mama sɛ sɛ wohu sɛ ani ani nya a na hwene anya wo wahu sɛ ɛ Janet kɔfa ba a wakɔfa ɛyɛ animguasedeɛ ebi a nka wotu sɛ ɛnyɛ ɔno a nka wonte ha meboa ɛɛ ɛnyɛ Janet asɛm a nka abɛɛma yi nka ɔnte ha nanso aba no deɛ wɔno na wakɔfa aba ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na yɛka. Nti ɛmberɛ a na Ɔno ka asɛm kyerɛ me Monday na busuani no mu na ɔde baa ha no na ɔpa kyerɛ sɛ obi aka sɛ ɔnwo ɔnwo mma. Adɛn nti na mefrɛ no a na ɔdidi m'atɛm? Wopɛ sɛ ɔne me kasa o asɛm yɛnka no wɔ fie wo deɛ bla me deɛ deɛ menim sɛ o ɛni deɛ panyin due mante mante but Janet bɛka asɛm kyerɛ no a ɔmmɛfrɛ me nka nkyerɛ me sɛ o. Janet nka bɛka nyinsɛn ho asɛm nkyerɛ no o. Meba meba wo papa wɔde sɛn? Francis Atsu. Ɛ Agya Francis mema wo ha. Yes madam. Na wo te sɛn? Madam Christmas ni wo yɛ. O eh Desmond Salah wada ama wo ba no no. Mepakyɛw na ɛtɔ so miɛnsa frɛ no Gamali Desmond Salah. Frɛ no sɛn? Gamali Desmond Salah. Gamali Desmond Salah ok wada roma o wa wo wo fa akosua berɛ bi bɛsen baa Kumase Ofori kurom kɔɔ Maame Rose fie kɔbɔɔ dua sɛ wo mpere ma Desmond nware Janet Kɔbena dabiara da. Mese mpakyɛ o. Se. Aane. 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 Dɛn nti na woyɛɛ saa? Aha, akwadaa no, suban bi a ɛwɔ mu no, girl no, mmerɛ bi maame no, maame no ɛka kyerɛ me maame sɛ, me maame sɛ, ɛɛ, me ba no, ɔno ne ba baa no, ɛde ne mo ne n'anwa anoa ama me ba no adi. Ɔde bɛto me maame anim. Nti mefiri adwuma ba na maame ka kyerɛ me. Nti yɛnkɔ nkɔpɛ adewa na mete saa. Ɛnna yɛnkɔ. Na me ba no ankasa wɔ he? Na ɔnka ho ma yɛnkɔ. Ɛnna me ba no ka ho na yɛkɔe. Akyɛ o, ɛm sɛ last year or last 2 years. Nti yɛkɔdu sɛ na maame no, yɛka sɛ na maame no, me ba no ka sɛ ɔmaa girl no sika sɛ ɔmfa nyɛ aduane ma no. Na ɔnim sɛ wankɔmfa sika no anyɛ aduane, ɔkɔfaa ne maame nneɛma ɛna ɛyɛɛyɛ. Ɛnna maame bisa maame no sɛ wate asɛm no? Ɛnna ɔse aane. Ɛna ɛno kɔtɔ dɛn bɛsi me ba no kyɛw. Mempɛ sɛ wɔne me ba no bɛnante. Me ba no wɔ sua. Not knowing sɛ na wɔn hyehyɛ hɔ ama wɔde ne ba no akɔto adwuma mu. Makaakaakaakaa nti me ɛ wonim meyɛ adwuma mmienu. Mewɔ police administration, meyɛ police cleaner ɛwɔ Dompoase police station. Sisi ɛhɔ na mewɔ yi. Nti after that mesan kɔ night bi wɔ stadium, Blue Skies company. Na me na meyare. Na me bɛsi sɛ mebɛda anadwo. Mebae na me girl wɔ dɛm hɔ na me so wɔn pie mepa hɔ naa na mesan daa n'ani kɔɔ yɛ mabatom dɛm hɔ 3 times makaa girl no so da nti last mebatom dɛm hɔ na mede kosua kɔɔ fie hɔ baa girl no wɔ mu wokɔ no shop hɔ na ɔne bɛma bɔbɔ tena bi mu wɔ nkɔkɔhyɛ mu wɔ ɛkwan no aso ne hɔ nti mehia na abrabɔ wɔ me fie me mabusua mu ɔne suban nti madam ɛnokorɛ ɛnora mete asɛm no nyina bɛt meyɛ sɛ meba hɔ na mapon Nka ɛnnɛ menim sɛ mobɛyɛ adwuma no nnɛ a, nka mebaa hɔnom a awia awia a, but seesei mewɔ fie mentumi mma hɔ. Agya, w'adaworoma, baabi a asɛm no rekeka kɔ ne sɛdeɛ wo ba Desmond n'ani asi abere no, wɔn nkoa ntumi nnyina saa ko wei ano, enti w'adaworoma, yɛbɛhia wo na woaba na Maame Rose nso apini n'akyi na ɔno nso abɔ abusua amaneɛ, na afei asɛm wei no yɛaka, yɛnhwehwɛ baabi a Janet wɔ na deɛ yɛde bɛtoɔ no yɛmfa nto. Nti mepatwo meba da bɛn? Ɛkyena koraa wobɛtumi abra. Ɛkyena mpatwo bɛka bɛn? Ɛkyena ɛbɔ anɔpa bɛyɛ ten a mɛma producer afrɛ wo na wama wo time wai. Anɔpa ten no wo ae na mafiri adwuma aba ma ma mate. Medase Ɛ bebree. wonim me ba no koraa no ɛnam ɛnam a program no nti no makɔto dan a ɔda mu no because mede me sika me thousand five me ba no bɛsɛ me sika ɛneɛ sure sɛ ana wɔda kɔtua sɛ maame no ka no nti mehia me sika nti sika no kɔ makɔto mu nɛ ɛno anadwo mekɔto mu. Wakɔto hwan dan mu? Wose? Hwan dan na wakɔto mu no? Asɛm bi a metee program hɔ, obi na frɛɛ me, metiee no na m'akoma yɛ me ya sɛ meyɛ so ade. Nti mekɔtuu dan no me ma dada, me ma dada nwura dan mu bio. Waso n'adwe boa me saa. Me maame dan, dan no me maame deɛ ɔno ɔyare, ɔkɔ yarehwɛ, ɔnya stroke kakra. Ɛdan no ka kɔ nansi kɔ na yɛtua 40 million, kɔfie ma me thousand koraa ma mentua, ɔno nso dada no bɛyɛ 3 years ni. Me me ba gyina ɛgya gyina so Desmond wohwɛ mmaa 1.8 woyɛ sei wotɔ mo ne anwa woda nana dɛm hɛ. Awɛ saa woman ɔtɔ no ɔyɛ awɛ. Ɛgya me ba me ba hɛ sɔ waso mmienu. Ɛmi de paa. Kasa awurade fa bɔne kyɛ me sɛ mehunu yɛ sɛ meyɛ. Sɛ mehunu deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ. Me hann dan. Me hann dan. So mam no papa nkasa wie. Hwɛ sɛ wafa agya. Madam. Wadaroma ɛkyena bra why. Mepakyɛw anwummerɛ kɔ mefiri a maka mɛba wansa na akyena maba. Yate yate ɛɛ eh, producer ɛbɛtwɛn wo why. Wansa na akyena mase aba. Mepakyɛw no manya abotire ade bi. Ok yo medase paa ɛ ɛ na nka me me ma badwafoɔ akyerɛ wɔn adwene wɔ asɛm yi ho na mepɛ sɛ me mehwɛ sɛ mɛtumi atwa afa ahoma no so bɛyɛ sima num na mahwɛ abɔntensofoɔ deɛ mu fiili sɛdeɛ mu fiili wɔ abɔnten no mepɛ sɛ mehwɛ sɛ asɛm wei he na wogyina sima num pɛ producer mesrɛ wo Wei deɛ ma aban abɔntensefoɔ mmra no obiara nkyerɛ n'adwene mesrɛ wo 30 seconds w'adwene kyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi a yɛadi yi ho na yɛnkɔ yɛn anim 03220 835 8182 83 mesrɛ wo woba so a ɛyɛ nkɔmmɔ yi ho asɛm na yɛka ɛnkasa tententen biara 03220 835 8182 83 ma mehwɛ sɛ obi aba ahoma no so a hello. Hello. Hello, medɔfo wo din, baabi a wofrɛ fi? Ah, Fumasi akyiri kuro kɔkɔɔ bɛla mekasa firi asɔrɔdan ɛbɔne kwan yi Rockstar. Nkɔmmɔ yi w'adwenkyerɛ ne sɛn? Eh, me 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 nua me nua bɛma no ɛmi sɛ ɔyɛ abla gu na ne papa koraa bɛtum nkyene koraa sɛ obi a wotua 1.5 ɛyɛ 1.8 ɛde ma ɔbaa woda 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 ɔnana dɛm. So ahu? Kyerɛ sɛ, medwene ɛno ho a mente aseɛ, but ɛsi a deɛ ɛkɔ no deɛ, asɛ ɛyɛ ayɛ ka, ayɛ ka. Nti me nua bɛma, wei deɛ wɔne wɔne tua, wɔn na akɔtu anamɔn na wɔabɔ ka nti bɛyɛ a. Okay, ma memfa ɔfoforɔ. Hello? Hello? Oh, mesrɛ wo fra ma ntie TV no why? Hello? Ma breaking protocol, mpakyɛ mo ndrɔpe mfa foforɔ. Hello? Ɔwoo me ma he? Yɛɛ gya wɔfa. Ɔwoo me ma so mo kofi ase no tan coach. Ɔwoo me girl ne maame no me srɛ no wɔnya aboterɛ. Nsɛm a wɔka nyinaa no baabi wɔyɛ ɛbu sankea me srɛ no wɔnya aboterɛ papapapapa na deɛ abranteɛ yi yɛ n'ani abere sɛ wɔbɛka sɛ ɛɛ girl ne nni abranteɛ ne sika one day koraa deɛ a yɛ maame no yɛmpɛ sɛ asɛm bɛba Yɛn atiefoɔ no, yɛatie bi paa, nti yɛsrɛ me maame no, baabi a nokorɛ da biara, momfa nto na yɛnsiesie asɛm no, sɛ yɛ asomdwoeɛ bɛba. Meda ase wɔwoo me. Me so meda ase. Hello. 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 Afo wo din baabi afrɛ fi. Pàtó mekasa firi Anwia Nkwanta yɛfrɛ me Abena. Abena yɛnkɔ. Mepatwɔ mepɛ sɛ mebisa aberanteɛ no sɛ maame no agye ne ba no afiri ne nsam sɛ ɔma no nwale no anaa? Ho ara no no, wowɔ nyansa. Maame no agye awareɛ no afiri ne nsam sɛ ɔmma ne mma no nwale ne nnɛ nwale ne tena anaa? Ɔka paa. Ɔka sɛ ɔma no nwale no. Yo, yɛda ase ne wadwenkyerɛ. Hello. Ayaya. Hello. Hello. Medɔfo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Kafra mepakyɛw. Hello. Hello. Pakyɛw wo din baabi a wofrɛ fi. Ah yɛfrɛ me KK mefrɛ firi Berekum. Yo Berekum foɔ nyina ho yɛ. KK yɛnkɔ. Mepakyɛw me nua bɛɛma yi deɛ sɛdeɛ ɔsi te hɔ a ɔka yi deɛ me mehu no sɛ ayɛ sɛ nteaseɛ no wɔ akyiri kakra. Nti sɛ wofa girl na wobɔ no ho ka a Hello. Wadaroma yɛwɔ ha ha maame no koraa sɛ ɔtie mama kɔɔ ne biribiara no ma mo afa. Ɛhɛn nti sɛ wofa girl na wobɔ no ho ka a ɛdeɛn nti na wokɔgye sika firi maame hɔ sɛ wabɔ no ho ka na ɔso ne girl no wɔ girl no nso so ayɛ dɛn abrɛ wo ho kakra ɛhɛn nti maame no deɛ ɔnyɛɛ hwee why. Yo, medase. Hello? Hmm. Mmiɛnsa bi asɔ so ne yɛkɔ yɛn anim. Hello? Hello. Medafo wo din baabi afrɛ fi? Paatɔ me frɛ firi Agbogba. Agbogba, yoo yɛnkɔ. Mepaatɔ ka kyerɛ boy no sɛ deɛ ɔyɛ no nyɛ ɛfiri sɛ papa no maame no ngye ɛɛ akwadaa no mfiri ne nsam sɛ ɔrema no nware no nti ɔnni tumi sɛ ɔbɛka kyerɛ maame no sɛ ɛɛ ɔno wagye akwadaa no afiri ne nsam anaasɛ ɔyɛ biribi sɛ nti ɔnhwɛ ne kasa mu yie. Na osua wonyi akwadaa nyɛ saa. Ok agbogba agbogba no koraa wɔ he? Mepakyɛw mewɔ Madina. Madina yo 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 yɛkyia Madina foɔ nyinaa right hello. Wohwɛ TV no a yɛbɛ drop o mepakyɛw hello. Nhoma no so ayɛ hyehyehyehyehyehye mefa mmienu last two hello. Hello. Medɔfo wo din baabi a wofrɛ fi. Mekasa firi Ofori kurom, ɛsɛ me wo fa. Wo sɛe. Mekasa firi Ofori kurom. Yo, mpakyɛw yɛ tie o. Ɛɛ, a. Oh, oh, wo tie TV no deɛ a yɛbɛkyɛ o. Yɛ, yɛmfa ɔfoforɔ mpakyɛw. Hello. Hello, madam. Me dɔfo wo din, baabi a wofrɛ fi? Ɛɛ, yɛfrɛ me Wɔfa Adu, mekasa fi Asamankɛse. Asamankɛse, yoo, yɛnkɔ. Mepaakyɛw ka kyerɛ maame no sɛ ɔmma aberante no mfa duabɔ nhunahuna no. Ɔbɔ dua no a, ɛbɛkɔ aberante no ankasa so. Nea ɔkeka no, mfomso na ɔyɛ no. Ɔ, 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 woafa obi wonkaa ne ho asɛm, na biribi ni a wose merekɔbɔ dua, ɔno ankasa na ɛbɛba no so. Nti ɔmfa duabɔ nhunahuna no, mma no nsuro, ɛntumi nyɛ no hwee. Yɛdase ne wadwenkyerɛ memfa me last one memfa me last one hello. Hello. Me dɔfo wo din baabi a wofrɛ fi. Pacho me din de Ivan mekasa firi Abuja. Oh bra bio. Me din de Ivan. Okay Evans kasa firi he. Mekasa firi Abuja. Wotu agya yoo yɛnkɔ. Eh deɛ abranteɛ Salah ɔsɛ dɛ wo te hɔ keka keka no wo ne obi ba na ɛte ɛna wo ne nipa no na ɛda na wo sɛ expect sɛ deɛ ɔyɛ ne ba no wɔnsan nhwɛ no ma wo ansa na wo hia no a wo ne no ada anaasɛ wo ne no ayɛ biribi deɛ ɔkeka no deɛ sɛ ɛmfa kwan mu sɛ wo aso awareɛ a na ɛwɔ sɛ wotɔ wo plate nti sɛ ne ho akɔdi mu a ɛna maame no na ɛwɔ kwan sɛ ɔtua nti meda ase. Yɛntwa asuo na amanɔnefoɔ no nso ɛreba memfa hɔ mmienu na mempɔn. Hello. Hello. Medɔfo mpakyɛ wo din baabi a wofrɛ fi. Ah, mepakyɛ yɛfrɛ me Kofi Boakye mekasa firi Italy. Yo, bra Kofi, yɛkyerɛ Italyfoɔ nyinaa, yɛnkɔe. Ah, mepakyɛ aberanteɛ no, deɛ ɔka no deɛ, na ɔne ɔbaa no nnaeɛ anaa a wɔ so wɔgye ne sika. Enti wanhwɛ yie na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ dua no a, ɔno ara no ɛbɛtɛne aba ɔno ara no so. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase yɛn nso yɛda ase fa ha baako na me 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 nwie na hmm hello. Hello. Afɔ wo din baabi a wofrɛ fi. Na mede ɔfata mekasa firi ase twɛdi ɛɛ na duabɔ bɔ a yɛyɛ sɛ mmeba a anka duabɔ na wɔka sɛ bɔbɔ no ka bɛdi ka akyere kɔnkyɛn mansa kɔsa de ɔno ɔno ɔhuhura maame no aka sɛ bɔ ne ba de dua deɛ asa mmeba a ka bɛdi ka akye no first asama no yɛ wɔdi asɛm no asɛ bɛtasɛm no so. Yo, yɛda ase fa asuagya baako na yɛnkɔ. Hello. Hello. Yeah, me dɔfo wo din. Pacho, me din de Linda, me kasa firi Burma camp. Burma camp, okay, Linda yɛnkɔ. Mpacho maame no asɛ maame no katakata nsɛm bebree so o. Maame no asɛ ɔpretɛnde ma me. Guy no osua paa nso nneɛma a wayɛ ama girl no dɔɔso nti ɔmo nhwɛ nka ho asɛm na sɛ akwadaa no yɛ ne ba a ɔnhwɛ ne ba. na ɔmo ntena biom a obiara ntena ne baabi. Okay, medase. Mede saa section wei ɛbɛpem ha sei. On this note, mama, wowɔ biribi a wobɛka? Me a? Yeah. Oh, deɛ menni asɛm biara bio. Okay, but deɛ me deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ meba, mɛmo aka. Deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, eh, yɛse yɛnkɔ hɔ, nanso akwadaa kɔ hɔ nom a, yɛhwɛ siesie. Ɛyɛ Janet na akɔfa saa nsɛm wei nyinaa aba. Wo ɔpanyini, sane sɛ wonim abaayɛ, wonim abarimaa yi nti, bɔ mpanyimfoɔ a wɔnom wɔ fie amaneɛ. Nyinsɛn no a ɛwɔ mu no nti a, wɔnom mpenatweɛ no deɛ nka ɛhia. Nso nyinsɛn no nti, bɔ mpanyimfoɔ amaneɛ na yɛmfrɛ Janet mmisa no nyinsɛn no ho asɛm yie. Ɛyɛ abarimaa yi deɛ a wɔnhwɛ no na wɔnwo. Wɔnom twe wɔnom mpena na wɔnni hɔ bi. Wate maseɛ mama? Aha, eti yɛntu saa anamon no na yɛnhwɛ ɛma nsiesie mmra. Ɛmo ne anwa no deɛ wada wo ma wobɛfa nan a wode akyɛ. Wai? Ae. Ɛyɛ, gyaa no. Papa deɛ he na mo se ɔmpa kyɛw yi? Evangelist. Obi papa na wokasa. Odidi n'atɛm. Ah yo. Mate. So. Me ba to bo. Deɛ Kofi kɔ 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 kɔ. Kofi kɔ. Ɛwɔ ha deɛ, ha deɛ obi a wo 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 tɛm pa ha ne tɛk ha yi a, na me abɛfa wo sisi a, aha deɛ ntɔkwa ni ha, mesrɛ wo, wonte biribi ase a, wo ka a, we resolve it, yɛwɔ ha sɛ yɛsiesie asɛm. Ɛno yɛ obi adwene, wohu sɛ wɔn a wɔfrɛ yɛn, tie, pii aka bi ama wo, ebi aka bi ama Desmond, ɛyɛ obiara ne n'adwenkyerɛ, mama woate aseɛ, aha. Desmond, nnipa, mpakyɛw obiara nni w'atɛm Ɔmo di m'atɛm tee paa. Obiara nni w'atɛm mesrɛ wo. Sɛ meka kyerɛ producer sɛ nka ɔnkyerɛ me nipa korɔ ka sɛ me ma mbɔ bra wɔ saa awofoɔ bi sei na ɔmo de di ɔmo mma. Obiara nni w'atɛm wɔ ha mpakyɛw. Metee paa. Ɛyɛ. Desmond, Me menni obi aduane. Deɛ nti a wo baa ha ɛyɛ sɛ wo bɛgye wo sika mama please. Mesrɛ wo, deɛ nti a wobaa ha yɛ sɛ mpena no na wopɛ sɛ wokɔ so twe anaasɛ nyinsɛn no a girl no afa no nti na wobaa ha? Mu deɛ let me know. Nyinsɛn a me me girl no afa afiri nti na mebaa ha. Ose? Nyinsɛn no nti na mebaa ha. Nyinsɛn no nti na wobaa ha. Okay. Eti woaka sɛ yɛ nyinsɛn deɛ na ɛsɛ nyɛ wo sika na wobɛgyeɛ. Na mmom nyinsɛn no a wo ne no anyinsɛn na wopɛ sɛ ɔwo. Na mmom wɔsɛe no deɛ a, wo ne no wɔ bi ka. Mpakyɛ o, mepɛ sɛ meka asɛm baako. Mɛ, mɛ ha, deɛ mebisa wo na yi ma no. Mpakyɛ aane. Nti, deɛ nti a wobaa ha no, san ka no foforɔ, na atiefoɔ nte wo ase. Ɛɛ, nyinsɛn no a girl no nim, ɛno nti na mebaa ha sei. Ok, nti nyinsɛn no, wopɛ sɛ woyɛ dɛn? Sɛ ɔwo, ɔwo m'adeɛ ma me a, na obi akɔ ne baabi. Wobɛhwɛ no ama no awo? O, ɛno deɛ. Eh, mpakyɛ aane. Ok, nti yɛntwɛn na yɛnte abusua yi nka. Wo papa bɛba, na afei Janet wontumi nyera mfiri kuro yi mu. Yɛbɛhwɛ na yɛahu deɛ yɛbɛyɛ. Wai? Wate aseɛ? Nti ka w'akoma to yam. Wai? But next time, woka, deɛn na woka? Mpakyɛ o, sɛ ɔse sɛ na mema ne ba no sika no, ɔnnim ho bi a, na mema no sika da bi a, ɛno deɛ mpakyɛ ɛno deɛ, saa asɛm no deɛ, sɛ ɔse ɔnnim ho bi deɛ a, biribi si a, dabi, ɛno wo so, wo so wonnim ho bi, wo so wonnim ho bi, sɛ mema no sika a wonnim ho bi, mate, ɛno deɛ, sɛ ɔno se o, okay, ɔngye bi da, ɔngye bi da, fine, nti sɛ biribi si a, ɔbɛhu sɛ asɛm a meka no, ɛyɛ nokorɛ, okay, okay, ɛno deɛ, ɛna mese, ɛno deɛ biribi si a. Ɔda ɔda. Megye wo sika da. Mama. Megye wo sika. Aha. Na me ti ɛnyɛ ɛnyɛ me na. Ma bɛ gye sika sɛ ma me sika nfa no aduane. Wobɛtwa ntorɔ nto so ana me. Wobɛtwa ntorɔ nto so. Megye wo sika da. I am going I say yedi. Na wo ekura nka me de ɛkɔ 2 months nka me di me me mpɛ. Mama ɛyɛ. Hwɛ. Wo mpɛ nso agye. Ah, na sɛ ɛsɛ me na ma me madi nka mɛto atwene mpo. Ɛyɛ mama. Na deɛ wɔ ɛbɛ Deɛ wɔyɛ me deɛ ɛte mepakyɛ te. Wɔn fa nkɔma wɔn fa nkɔ nkɔde kwan nkɔde abira Ma daadaa. mede me me brɛ no mede ne nyinaa ama wo mesrɛ wo. Mesrɛ wo bɛte ma me. Yɛbɛte to wo no wote no nso na ɛte a yɛ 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 yɛde bɛdi gɔbɛ ahyɛ mu tete wo bo mesrɛ wo tena ase bɔkɔ ma me. Mese ɛnɛ pipe wɔ ho sɛdeɛ nsuo ho asi ayɛ den nti no yɛ apɛ polytank na wopɛ papa deɛ a ɛyɛ sintex ɛno na akyekyedeɛ no ɛda soɔ. Ɛno no, awia mu o, nsuo mu a, ɛresim, kyerɛ sɛ ɛtim deɛ ɛtim, ɛbɛsi hɔnom saa na agya akora wo nsuo no de ama wo. Ɛmpae, ɛnyɛ hwee. Maame, mewɔ TV so o, mpakyɛw. Ɛ, tɔ me, bɛyi maame no mic no. Bɛyi no, mesrɛ wo. Enti sɛ wopɛ polytank papapa na wode asi wo fie akora nsuo sɛ ɛbɛyɛ a nsuo ho nyɛ dene mma wo berɛ yi mu paa deɛ a, polytank a mekamfo ama wo no, ɛyɛ Sintex, mesrɛ wo, ɛyɛ kamakama paa. Wonim sɛ yɛwɔ 400 agents na yɛato wɔnom apete wɔ Ghana ha, baabi a wobɛfa biara no wobɛnya bi. Online shop no nso no, wobɛnya yɛn wɔ sintexgh dot com. Ɛyɛ strong, ɛyɛ tough. Yɛn number no nie, ɛyɛ 0244 335 168. Na wo nso woagye wo deɛ kamakama paa. Skins bɛtu nsaa nsaa no ase de afiri hɔnom de ama wo. Ɛnnɛ Zacchaeus, baabi a ɔde kɔsii yei, ɛmu ɔwerɛm. Enti ɛnneɛ ɛyɛ kama. Pimples, acnes ahodoɔ no nyinaa no, ɛbɛtu ne nyinaa ase na ayi afiri hɔnom de ama wo. Ɔbaa ne barima nyinaa tumi use bi. Yɛato apete baabi biara. Razor bumps ahodoɔ no nyinaa no, mesrɛ wo, ɛno ara ne sɛ wode bɛbɔ asaawa mu na ade afefɛfefa baabi a nsaa no wɔ no. Ɛbɛtu afiri hɔnom koraa de ama wo. Ɛno nti mesrɛ wo ada, pharmacy biara a wofa mu anaa wowura mu no, bisa sɛ wopɛ ɛyɛ skins a, wobɛnya bi na woatɔ na afei wo nso wode ahwɛ wo how far. Yɛn number a yɛde di dwuma no yɛ 0241 820 270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504 485 984. Menstrual hygiene yɛ adeɛ a ɛho hia yie paa, ɛno nti mesrɛ wo, ɛduru sɛ worekɔ afikyire a, deɛ ɛbɛboa woɔ no, ɛyɛ Pretty Lady Sanitary Pad. Wei wɔ motherwort herb bi wɔ mu, ɛmu ɔdu, ataban no trɛ kama, wode siesie wo ho a, ɛbɛbɔ wo ho ban afiri infections ahodoɔ nyinaa ho. Saa nso na Pretty Lady Panty Liner nso nie, ne mmienu ɛyɛ kama. Ɔbaa wonya bi a w'ahemfie hɔ ɛbɛkye sei aa ama hɔ ayɛ ɛyɛ kiko kama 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 paa. Mepakyɛw wei ɛyɛ Margot Adult Diaper yɛ a ɛno nso so kye nsuo paa wode bɔ mummy daddy anaa wɔfa a ɛbɛboa ama ne ho atumi ayɛ wesee kama kama. Yɛwɔ n'akɛseɛ ne ne nketewa wogye baako a gloves no maako maako nsia ɛna ɛwom. Mepakyɛw wei ɛyɛ Margot Adult Pant yɛ a ne kɛseɛ ne ne nketewa nyinaa nso wɔ hɔ wogye bi na de bɔ ɛyɛ maame anaasɛ paapa a mepakyɛw ne ho bɛtɔ no paa. Ɛnyɛ ɛno nko, yɛwɔ ɛyɛ Marcot cotton wool, Marcot baby diapers, Marcot baby pull-ups. Yɛ a kyerɛ sɛ wowɔ Nkran a de w'ani bɛkyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane, Kumasefoɔ ɛbɛba Amakom traffic light. Yɛn number no ɛyɛ 0242 770304. Wobɛtumi nso afrɛ 0553 291477. Mepakyɛw Sintex deɛ no ɛɛ saa nkɔfa yɛ nkyi fa kyɛ me ɛyɛ tank ɛyɛ Sintex Tank, ɛnyɛ polytank sɛdeɛ mekaa no no, asɛ Desmond ayɛ ama m'ani kɔhu poly bi wɔ ha baabi a, mepakyɛw, ɛyɛ Sintex, ɛyɛ Sintex tank, yɛ a wogye bi na wode si fie a, ɛbɛboa wo kamakama paa. Mesrɛ wo ada, wei no akyekyedeɛ na ɛda so, ɛno ne yɛahyɛnsodeɛ a wo ɛbɛma wahu sɛ wei no ɛyɛ yɛdeɛ no bi a. Nsuro nsuo, nsuro awia, wonya gye bi a, woawie koraa. Number no a mede maa wo no, mɛsan atie number no mu biom. Ɛyɛ Sintex tank. Wɔnom number no yɛ 0244 335 168. Meti mu biom, 0244 335 168. Na wo nso woagye bi asi fie na aboa wo. Twisco Energy Food Drink ɛyɛ ɛyɛ energy drink papapa a nnuane nnuro ahyɛ mu ma a Promaxidor Ghana na ɛde aba. Wo ne abusua no nyinaa bɛtumi agye bi na mode ahwɛ mo how far. Wokita 2 Ghana cedis a, wobɛtumi atwa ɛyɛ Twisco chocolate papapa no bi. Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ bɔ ho, ɛno nti ɛyɛ kama kama paa. Ɛyɛ a ɛyɛ sotɔɔ bi a wowura mu biara no, wobɛnya bi wɔ hɔnom na afei woatɔ. Mesrɛ wo ada, bɔ mmɔden ara na pɛ bi na ɛyɛ a wo ne wo mmɔfra no nso de ahwɛ mo how far. Yɛkɔ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu so na maame bi abɛtena m'anim ha yi a ɛtwa sɛ mema no akwaaba na mebisa no sɛ ɛdeɛn na ɛde no baeɛ. Maame, na wo te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ? Yoo. Awia wo na anam, deɛn na ɛde wo baeɛ? Akyɛ nea ɛde me baa ne sɛ, na misua, na mekɔ sukuu, na me ne barima bi woe. Na wosua bɛyɛ sɛn? Mfa bɛyɛ 14, na mewɔ bɛyɛ class 6. Okay. Ɛna me Class 6? Ɛna wotumi kɔ nyem woyɛ? Wotumi di yɛ? Oh, sorry. But wotumi fa bɛrima? Mpakyɛ o. Na ɔyɛ virgin? Mpakyɛ o. Okay. Yɛnkɔe. Nti ɛyɛ saa nokorɛ ni na asetena no na ɛmu yɛ den. Nti na eh, bɛrima na me ne woeɛ no, ne bra a wɔyɛ aduane a na masosɔ mu na madi bi. Yɛade saa na efie hɔ na na ne nua no nso wɔ. Na madi mapɛ me baabi akɔ akɔda. Nti afei mehwɛɛ no na ɛmmoa me. Nti na me sewaa baako wɔ Asenfo su. Nti opie no ɔbaa no na mafa me weighing bag me ne me ba no yɛkɔ. Nti mekɔduu na mefrɛ no sɛ asetena no mu yɛ den nti no mafrɛ me sewaa nti mewɔ me sewaa no hɔ. Na wokɔ no, da no a na wokɔ no, wokraa wokraa obi? Ɛda no de, mankra no. Ɛda no de, n'abusuafo no, ne papa nom no. Ɛna me kra wɔn. Okay. Hmm. Ɛna mede kɔɛ nti mesan baa no de ɔyɛ sɛ aware nti na ayɛ a na mafrɛ no na mekyia no te sɛ nea ɛyɛ me kunu. Nti afei mefi hɔ baa no ɔne obi anyem. Wofrɛ no kyia no kwan bɛn so? Sɛ mayɛ te sɛ ɛyɛ me kunu nti no sɛ obi ka sɛ ɔpɛ me a mese mewɔ kunu ɛwɔ Asemfosu hɔ no. Ɛhɛn nti ɛwom ara na mebaeɛ nti mebaa no ɔne obi anyem. Wokɔeɛ ɛdii sɛn ansa na wosan ba w'akyi? Mekɔɔ deɛ bɛyɛ sɛ 5 months meba masan akɔ. Nti 5 months mmerɛ wɔ mu a woba w'akyi na wasan akɔ ne nyina mu ammɛto so ɔbaa biara wɔ ne nkyɛn da. Nti mebaa na mehuu sɛ ɔne obi anyem. Ɛna mesɛ ɛneɛ saa deɛ a me ne no ɛntena bio. Okay. Na menyaa bɛɛma foforɔ a ɔno nso yɛɛ me ho ade na me ne no te. But seisei nokorɛ ni me ho akye me menni sika. Mahwɛ abofra no ara ma seisei no ɔwɔ nursing training. Ebi nso nni ɛnni hɔ. Seisei me maame nso ɔyare n'ani Ɛno nso ɛda me so. Nti mekɔɔ hɔ no, hɔ no, yɛ hɔ no, medii kan de no kɔɔ Woman Rights. Ɛna wɔn yɛɛ sɛ Woman Rights. Woman Rights. Ɛna wɔn yɛɛ sɛ bosom bia wɔn bɛtua 80 cedi. Ɛbɛ na wɔsɛ, wɔn agye. Ɛnyɛ hwee. Ah, sɛ wɔsɛ Human Rights. Ah. Wɔn bɛtua 80 cedi. Wɔn wankotua. Mekɔɔ hɔ bɛyɛ sɛ 5 months. Mɛkɔ bia ne so ntua. Nti ɛnɛ meba no mefaa hɔ. Okay. Nti mefaa hɔ nom na mekyerɛkyerɛ wɔn na mesɛ. Memfa nkɔ court na me so me menni sika a mede bɛkɔ nti ɛna mekyerɛ wɔn sɛ ɛndeɛ mɛba ha mɛba mo nkyɛn na me ne mo aba abɛkasa na wɔn sɛ okay wɔn ate nti biribi ni a wɔn nso no wɔn yɛ adanse nti bɛrima a me ne no woɛ no ne bra frɛ no nti na madi kan nka mɛba dada ɛna ne bra frɛ no kaa sɛ sɛ na mɛdi aba o nti no ɔmmra na yɛnka asɛm nti ɔsɛ ɔne ne sewa baako kan no sɛ ɔhwɛ abɔfra no na ɔsɛ ɛndeɛ wɔn bɛtua afi me nso ma no Nti yɛn nyinaa yɛbɛtena ase na yɛayɛ dɛn na yɛaka. Afei deɛ ɔfrɛ no ɔse nnɛ, ɔkyena, mewɔ ha. Nti bɛyɛ se 4 days ni na ne bra no hu no saa. Baabi a me no bɛkɔ a ne nua no bɛhwɛ ne ba no, ɔnni ho asɛm. Ok, bɛrima no ɔde sɛn? Ɔde Gyampo Eric. Na kyerɛ sɛ ɛyɛɛ dɛn na class, yɛnkɔ yɛn akyi o, class six hɔnom no a ɔhuu wo no, na wote he, ɛyɛɛ dɛn na ɔtumi convince wo enough a ɔtumi ne wo tena daeɛ woo ba? Ɛnde na mete me wɔfa baako yere hɔ. Ne hɔ na na mete. Okay. Me menyi ansa na mehu me maame. Nti na me wɔfa yere no hɔ na na mewɔ na nyinsɛn no ɛde baeɛ. Ɛyɛ dɛn nyinsɛn hɔ no mu no yɛsua adeɛ o. Sɛ wohu sɛ ebiara ni sɛ wo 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 mmabaawa berɛ mu nkwadaa berɛ mu boyfriend a wo ne na wɔ hɔ na ɛsɛ sɛ wɔnhwɛ akwadaa yi ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Nti nyinsɛn no mu no ɛyɛ dɛn na ohunu wo na wokɔ sukuu woyɛ dɛn na na wofiri wɔfa yere no ho koraa kɔ ne hɔ? Na mekɔ sukuu yɛtwa mu wɔ wɔn hɔ. Mofa wɔn fie? Ansa na mede akɔ me fie. Okay. Nti awia no mofa hɔ saa no a na ayɛ dɛn? Oh. Anaa no so werɛ fi akyɛ nti werɛ fi. Werɛ ntumi mfi. Kae kae. Ɔka sɛ ɔpɛ me ebi wɔ ha a mɛtwa mu no ebi a sɛ mekɔ sukuu anaa ɔma soma me a mɛtwa mu no wɔ hɔ na ɔsɛ membra na makɔ ne dan mu. Ah nti ɔfrɛ wo wo ne wo namfoɔ kɔ na ano ɔfrɛ wo ɔfrɛ wo sɛn? Na ɔfrɛ me Evelyn. Evelyn wohyɛ wo braces kama wokɔ sukuu awia abɔ woantɔ awia aduane wo deɛ wokɔ fie na na wafrɛ wo Evelyn pra na wo nso woasan na wakɔ wura hɔ hmm nti ba saa na moayɛ dɛn? Hmm? Ansa na merekɔda hɔ a ɔde nyee me no. Nti wo ne no saa time no looking at wo age ne class no a wo ne no hyia a mprɛ dodoɔ sɛn na nyinsɛn no de baeɛ? Ankyɛ. Baako mmienu no ara. Okay, sɛ sɛ bɛrima no wɔwɔ hefa? Ɔwɔ Jamestown. Kɛde Kɛde Jamestown. Kɛde Jamestown. Ɛda atwa so a wo ne no kasaeɛ da bɛn? Me ne no kasaeɛ akyɛ akyɛ koraa na nea ɛmaa me ne no nkasa ne sɛ Ne ba no ɔnni fufuo nti ɔbaa ha, ɔfii Akwamma na ɔbaeɛ. Nti ɔbaa no ɔse ɔbɛdi borɔde na memaa no sika sɛ ɔnkɔtɔ bi. Nti memaa no wannya na me so mefi afiri so na meba a, wo papa hɔ na menam na ayɛ mehu borɔde wɔ hɔ nti kɔ no ntwa ase ma wo na ayɛ dɛn bɛnoa. Nti ɔkɔɛ no ɔse ne papa sɛ baako yɛ asemasi de na sista bi bɛware nti baako yɛ ne de baako deɛ nsi hɔ. Nti nokorɛ ni wanyɛ dɛn wamma no. Nti me hyia na Ɔno ara ne ba no bɛpɛ bɔdeɛ no wama no. Wantwa amma no. Ɛna me maa no sika na ɔde kɔtɔɔ ɛmo no na ɔbɛnoae. Nti me hu na me kaa sɛ ah na adɛn na wo ti mu yɛ den saa? Nti wo didi a wo nkae ɔba? Wo bɛyɛ saa na mama wo so akɔ akyi. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ me de no kɔɔ human rights no ɛkɔsi he fa anaa? Ɛna me so ɛkɔsi he fa a waka a. Sɛ wo de w'ani rebu a akwadaa no a ɔne no woo no no ne wahwɛ no ɔhwɛ no duru mpɛmpɛnsoɔ bɛn? Nokorɛ ni first de ɛɛ. Me kunu a mewaree no no, ɔno na ɔsɔɔ me ba no nsa na ɔkɔtwerɛɛ ne din. Ɛwɔ sukuu. Ɛwɔ sukuu mu nti ɛno deɛ na ɛnyɛ ɔno. Sɛ ebia ɔbɛhyia no ɛna ebia ɔma no coins bi deɛ a ɛna ɛndeɛ ɛno na sɛ ɔde sika ma me anaasɛ wakɔtua school fees deɛ ebi nni hɔ. Nti tam a ɔba abɛkɔ JSS no na mese daabi manyere me ho a ɛbɛyɛ me nko ara nti ɛno na ɛmaa mede no kɔeɛ a bɛpem nnɛ a ɔfrɛ no wɔ nursing training ɔmfie. Hwɛ camera yi a ɛwɔ m'akyi ha yi mu na deɛ bɔ barima no din, nkra a wopɛ sɛ wode ma no no hwɛ mu na fa ma no. Nkyɛ menkasa. Jampo Eric, mepaakyɛw, Evelyn ni. Maba Nhyira FM ɛwɔ Kumase. Me ne wo na ɛwɔ Millicent. Mepaakyɛw, te sɛ ahokyere aba. Sɛ wo a wonim sɛ n'akyiri ba nso awie sukuu. Nti mesrɛ wo, mepɛ sɛ wommoa me na yɛnhwɛ abofra no. Nti mepaakyɛw, boa me. Sɛ wo a wonim asetena a mewɔ mu. Wonim sɛ me maame nso n'ani afira nti mesrɛ wo hu me mmɔbɔ wae na boa me. Boa me wo koraa na wo ne ne nam no nso no sɛ wonim ɔkwan a ɔde me fa so nti mepa kyɛw hu me mmɔbɔ na boa me wae. Eh, producer ɛbɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛpusu James ahoma no. Wonim baabi kɔ pɔte a wɔwɔ? Wonim fi kɔ ɔtem ne adeɛ wonim hɔ? Mpakyɛw. Okay. Yɛbɛma wo letter na wode akɔ akɔ akɔma no. Yɛbɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛrefiri ha akɔ fam yi, yɛbɛnya no. Yɛntumi nka sɛ ebia wahyɛ da na wɔmfa ahoma no. Enti yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no. Na yɛnya no a, yɛbɛboa wo ama woatumi ahwɛ akwadaa no ama wo. Woate? Nursing training no, ɔwɔ level sɛn? Ɛno ne asɛm no. Ah, wonni mu? Menni mu. Menni mu. Kwasɛm. Ah, okay. Enti maame ka wakoma to yɛn, wate? Na mpacho mɛtumi akasa kakra ɛno no ɛmpie ansa. Nka wopɛ sɛ ɔka dɛn? Nti sɛ ni ɔno nso yɛɛ me ho ade no. Nti mo wie a mo yɛ girls can talk. Nti mpɛ sɛ menhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne me bɛtumi awɔ anaa ɛyɛ sɛ ɔmo bu me kwasea. Mɛma no. Efisɛ meyɛɛ no mekaa sɛ mɛtwɛn na bɛrima ayɛ me ho ade, wobɛyɛɛ me ho ade. Nti nea nti a ɛmaa wei nyinaa baa ne sɛ mepuei, mebaa na obi nsa da me sisi akyi. Ɔbaa nti mekɔ de ma. Big mama, big mama. Manka hwee. Gyae, gyae, Nti gyae. edu anwummere na mekaa saa, nti nea woyɛ yi. Na obi nsa da ne sisi akyi wɔ he? Ɛwɔ Yɛn yɛ fie. Ɛdɛm? Daabi. Abɔnten? Aane, na ɔno werɛ ne mmɔwerɛ so. Hwan na ɛwerɛ ne mmɔwerɛ so? Me kunu no. Wo kunu a waware wo sesei no? Aane. Ɔte hɔ anaa Ei mmarima. Ɔte hɔ anaa ɔgyina hɔ? Na ɔte hɔ. Ɛna obi nsa da ne sisi akyi. Ɛna na girl no nso te ɛɛ bench no so hɔ bi. Nti ɛyɛ saa ɛkɔɔ dɛn na mekaa saa, nti nea woyɛ yi ɛyɛ anaa? Ɛna obisaa sɛ dɛn? Na mese na girl no nsa da wo sisi akyi na ɔse wanhu. Na agya yɛtwaa so. Nti bɛyɛ 3 days no mewɔ hɔ ara na wɔde nsa bae sɛ me kunu sɛ ɔnware me bio. Na mese ah ɔnware me sɛ dɛn anaa? Nti hɔ no wɔde kɔmaa papa bi wɔ hɔ na papa no ka kyerɛ no sɛ wei nyɛ asɛm. Sɛ wo yere aka sei a, girl no, ɔno ne kunu, ɔnyɛɛ ne ho adeɛ, nti ɔno na ɔde no kɔmaa panin no. Ɛna panin no kaa sɛ, daabi, ɛnyɛ no saa, ɛyɛ sɛ nka woyɛ dɛn, wotwɛn. Nti sɛ bɛrima no nso agyaa wo anaa? Seesei no yɛgyae, ɛna ɔbae sɛ yɛnsan nyɛ dɛn, ɛntena. Ɛna mete ase na mesu. Seesei 6 years ni. Nti kuro bi wɔ hɔ no, yɛfrɛ hɔ Old Town, ɔkɔyɛɛ adwuma wɔ hɔ, ma ɔkɔɔ hɔ a, dan no mpo de na ɔsɛ ɔwɔ n'abusuafo hɔ. Nti metee na ɔsɛ ɔkɔ hae dan na mede ne din bisaeɛ ara na mekɔhui, na ɛyɛ ampa na wahae dan. Ɛna mpo meka kyerɛɛ no sɛ ɛne mɛba hɔ, ɛna ɔse aka akyi. Ɛna mebisaa no sɛ aka akyi sɛn ana? Ɔse ɔwɔ baabi a yɛwɔ no na memba hɔ. But ɛno no na meka sɛ mɛkɔ hɔ de na mahyɛ da ɛna meka saa. Efisɛ abusuafo no kaa sɛ. Nti sɛ wopɛ sɛ dɛn na menyɛ mfa sɛ deɛ woka yi ho? Nti sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɔne me te anaasɛ ɔne me nyɛ dɛn ɛnte, efisɛ abusuafo no ka sɛ Nti ɔmmra. yɛnhwɛ mu sunsum mu anaasɛ sɛn? Mente deɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ no ase. Daabi, ɛnyɛ sunsum mu. Sɛ sɛnea ɔyɛ na wobisa a, ɔse ɔne me bɛyɛ dɛn, ɔne me wɔ hɔ. Nso ɔne me wɔ hɔ, abusuafo no se sesei no yɛagyae. First na anka me maame akyifo no sɛ wɔmmɛyɛ me ho ade, ɛna me wɔfa akyifo no nso ayɛ dɛn, asrɛ sɛ yɛntena ase na yɛnyɛ dɛn, na yɛnka. Nti ebia nsa bi a ɔbɛtɔ ne badwafo no ne wɔbɛtena ase na wɔbɛgye no, na ɔnyɛ dɛn, na ɔnyɛ. Nti, nti wo se nhwehwɛmu no na mpɛ sɛ mehu sɛ dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ de Nti nea hwehwɛ mu? mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ, sɛ menya. Wokaa girls can talk. Ɛɛ. Ɛno yɛ deɛ adeɛ a? Wohu sɛ wɔn yɛ wie a na mmaa no bɛkasa sɛ obi wɔ ha a, ɔbaa wɔ sika a, na asɛ bɛrima no ɛyɛ ne ya anaasɛ ɔmbu no. Ɛhɛn. Nti ɛno na wopɛ sɛ. Ɛɛ, efisɛ sɛnea me me ne no te no, ɛho nni kwan Na sɛ nka. wowɔ sika nti na ɔmmu wo? Oh, nokorɛ ni deɛ, ɛnyɛ no saa. Wonni sika? Wowɔ sika anaa wonni sika? Menni, menni sika, but mefɔ so. Okay. Ɛhɛn, mefɔ so. Ɔno nso no, ɔnni nsaano adwuma biara, bɛ na na ɔtotɔ. Ne nyinaa mu na ama no yɛ ho adeɛ. Kyɛ menim sɛ ɛyɛ den a nkakra nkakra. Ɛbɛyɛ yie. Dabi dabi ɛbɛyɛ yie fa so so. Mpo ɛyɛ dɛ mpo. Oh mama. Ama atamfo afɛle. Aha yɛnkɔ. Dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Ama atamfo afɛle oo. Ɔdɔ no nsuo twɛn wɔpɛ wate. Dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Dabi dabi ɛbɛyɛ yie wate. Ka wakoma to yam yɛwie ɛbɛyɛ na yɛanya bɛrima no akwadaa no a ɔrekɔ sukuu no deɛ no ntia wate nti ka wakoma to yam. Ɔdɔfoɔ mese sɛ wopɛ sɛ wotu kwan wokɔ akɔ akɔtoa ɛyɛ w'adesua so anaa wopɛ sɛ wokɔ tena hɔ bɔ bra ankasa obi yɛ nurse ni obi yɛ doctor woyɛ nsaanodwumani driver painter carpenter ni a mesrɛ wo ɛmma connection man biara nkɔgya wo nsi Argentina wobɛhu sɛ yɛgya wo desert no so ma mframa a ɛne awɔ a ɛbɛde woɔ no Bonva Stores se waba ma saa adeɛ no nyinaa to atwa. Wɔnom de wo bɛkɔ USA, UK, Canada, Japan, China, Germany, France, Italy baabi a wɔnom de wo bɛkɔ. Ɔbaa woanya sika kakra ɛsɛ wode daadaa ho. Wahu sɛ mmaa yi kɔ Turkey de ba. Wonnim kwan korɔ. Bra Bonva Stores. Yɛ yɛde mmaa no bi rekɔ yɛ a kyerɛ sɛ yɛgu so a yɛboaboa wɔnom ano. Yɛde wo bɛkɔ akyerɛ wo baabi a wobɛfa nneɛma papa nso so na woanya bi atɔ. Mesrɛ wo ada yɛn number nie fa na frɛ yɛn. Akwantuo ho nkɔmmɔdie biara, ɛyɛ free consultation, ɛno nso yɛbɛtumi abue w'ani wɔ ho. Ɛyɛ 0531 085 235. Wobɛtumi nso afrɛ 0261 671 686. Mesrɛ wo, yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Ayigya, yɛne Victory Baptist Asɔredan no ɛwɔ Tech Junction no na ɛbɛn. Bɔ mmɔden ara na ne yɛn nsawosoɔ na afei biribiara nkɔ yie mma wo. Flower Kids Diaper ɛyɛ deɛ abaatan no agye atom a, kyerɛ sɛ wode bɔ abɔfra no a ne to ho yɛ wesee nnɔnhwere no dumienu. Wode bɔ no anwummere nnɔnsia, agye sɛ adeɛ akye nnɔnsia. Wɔnnidii koraa a ɔbɛda, firi sɛ comfortability no yɛ very high. Na afei ɛbɛbɔ abɔfra no to ho ban nso afiri infections ne ɛyɛ nappy rashes ahodoɔ no nyinaa ho. Delta ɛɛm hmm yɛmmerɛ floral tissues nso yɛ kama, wogye bi si kaa mu, gye bi to fie. Ketewa no nso wobɛtumi de bi ahyɛ wo pɛɛse mu kamakama paa. Mesrɛ wo, baabi biara, sotɔɔ biara mu wobɛnya bi, na mmom wopɛ dodoɔ atudeɛ a na woafrɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na wo nso woabɛyɛ distributor. Twi wo se ma se ho nte apɔw se papa yɛ ade bɛtwi wo se ama se no ho bɛte ama baabi a wodu a wobɛtumi asere hahahaha ɛyɛ Omez Original Lemonade Charcoal Toothpaste ɛnie ɛna Original Peppermint no nso nie mesrɛ wo ada ɛyɛ a hyɛ no nso ma me mede kyerɛ wo sei a na mede rekyerɛ wo sɛ wei no akakaduro wom anka atwadeɛ wom hɛ bidie wom nnuane nnuro pii na yɛde ahyɛ mu ne aba wei nso so wei nso so bidie wom Ɛyɛ mint ahaban no da ho aduane nnuro bebree. Ɛbɛma wo sene ayɛ fitafitafita, aseɛ nkaakaa nyinaa, ɛbɛyiyi afiri hɔ. Na afei kaka nti, mesrɛ wo yɛ twe no anɔpa ne anwummerɛ. Tokuro bi ada se no mu a, ɛbɛkɔ. Woduru Kumase a, ɛhɔ na wobɛhu yɛn wɔ Adɛka Last dan no ara mu. Yɛne Solid FM. Ɛna ɛdi nhwɛanimu. Kejetia Dubai so wobɛnya bi. Yɛn nɔmba no yɛ 0244 710306. Wobɛtumi nso afrɛ 0243 814 661 na wo nso woagye wo deɛ. Eh, Piwak! Ɛnɛ woanto nnwom aduro no wontɔn. Obi to dabi dabi ɛbɛyɛ yie sɛ na wogye so. Yɛnkɔ dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Ɛnyɛ ɛhɔ nyɛ wo lie. Wo lie yɛ na me mpɛ nnwom no bi dabi adi smoke dabi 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 kɔ ɛtumi ato na adi smoke doctor mi wa kɔ aba na ho te sɛ yɛ nkɔ yi bɔkɔɔ. Ɛdase maame nkyɛn wɔ atiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa awie yi ɛyɛ 3P garlic mixture ɛfiri Piwak Natural Health garlic korɔgye ne ɛde ayɛ aduro no yɛmfa nka agya mfa nsuo biara mfrɛ mu ɛno nti mu ahoɔden no ɛgya ne nan so Ɛyɛ ntini mu, akoma mu, ɛna mogya mu adwuma. Wohwɛ me, wotie me, wowɔ yadeɛ bi wɔ wo ntini mu, akoma ne wo mogya no mu deɛ, aduro a merekamfo de ama wo sɛ ɛbɛboa wo yɛ 3P Garlic Mixture. Ɛreboa na abusti immune system no de ama wo. Ɛno nti yadeɛ ntumi ntena wo nipadua no so aberɛ a woanonom adupɛ yi. Sɛ wonya ntɔɔ bi a, mesɔre Abowura Pharmacy Shop bi a ɛbɛn wo. Kɔgye wo deɛ ne abusua no nyinaa nkyɛ nnom. Mmoa mmu nwura wo ntini ne wo nnɔbae ahodoɔ no mu nhwɛ sɛ fi ne nkekaawa biara bɛfiri mu. na mogya atumi adi afurusane sɛdeɛ ɛsɛ. Ɛnnɛ yɛhwɛ General Health. Meka General Health a, nyarewa ahodoɔ a aduro no sa no na mebɛbobɔ so. Sɛ ɛyɛ a na yɛdi garlic ho adanseɛ, wode yɛ aduane na wodi a, ɛsa yadeɛ pii, ahoɔden wɔ mu no, saa na aduro yi teɛ. Aduane no mpo deɛ wode asi gya so, wei nso ɛnka egya biara na nsuo biara nso ɛmfra. Enti mu ahoɔden no, ɛyɛ soronko koraa. Na ansa na no mede doctor number rema wo. Ebia wopɛ sɛ wofrɛ no ne no twetwe nkɔmmɔ na wokyerɛkyerɛ wo yadeɛ no a atena wo so akyɛ no mu kyerɛ no na ɔkyerɛ wo kwan a wode fa so. Wayɛ krado, ɔbɛtie wo sesie ara na waboa wo. Ɛno nti frɛ no wɔ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Sɛdeɛ daa yɛ a na metena ase a meka sɛ mogya a ɛdi aforosiane wɔ yɛn nipadua mu no mfasoɔ kɛseɛ wɔ so. Woakɔyɛ nipa yi deɛ, ɛsɛ sɛ mogya tumi di aforosiane wɔ wo mu. Ɛwura nipadua no akwaa baabi a ɛhia mogya biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a apɔmuden a wohia no woatumi anya na wo nso wode adi wo dwuma. Ɛno nti sɛ mogya antumi anni aforosiane amfa nipadua no mu yie a, ɛba sɛ ɛkɔfa yadeɛ ahodoɔ pii de brɛ wo. Ebia wonnidi yie, ɛno nti ntini ne nnɔbaeɛ ahodoɔ no a mogya no refa mu no, ɛmu asisi. Anwa aduane bebree, sradenam bebree ada wɔ ntini no mu. Nsaden bebree no nso afɔn wo ntini, atwontwom wo ntini no, ɛma mu mmue na mogya fa mu sɛdeɛ ɛsɛ. Ɛba saa a, yadeɛ bi a ɛtumi kɔtwe brɛ wo yɛ pressure yadeɛ. Wowɔ fie, worehwɛ me, woretie me, wo yadeɛ yɛ pressure, afei na woahunu, anaa wo deɛ no aduru koraa nkɔ, woko a afei deɛ ɛnkɔ. Ɛntena hɔ nka sɛ anidasoɔ asa, anidasoɔ aba, ɛno ara ne 3P garlic mixture. Ɛsiane sɛ mogya ntumi nni afurisane yie wɔ wo nipadua no mu nti na woanya saa ɔhaw no. Wopɛ adupa yi bi na wononom a, ɛbɛbɔ awura wo ntini ne wo nnorobɛn no mu ahwɛ sɛ saa fi ne nkekaawa no a asi mu a ɛno nti mogya ntumi nni afurisane no, ne nyinaa refiri akɔ na mogya atumi adi afurisane sɛdeɛ ɛsɛ. Ebia worehwɛ me, woretie me, wo nso wo yadeɛ yɛ stroke yadeɛ. Ne nyinaa yɛ mogya a ɛnni afurisane no. Ɛsɛ sɛ nipadua no akwaa no baabiara no, mogya no ebi tumi kɔ hɔ. Ɛno nti w'adwene a ɛda wo tiri mu nso hia mogya na ɛde adi dwuma. Sɛ mogya antumi anni afurisane ankɔ nkwammoa a ɛwɔ w'adwene ho a yɛfrɛ no cells no a, mframa ne nnuanennuro ahodoɔ a adwene no hia na atumi de adi dwuma no, adwene no nnya. Ɛno nti w'adwene di kan dwodwo na aka wo nipadua no akwaa no. Ɛnna wɔ hɔ a na titiritii no abɔ awura nipadua no mu no, ɔse ne nipadua no akwaa no baabi ayɛ duduudu. Ayɛ titiritii, wobɔ na wɔnte, woti na wɔnte, ɛhɔ hyehye no, ɔse Ananse na akye no. Ananse nso nyɛ police na wakye wo. Ɛyɛ mogya no a ɛntumi nni afurusiane no ɛna ama wanya saa nsunsuansoɔ no. Stroke yadeɛ no de ne ho agye mu deɛ a, ɛyɛ 3P garlic mixture aduro yi ɛna wononom a ɛbɛboa ayi wo afiri saa ɔhaw no mu. Ebia wo nso deɛ ɛyɛ yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ asikyire yadeɛ, diabetes. W'adwene ne sɛ asikyire ne dɔkɔdɔkɔ nneɛma no a ɛyɛ a na wodi no, Ɛnna akɔfa saa yadeɛ no de aba. Ɛnyɛ ɛno a, nhwehwɛmu biara nni hɔ a ɛde aba sɛ asikyire na ɛma yɛnya asikyire yadeɛ. Na mmom yɛ a na yɛtu wo fo sɛ woyɛ obi a wowɔ asikyire yadeɛ deɛ a, asikyire no, ɛso nni mfasoɔ biara mma wo. Nnuane fa no a yɛdi kɔ yɛn yam no, ɛfa no dane glucose na ama yɛn ahoɔden. Glucose no nso, ɛwɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɛtena wɔ nipadua no mu. Adeɛ bi wɔ nipadua no mu a yɛfrɛ no sɛ insulin, ɛhɔ na ɛsɛ sɛ wo glucose no tena. Ɛno nti sɛ nipadua no antumi amproduce enough insulin amma wo a, wo glucose no nnya baabiara amfa na afra wo mogya no. Saa si pɛ na ɛka ne sɛ woanya asikyire yadeɛ diabetes no bi. Ɛnnɛ yi woakɔ hospital, yɛse sugar level no wɔ soro. Obi koraa sɛ wɔdwo nsuo gu hɔnom na ɔsian ho bɛsen kɔ a, wobɛhu sɛ na ntatea ayɛ ho ma. Asikyire yadeɛ no na abɔ awura nipadua no mu no o. Aduro no yɛ 3P garlic mixture. Ɛno na wononom a ɛbɛboa ayi wo afiri saa ɔhaw no mu. Ɔbaa nom, barima nso nom. Ɛno nti ntena fie mfa nsɛm biara nyiyi wo ho ano. Wompɛ garlic a, ɛnni ne sɛ mepɛ nti, na mmom wopɛ ahoɔden ne apɔmuden de ama nipadua no nti na wokɔtɔ aduro yi na woanonom. Pɛ bi tɔ na nonom na mmoa na diabetes, asikyire yadeɛ no, ntumi mfiri wo nipadua no so nkɔ. Ɔbaa, w'afikyikuro mu yaw no a atena wo so akyɛ, woanom abibiduro, woanom aborɔfo nnuro, ɛbaa ne yɛde wo ayɛ calendar ɛsiane sɛ obiara bɛhu sɛ wo bosome na aso. Mesrɛ wo, bi a na mogya no abobɔ ntoa, ɛntumi mpue yie, ɛna akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de abrɛ wo. Wonya adupa yi bi na wononom a, biribiara bɛba abɔntene kama. Wo deɛ na ɛyɛ menstrual disorder no a ɛnsisi so yie no, wompɛ sɛ wonyinsɛn nti bi a na wofa nnuro bi, birth control pills no a woanom anom anom no, ɛboa ano a ɛtumi nya nsunsuanso bɔne wɔ wo so, ama wo menses no ɛnsisi so yie. Aduro no yɛ 3P garlic mixture, ɛbɛboa wo ama biribiara akɔ so waano waano wɔ nipadua no mu de ama wo. Woyɛ barima na woretie me, worehwɛ me deɛ a, wo prostate no ahobammɔ kɛseɛ ba mu a, ɛyɛ a na ɛyɛ paa. Wo deɛ wo se wonni prostate, prostate no ɛnyɛ yadeɛ, na mmom ɛho ka a. na ɛyɛ a na akɔ akɔyɛ yadeɛ. Ɛno nti ɛntena hɔ mma ɛho nka. Wobɛhu sɛ wobɛdwonsɔ ntɛmntɛm pa ara asene kane no, titiriw ne anadwo a woada. Ɛnyɛ wo kidney anaa wo dwonsɔtwaa na ɛho aka deɛ a, na ɛyɛ wo prostate no na ɔhaw bi aba mu. Ɛnna ama wodwonsɔ ntɛmntɛm saa. Wodwonsɔ a te sɛ ɔbarima no emu yɛ wo ya, emu hyehye wo. Nsuo bi a ani nyɛ korɔgyenn di wo dwonsɔ no akyi a ayɛ sɛ mogya. Ɛkyerɛ wo sɛ wo prostate no na ɛho aka. Wobɛkyem akyem akyem ansa na dwonsɔ no mpo atumi aba. Anaasɛ woadwonsɔ awie a ɛsɛ sɛ ɛtwa na wosɔre hɔ kɔ no, wobɛhu sɛ ɛntwa da. Ɛsosɔ wo akyire koko saa. Deɛ ɛbɛdi ara ne sɛ woahyɛ w'ataade, wopɛ ntɛm na woasɔre hɔ. Yɛsiane wo ho a na dwonsɔ agye wo ho. Ɛyɛ animguase yadeɛ. Ɛntena hɔ ma ne nnane wo so asɛm ansa. 3P Garlic Mixture aba sɛ ɛbɛboa wo ayi wo afiri saa ɔhaw no mu. Ɛno nti nnɛ tutu mmirika bɔ wura pharmacy shop bi a ɛbɛn woɔ na kɔgye wo deɛ. General body pains no a ɛte wo so no, obi baa wiase da biara ne honam yɛ no ya, ne yadeɛ ara no no. Vitamin C kɛse nni nipadua no mu a, ɛde yaw na ɛbrɛ nipadua no. Wopɛ vitamin C aduro kɛseɛ nso a, ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Ɛsiane sɛ nnuanennuro no ne garlic no na yɛatwe no direct de ayɛ saa aduro yi, ɛbɛboa wo ayi yaw no a wote wɔ nipadua no mu no nyinaa de afiri wo so. Asthma, ntehyeewa yadeɛ no nso rekɔ. Mframa a yɛhome a yɛmfa yɛn ani nhunu no, ebia na nneɛma bi na afrafra w'ahome akɔ wo mu akɔfa ɔhaw wei de aba. Preservatives ne nneɛma a yɛde fra yɛn nnuane a yɛdi no yɛn man yi mu sɛ yɛde bɔ ho ban no, ebia na anya nsunsuanso bɔne wɔ wo so ama woanya asthma ntehyeewa yadeɛ no bi. Respiratory infections bi te sɛ common cold tumi kɔtwe saa yadeɛ no ba. Ne nyinaa mu no, aduro no yɛ baako pɛ na merekamfo de ama wo. Ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Na mmom worekɔtɔ aduro no a, ɛyɛ a na woahyɛ no nso. Ɛwɔ toa mu. Ɛhwe hɔ a ɛbɔ. Garlic a ɛda ho no, ɛyɛ kɔkɔɔ. Aduro no ti no nso yɛ kɔkɔɔ. Ɛno nti wokɔeɛ no, ɔse ɛno bi nni hɔ. Watam plastic bottle bi de ama wo. Ɛyɛ garlic mixture. Ɛsan yadeɛ a wobɔ din no ara bi. Mesrɛ ma no nnaadaa wo. Sɛ wohunu deɛ maka no bi deɛ a, ɛnsɔ ɛno mu. W'adwene nso yɛ wo ntanta. Abibiduro ne aborɔfoduro a woda so nti, wobɛyɛ dɛ anom 3P garlic mixture no aka ho. Ɛma no nha wo deɛ tɔ aduro no. Wotɔ wie na wonom a, 15 minutes, w'aduro bi a wɔ biara bɛtumi asan anom a ɛnkɔfa ɔhaw mmrɛ w'apɔmuden. Baabi a yɛtɔn aduro wɔ ɔman mu biara, wobɔ wura mu a, wo nsa bɛtumi aka bi. Na mmom bi a na wopɛ no dodoɔ mu, wowɔ Accra a, Okaishie, fa w'ani kyerɛ Kingswell, Kofi Sam ɛna Angel Herbal, Ashaiman ɛyɛ Wedama Pharmacy, Tema Community 5 kɔ Little George, Madina ɛnkɔ Health Alert Clinic ɛne Post Office no ɛna ɛdi animhwɛ, Kumasi kɔ Linak Herbal, Dani Herbal ɛna Chris K ɛbɛma wo bi atɔ, Ho ɛyɛ Albert Sam Herbal, Takoradi AA Mensah, Koforidua Gapson Pharmacy, Wamumu Niawee Enterprise ɛne Cathedral no ɛna ɛdi animhwɛ. Wowɔ UDS nso a bɛkɔ Charles Herbal. Saa nso na Tamale nkɔ wɔ Fakojo Herbal ɛbɛn Electromart no. Mmeaeɛ a mabobɔ so yi ne pharmacy shop bi a ɛbɛn woɔ na wobɛnya adupa no bi na woatɔ. Mesɔre so deɛ a ɛyɛ doctor number na merebɔ atwa toɔ. Mesrɛ wo wofa number no a ɛmfɛre. Sɛdeɛ yadeɛ no ɛteɛ biara kyerɛkyerɛ mu kyerɛ doctor. Wo nti na ɔwɔ hɔ. Woantɔn yadeɛ no a wonnya ano aduro. Ɛno nti number no bio yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Ɛyɛ 3P Garlic garlic mixture. mixture. Adupa na ɛtɔn ne ho, ɛno nti yɛ apɛ bi na wo nso nom na ɛmmoa wo. Abusua, baabi a yɛaduru yi, yɛbɛtwa yɛn ho na yɛagye adwatɔndeɛ no a ɛwɔ hɔ no nyinaa. Yɛkɔba a, abadwafoɔ bɛtena ase, yɛbɛgye wɔnom adwenkyerɛ, na deɛ aka nyinaa no, yɛde atoa so. Enti yɛntwa yɛn ho na yɛmmra seesei ara. Nhyira. 104.5 FM. Akosua, Ɔhemaa. wo ho yɛ? Nyame adom na wo nso ɛ? Fine. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ Wo ho yɛ fa ankasa. No, piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mu a. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima a adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. No, piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Law. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyiam wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ mewie sukuu no, na menya sukuu anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no so wieɛ no, wɔanyɛ m'aborɔ. Wɔbɛtɔ afidie ma me bɛbie shop no yɛ de de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ, me pɔn me ho no, me pɔn mo master hɔ nom 7 years. Na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom, me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni, ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ ba no yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ 5 times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu no, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mahu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛ machine nso yɛ use no kurom ya no, the whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode car wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo car bɛpue no, wobɛka sɛ ɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo paint a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔ sɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ paint car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But deɛ meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ no ha no, yɛ adwuma a ɔno ade car no kɔ a, yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no, bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no, mafrɛ sɛ bra bɛfa wo car. Ɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho, nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ, yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a waa wode kɔ a, ɛsɛ de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bu a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye 100 cedis, obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis. Ayɛ dɛ ayɛ paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no, ɛmmoa wo akyɛ 6 months, one year na yɛ basa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a, yɛsa polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 na nso wode wo kaa no bɛkɔ no na sɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven no yɛde kaa no so kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛ na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛ na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛha no every 2 weeks biara yɛsesa filters na ɛwɔ machines no sɛ efi biara mɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpie no na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebree de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne Takyiman, Nkran. Obi tumi frɛ m sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo so mo ha no mo hu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ koraa. Na yɛ sprayer no, ɔpanyin, sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi ho, wɔne nye wɔne nye ɔpɔn sɛ magye wɔ adwuma. Ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray car no wie na meyi car no pie na mehu fault wɔ ho a, mɛsa sande car no ayɛ no foforɔ asɛ mama car wura ayɛ dɛ aba, because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na asɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no, ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na sɛ ha yɛ se. Ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa car no a, na nipa no ba no n'ani gye car no ho. Ɛma me so makoma ɛtɔ me yam, me so m'ani gye paa mo sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abo kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔn nni abɔ. Okay, ɔse ɔyɛ me senior way back ɛwɔ school. Okay, Steven Tofoɔ wɔse wobɛtumi aka akyerɛ maame no sɛ wɔnkasa kɛse kakra anaa, na yɛn a yɛwɔ Philadelphia, USA no, yɛnte hwee. Mekaeɛ nso kyerɛ no. Simply D wɔse, ah, this woman paa, oh, poor boy, akwadaa no wɔnim hwee, wɔn abu no kwasea kwa. Ɛno yɛ obi adwenkyerɛ. I Rose wɔse boy wei paa. Yaw Ado wɔse bisa bɛrima no sɛ wɔn adi mogyafra anaa. Okay, David Fosu wɔse good afternoon Ɔhema Abene waa wo ne abusuakuo no nyinaa, metie mu mewɔ Dubai, frɛ me bra Desmond. Ah, okay. Wɔse bra Desmond ne plans ne sɛ wɔne Desmond wɔ ha. Okay. Yaw Ado ɔse ɔhwɛ yɛ firi Germany, Berlin. Wei ɛyɛ asɛm paa ɛda Janet ne Desmond ntam o. Ɛyɛ asɛm. Anita Owusu ɔse ɔhwɛ yɛ firi Kasoa, Iron City. Yɛda ase paa. Yaw Ado wɔse me deɛ megye di sɛ guy no wɔne Janet korɔ no wɔn adi mogyafra because secret bi ɛbɛwɔ hɔ. Emmanuel Bafoɔ ɔse yee Desmond wagu mmarima anim ase paa, ah, wonyɛ guy koraa. Ɔno nso ne deɛ no no Mrs has not been so sɛ this boy paa. Okay, QFC gang wɔse waa show obi ɔda ne nana dɛm paa, wɔn wɔtua wɔ abɔnten, nyɛ asɛm ketewa. Ɛnora meka asɛm bi na na mo nte aseɛ. David Asare. Wɔse maame yi asɛ ɔgye ne ho di dodo a ɛde asɛm nko ara deɛ na ɛma da. Wɔnyae deɛ wɔka no ɛne sɛ mempɛ obi aduane mempɛ eh, obi hwee ɛne na ebi a wo ho ɔden eh, na woka no saa. Simply di wɔse ɔhema yɛ steady ɛne dabi ebe dabi dabi ebe yɛ no mɛnyɛ saa koraa ɛyɛ nnwom ɛna me me to de ahyɛ nyina ho nkuran. Okay, memmra eh, Facebook na menkenkan kakra. Adepa ɔbaa pa Ɔse asew no na ama wei nyinaa ba. Ɔno nso aka asi so pɛ dwa sɛ maame no wɔde ne ba no gyegye sika. Obi adwenkyerɛ ɛno no. Nana Yaa, wɔse no ɔhu evangelist wɔ ne daeɛ mu, ebia na ɔbɛyɛ celebrity, ɔnnim ara. Nuhu Dauda Afo, wɔse human human rights ampa, wɔmmoa. Rowena Baa, wɔse ah Desmond paa, wo sika no deɛ ahye. Redeemer Clothing, Wɔse menim maame yi, wɔyɛ nipa papa o mm. Larry Sarah ɔno nso se woman rights no ara bi. Nana Ama Bat, wɔse no ɔbaa no koraa yɛka ne ho asɛm no ɔwɔ he fa? Ɔwɔ he? Kwaku King Solo, ɔse Desmond Sopraeɛ nneɛma ampa. Mrakyɛ mante deɛ wotwerɛeɛ no ase o. Ok, ɔbaa yi ama Madon ɔwɔ London ɔse ɔhwɛ yɛ live. Linda Swain, Wɔse ɔbaa no a yɛka ne ho asɛm no ɔwɔ he? Saa ara na Pisolo nso bisa sɛ ɔbaa no wɔ he? Nana Afia Frema se akoa yi wagyi me papapapa. Ɔno n'adwenkyerɛ ɛno no. Erm Same Asamoah ɔse by now step fathers na etua school fees na wɔn tɔ books ne adeɛ na wɔn a wɔn awo wɔn wɔn ato wɔn ato pan ankasa no wɔn tete pork joint wɔn we pork ne green pepper ne gyeene. Ɛnwi adwenkyerɛ no no hey mu ka bio. Stammy Asamoah wɔse wɔbɛn wɔn kasa kɛse mm Agyapa yɛ nna wɔse eh ok wɔse woyɛ nye mo no ɛmo no nyɛ ha na yɛde maa wo nti nyɛ adeɛ a yɛbɛgye no nnɛ na yɛagye no kyena ok comment kakra a ɛbaeɛ ɛno no Evangelist de Graft Adeh. Nana Ahemaa, Pia. Nkwa so. Pia. Nyame nhyira wo. Mm. Ma mentena yie. Nana Ahemaa. Agya. Yɛ maame no, ɔnya kekakeka no yɛnya akyi. Okay. Hwɛ, asɛm bi wɔ hɔ na sɛ yɛka a, mm. wotena akyiri na wohwɛ a nti ɔn sɛ wo sɛ abaayewa no nyɛ ɔno ne ba. Mm-hmm. Ɔn sɛ ne ba no deɛ ɔda sukuu. Mm-hmm. Nti ne ba bɔɛ no a ɔte ne nsa benkum so ha no. So ɔno na sɛbe o mistake sɛ deɛ boy yi ɔte ha yi a nti nka saa na nka ɔbɛtaa n'akyi sɛ ɛnneɛ wo sɛ wo ne ne bɛtena a mo nwale wobɛwale no oh he, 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 she should stop that saa nsɛm no onya aka okay. meka asɛm boy no Desmond wayɛ mistake mm. but mistake ni nyinaa no megye sua maame wei from the beginning you are the mother Akwadaa no a ɔyɛ abaayaa no ne life asɛe a mede blame no ma wo maame wei. Okay. Because wo nua ba o, ka wo mogya sɛ yɛ w'ankasa wato pa mu ba. Ɛna akwadaa no sɛ ɔnkɔ school, ɛna ɔsɛ ɔnkɔ school, ɔsɛ ɔbɛsua ade pam, ɛna boy no sɛ ɔde ne bɛtum. Ɔnstop saa grammar things no. Mm. Ɛyɛ deɛ. Ɛyɛ grammar things. Ɛyɛ drama. Ɛyɛ grammar. Ɔno yɛ gra. Ɔwɔ ba, ne ba no so wɔ ba. Nti ɔyɛ grammar. Okay. Wote ma se, wama boy yi, a small boy, wowɔ fotuo bi ne atenetene bi a, you are the mother. Tena ase na ka kyerɛ akwadaa no sɛ, deɛ woyɛ yi ɛmfa asomdwoe mma. Ntumi nka nkyɛm sɛ mekae. Yɛwɔ asɛm no sɛ deɛ ɛsi ka no, but ɛnyɛ wo yɛ mba. Akwadaa no yɛ wo nua ba. Nti ɔwɔ he? Ah, mehuu no, wasesa ne nneɛma pie, just like that. Wo ba boy no deɛ ɔda ayi nurses training. Meboa, ɔno nso te yɛ toto ayampea. Na ne me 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 first na, me deɛ me deɛ me, dako me ambɛyi me ho adi o. Enyi ho adi. Me me deɛ, me me deɛ, mo bia mpredete me. Me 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 de boxer firi baabi na ɛba. Wabɔ boxer? Yeah. Okay. Yeah. Nti wo to left na ansa right na aba na? Me left na ɛka. Okay. But wobɛka sɛ meyɛ right but I'm the left. Bɛyi ne se ya. Okay. Ɛfɛ sɛ. Akapat. Apakat ana. Akapat ɛnyɛ apakat. Akapat. Akapat. Yeah, it's the same. Ɛno yɛ boxing. Yeah. Nti maame no deɛ akɔ so nyinaa w'anim. Okay. Boy no sika wotua nyinaa maame no nim. Ɛha na wode mo ba. Ɛha na wode mo ba bɛtena yɛ anim. Ɛdeɛ na wopɛ sɛ ɔkyerɛ nipa sɛ asɛ woyɛ ama. Ɛha na wode mo ba sɛ mede mo no rebrɛ no, wode mo no rebrɛ no sɛ sɛ wompɛ obiara biribiara nti berɛ a na ɔte ane ne nokorɛ ni bɔ a ne dua bɔ no ɔbɔ a ɛnyɛ advisable sɛ ɔbɛbɔ dua ɔbɔ koraa nyɛ adwuma ɛbɛku ɔno a mm. because girl na wobɛbɔ ne dua no wobɔ maame ne dua anaa wobɔ girl ne dua mm. wo girl no ne no ada girl no nam ne ba bi ɔka kyerɛ wo sɛ six months bra bɛfa no wote ma se ɛhɛn anyɛ yie kwa wasa mo ase abɛda wɔ hɔ da. Nti hwan na ɔbɔ ne dua? Ɛno ne deɛ ɛbɔɔ ne deɛ me condemn no na maame no ɔnsusu nyɛ se sɛ deɛ ɔyɛ pretender no. Wonim ka yɛnim tie. Wote mase woamplay wo ye wo role yie ɔn sɛ papa no bo afu no. Ɔn sɛ boy ne papa bo afu maame no. Wote mase nti sɛ yɛyɛ mother na se yɛse yɛbɛdɔ yɛbɛyɛ adepa sɛ yɛyɛ agyidifoɔ a eh yɛnyɛ no sɛ yɛyɛ yɛnso no. Akwadaa no nyɛ ne ba. Yɛ obi deɛ yie. Yes, yɛ obi Yɛ obi deɛ. deɛ yie. Yɛ Yɛ obi obi deɛ deɛ yie. yie. Na Na wo wo deɛ deɛ nso no ayɛ ayɛ yie. yie. Wote ma se sɛ yɛ ne yam ba na baayɛ a a wɔbɛwo a kɔnka nkyɛn sɛ akwadaa no stop school pieces. Wote ma se na at the same time nankasa akwadaa no sɛ mobɛwale. Nkwadaa nketenkete wei tumi gyina wo anim sɛ yɛbɛwale wo so wagye atum. Ɛyɛ me ba. Big mama Ah. yɛnkɔ. Ɔhema, meda ase. Maame no wahu. Vim no a wɔde baeɛ no, akyire ɔbaa fam. Okay. Ɛmo no a wɔde baa ha no, sɛ wɔba a, boy no de ne sika ma no ansa na wakasa no, mm. ka nyɛ soro ha. Mm. Ɛwɔ sɛ ɔkasa, wobɛgye sika no wɔ fam ansa na waforo soro ha. Mm. Na wiase obi a nwowa a wɔnim, ɔni wo da. Hwɛ, ne ba boy no a wɔte ara no wɔyɛ dede no. Hmm. Sɛ maame no, sɛ yɛ saa ne ba no a, kɔbɛpiapia no saa. Hmm. Dabi o, mom yɛnka nokorɛ. Hwɛ, ewiase, adeɛ a ɛyɛ wo ara wo totoro mu to no, wobɔ ho ban. Nti boy no bɛpie ne fie na ɔhu sɛ wagyimi. Ɛmo no yɛde ama abosome mmienu, bɛyɛ deɛ ɛhu sɛ ɛyɛ wei a, wokɔtɔɔ foforɔ. Ɛdɛm ma ɛmo ayɛ ma. Na ɛmo ayɛ wo dan mu ma wogye wei aka ho ayɛ dɛ. Mom yɛnka nokorɛ, sɛdeɛ wɔsi yɛ ne deɛ wɔyɛ no, hwɛ, ewiase deɛ wobɛdua bia wobɛtwa. Abarimaa yi, wantie afotu amfiri n'awofoɔ hɔ. Ebia anka ɔtiee ne papa asɛm a, anka ama amɛduru ha. Me koraa no a, na mekae sɛ ɔse ne maame ne ne papa nyinaa awu. Saa na metee no. Ɔse ɔmaame deɛ wanhu no da, wammɛto ne maame, nti ɔne ɔnana na ɛtenaeɛ. Nti no, maame no, wɔnyɛ no corrections yie. Na adeɛ a ɛyɛ me ya ne nyinsɛn a aba mu. Sɛ nyinsɛn no nnim a, ka metu akwadaa no fo sɛ, tena w'ase na hyehyɛ wo nneɛma yie na na bɔ bra na kɔ w'anim. Bɛrɛ woahu sɛ adeɛ no koraa wo dea. Nyinsɛn no ɛwɔ mu kakra no ara because saa abusua wei, maame yi ne na ne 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 nkurɔfoɔ yi, wakɔ akɔtɔ wɔn mu. Ah, wasan ne no awo. Ɛne akwadaa no ɔnyale koraa yɛbɛka sɛ ɔyale. Ne hwene te, ɛrebu agu mu Ah, nti no, momma yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa na yɛnnyae sɛ Yɛdodo nsɛm na yɛkaa bi maa no deɛ wabɔ tiri nkɔ ɛka fɛ wo deɛ wose daabi. Mm, me ba. Eh, lady, yɛ yɛnkɔ. Ne nyinaa ka bɛsi ɛba teteɛ yɛ so yɛ a. Because wohwɛ nsɛm no baabi ɛfiri ba nyinaa ne maame sɛdeɛ ɔde mama kae sɛ ɔde vim baeɛ nyinaa. Wabɛtena ase ɔbaatan waka wo nsɛm sɛdeɛ ɔsi kaa ne nsɛm obiara tie bi ɔbɛka sɛ n'asɛm ɛdɛ. Nanso so sɛ wohwɛ mu a, ɛba tete asɛm a yɛkae sɛ anka ɛyɛ ɔno ara ne ba a baeɛ a, anka mennye nni sɛ ɔbɛsosɔ saa adeɛ no a akɔ so wɔ ɔne aberanteɛ no ntam no. Ɛsiane sɛ woahwɛ wo se ɛyɛ me nua ba, na woasan de no asan akɔma wo nua bi sɛ ɔnna ne nkyɛn. Ɔnana. Ɔ, dabi, girl no, ɔse ɔda ne sister fie, Ah, okay. ɔno ne nua baa Yeah. fie. Nti ne fie koraa yɛ mmienu. Ɛba teteɛ bɛn no no? Sɛ bisa yɛ woa wo deɛ a, nti wei mede yɛ afutusɛm ama adasa nyinaa sɛ, awofoɔ yɛ a yɛmma yɛn yam nhyehye yɛn mma yɛn ankasa yɛn mma. Seesei no sɛ woanhwɛ wo ba yie na biribi si na wofiri mu a, anaasɛ biribi nti woantumi anhwɛ wo ba na wode no kɔgya wo nua bi anaa biribi a, nteteeɛ no ɛyɛ a na ɛyɛ different from wo ankasa sɛbi wo ankasa wohwɛ mo wo mu adeɛ. Bible se yɛtumi adeɛ yɛ nam Kristo ɔhyɛ yɛ den nti. Nnora na meka biribi sɛ ne nyinaa comes back to Nyame grace because ɛba tete ɛnna fam o ɔhema ɛba tete sɛ woannya Nyame ahoɔden a ɛnna fam sɛdeɛ obi wɔ hɔ a wofoɔ bi wɔ hɔ a sɛdeɛ wɔn ka wɔn nsɛm yayaya metete no meka wei meyɛ sɛ ɛyɛ a na ahomete but ɛba no a wawo no nankasa no ɛde nkyinkyia na ne nyinaa sɛ ɛnyɛ Nyame adom a ɛne n'ahoɔden a Nyame na ɔde ɛba no dom yɛn no ɔmfa mu a nti abaatan yɛnsrɛ Awurade sɛ ɔmfa mu ahoɔden ɛmfa nnom yɛn sɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi atete yɛn mma no ɛnyɛ saa a peer pressure ɛnɛ aba yi ɛnɛ woahwɛ social media so nneɛma a ɛkɔ so ne nyinaa yɛ mmɔfra yi sua biribi firi hɔ koraa a wɔmfa mfiri awofoɔ hɔ na ɛkɔfa nsɛm de abrɛ yɛn. Meba sɛsei a. Abusua sɛ nnɔn mmiɛnsa bɔ na woanhu yɛn wɔ Adom TV a na ɔbrɛ dwumadie ɛnɛ. Mpɔmpɔnsoɔ a yɛde wo resie nie. Menim sɛ woafa biribi afiri nkɔmmɔ yi a yɛadi yi mu na wode bɛbɔ wo bra, ɛfiri sɛ ɔbra no deɛ w'ankasa woabɔ. Nyankopɔn de yɛn nkwa kyɛ ɛkyena yɛbɛsan ahyia. Dwumadie a ɛtoa so no ɛreba nti ɛnyi w'afidie no mfiri Adom TV. Yɛwɔ Adzoyie. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Yɛdeɛ yɛwɔ ha de kɔsi sɛ nnɔnmiɛnsa ɛbɛbɔ apaa mu. Lady ka kakra bi na menkɔ ahoma no so na Right, enti deɛ na memfa bi meka nka ho. nyinaa ne sɛ, ɛma teteɛ deɛ, awofoɔ yɛn nyinaa, nyɛ sɛ obi pɛ sɛ bi a ne ba kɔ wayward anaa biribi a ɛte saa, but awofoɔ no bi nso te saa, biribi rekɔ bɔne a, yɛntumi mpaa mu nka, na yɛhwɛhwɛ hann na akɔfa haw nyinaa aba. Enti yɛnsrɛ Awurade, ɔno a ɔde akyɛdeɛ no kyɛɛ yɛn, mmɔfra wɔyɛ yɛn akyɛdeɛ, asase yi so yɛbɛhwɛ wɔn so, nyɛ yɛn dea, nanso biribi a woyɛ biara, wo ba ho akontabuo no, wobɛbu daakye. Enti sɛdeɛ wotete wo ba biara no, ɛbɛba, ɛbɛba sɛ owura no bɛba no, wobɛgyina n'anim na woaka ho asɛm. Ɛno nti yɛnyɛ nhwɛyie paa. Okay. Yo. Wohu sɛ boy ne papa ɔka asɛm bi sɛ ne ba no ɔda ne nana dɛm. Ɔsan kaa sɛ maame no ɔte ha no koraa nim. Enti ɔhemmaa yi, enti sɛ yɛ adeɛ a maame no woyɛ maame papa a, ɔkaa sɛ ɔbɛware wo no, tu no fo sɛ hɛ, wosua, ɛwɔ mu sɛ me ba ni, ɛwɔ mu sɛ, ɛwɔ mu sɛ me ba ni, nanso sɛ wo nneɛma yie, wonni berɛ a wosɛ woware. Maame no nim sɛ boy no koraa da ne nana dɛm. Wodeɛ let's say yɛnka asɛm bi o, Nana Hema, hwɛ nnora Abranteɛ no dress ɔde baeɛ na hwɛ nnɛ wotumi sɛ deɛ ɔbɛdi koraa dɛ ɔfɔɔ so ɔnya bi ɔde brɛ gɛɛ no hwɛ broken heart ayi 17 page na akye no Sɛ adeɛ no maame no se ne ba no yɛ buromu wei yɛ nkasɛɛ yɛ wenam enti no wɔhuu no no boy no nso so no ɛfofo no But sika na ɛba no. Wo ba no wo ntetee no yie no nti ɛna abɔfra no wo san hyɛ no kutupa asɛm a woka kyerɛ wo ba no sɛ Boy no ne ne ɔnyina ne yie. ne so ɔka asɛm bi Sɛ dompe ɛho sɛ wakɔfa dompe wei aba fie o sɛ Ah, nsɛm e- ho na wei ewiase ɛno nyinaa na sɛ nnora kyerɛ sɛ na mema disclaimer sɛ ah woyɛ come on. bɛrima na wo woyɛ ahwɛ wo deɛ tena ase komm na hwɛ physically Yeah, hwɛ hwɛ ansa na woahu nso no nkyɛnse ne sɛdeɛ ɛsi bua soɔ Yaa ne no. ba no nso sɛ ɛ papɛ ɛ Pa sɔfo pa ne akyɛw. maame sɔfo pa Sɔfo maame mpa ne kyɛw. maame kyɛw. Sɛ ah saa na ɔka ɛma Sɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛ nyina o. Ɔbɛ didi na tɛm nti ɔmpa ne Ɔbɛ kyɛw. no. Yɛ ayi ɛɛ sika a bɔɛ no de ma sika ɔkyɛkɛ no ha na hwɛ mpaboa ɛhyɛ bɔɛ no na hwɛ atade wotumi sɛ bɔɛ ne fɔ so ne ho sɛ ɔbɛma gɛɛ n'ani ayɛ dɛ Ɔbaa ɔno nso ɔbɔ ne bra wɔ baabi. Ɔnam anadwo ɛyɛ ne nneɛma. Ɔbɛhwɛ kwan ne yɛde ne Wote kɔ ho so mfa nsɛmpɛ. nkramu mu. Yo. Oh, come on. Eh, ma memmra ahoma no so na 03220 835 818283 ma yɛntwa nkɔ asuogya na memfa deɛ ɔdi kan. Hello? Ɔhemaa mefrɛ wo firi Canada oo. Oh, papa mpakyɛ Mehwɛ wo wo. din. Me din di Ford. Ford, okay. Ɔsani. Mpakyɛ yoo, dada yɛtie o. Mo show no yɛn ani gye ho ankasa. Ase. Na yɛfrɛ nsɛn maame no sɛnea papa no ka no. Ɛyɛ nokorɛ maame no ɔyɛ ɔyɛ ɔma frakadan akwadaa no. Nti monhwɛ asɛm no yie na monka why. Yoo, yɛte papa Ford. Yɛkyia Canadafoɔ nyinaa, yɛda mo ase. Yo, na wo show no mehwɛ every day. Big mama. We love you. Yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase paa. Okay, yɛmmra yɛ kurom ɛ na yɛnhwɛ adeɛ. Eh, okay, yɛnyina suogya hɔ a, yɛmfa bi wɔ hɔ na menhwɛ adeɛ. Hello? Hello, ɔwɔ mi yɛ. Papa, medɔfo, wo din baabi afo afi? Eh, mekasa firi Italy. Okay, pacho wo din de sɛn? Eh, pacho Opi na ɛkasa yi. Opi, okay, Opi pacho yɛtie o. Eh, ɔwɔ mi, wonim bibi? Dabi. Maame no ba bɔyɛ no ho. So onim hia sɛ ogoso nyansa wate. Wo maame di nsɛm fun sei. Na nyame nipa yɛ ka asɛm na wo sɛ ɔmpa ne kyɛw. Hɛ anka ne dan. Eh, maame no ho wafa yi. Maame no ho sɛ bi sɛ ɔyɛ maame fun. Ɛmo na ɔde baeɛ no ɛmo no ano adi awie ɔde kɔtɔ foro ba yɛ nkwadaa wɔ kurom a. Ha? Sɛm fun bɛn no no. Na wo kwasi ato wodi maame akyi. Wo hɛ. Oh me nyame ka ho ate. Aboterɛ agya obi ɔdama aboterɛ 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 nko ara mesrɛ wo eh, ma ma me mmra me kurom mu fa bi wɔ ha hello. Hello, good afternoon. Good afternoon medɔfo wo din baabi afrɛ fi. Me din de Tina mekasa fi Agya. Yoo mpakyɛw yɛ tie o. Maame ne ba boy no na me nka sɛ ɔno mmom sɛ boy no agyi nka ɔbɛka nyansasɛm bi wɔ hɔ ɛdeɛ nsɛmfo no ɔno mmom sɛ bɛnyɛ no. Ɛna ɛfa ɔmaame sɛ ɔno baeɛ no asɛm bɛn na ɔbɛkaeɛ. Boy no sua ɛna ɔmo pampa ne so ɛsisi no. Enti mesrɛ wo mmoa boy no. Deɛ deɛ ɔyɛeɛ a wanyɛ adeɛ no momma no nhu sɛ wanyɛ adeɛ na mmom maame no ba boy no next time saa na ɔbɛyɛ ma no nsi hɔ bio. Meda ase. Yoo medase paa ok hello. Me maame ɔhema biriwa pa pa piei. Building contractor papapaa twa me to meɛnkɔ. Asomdwoe nka wo na nka mama Bibi ɛne mama Gold ne Evangelist de Graf sɛ bebram. Wo so paa. Ɔhemaa Berewa mo asobato mu suma na suafoɔ so ɔmo kyia na wahoɔfɛ deɛ ɛnyɛ nkrasɛm koraa menim ah wodeɛ ma mefa nhyɛ fridge because me ba me no ka so ɔho ɔnansa ahodoɔ a sini blinki blinki no ɛnyɛ nkrasɛm koraa Ɔhemaa Berewa me nkyia mea me boss ba deɛ ɔyɛ hotel ɛwɔ kyɛn obi atom hɔ ɛnyɛ nkrasɛm ɔpapa ata ne samfo brɔfo ne pastor ne kyɛw ɔwɔ me hɛ ɛno abranteɛ no sɛbi ɛbɛtɔ saa mmiri Mahu biribi sɛ wonnim nyɛ adwene sɛ na ɔnkaa din hɛ da. Abaayewa nam sɛ obreki no virgin. Because nsɛm ka yɛn deɛ ɔsi yɛ nnoɔma no sɛbi ɔno ɔmbrɛ wei wo nua bɛɛma no na wafa ka na ne nyinaa mu no ne nhyɛ no adeɛ ama ɔtumi maame kɛ kanya aduane no na kyerɛ sɛ wei akwadaa wei ma ɔwo da a mo mo ano nyɛ biribi a latest na ne nua bɛn nso ɔbaa yi a Watra hɔ ara na bɛrima sɛ ma ɔkɔ sukuu sɛ na bɛrima bɛbi wadɛɛdɛɛ wa bɛto nsa bɛbɛ so ɔnhwɛ ba na ɔnte na meka bi sɛ bɛrima no ɛnhwɛ ba no ɔhema mmerewa me sɛ ɔmo bɛrima nti ɛdra line nti ɛha ahata no mu ɔso ɔbɛyi saa bɛrima nso ɛnhwɛ ba nti mɛma mmea bɛrima gya mo pɛ bɛrima no wɔn pɛ kwan no sɛ so wate ti na ase pii. Dase yɛnkɔ asuogya ne yɛmfa bi wɔ hɔ. Hello. Ɔhema mmerewa ma ha. Deɛ agya o agya boat. Mekyia Big Mama ne ayi Professor Evangelist ɛne Mama God nyinaa. Abɛɛmaa no mɔmɔ mmɔden ara na mommoa no wate. Ohia kasakyerɛ. Ɛm sɛ abrabɔ mu ɔno ara na ɛhɔ so. Nti deɛ ɔde ne ti pempem no na n'adwene yɛn sɛ kwan a ɔsɔ ɔfa soɔ no no ɛno na ɛde no kɔ wie saa kwan wei sei so. Na maame no wɔne ne ba no ɛm sɛ plan a wɔfa so a wɔnya wɔn capital no no because kwan a wɔbɛfa so a wɔkɔtam mo yi bɛto hɔ sɛ mo no Ghana mo a ada hɔ sɛ bosom ne akyiri mo a mɛm ɔba na ɔkɔtɔ foforɔ kuta de baeɛ na ne bɔbɔe no ɔsɛ ɔkɔ sukuu deɛ wɔnsua nyansa yi wo nua baa no maame bɔ saa berɛ wɔ esi a wɔabɛgyina badwa mu ɛbɛto buro Aberanteɛ no mo nkɔbɔ dua. Na ɔkɔbɔ dua a ɛnna ɔnkɔyɛ ne posters ansa. Because dua no bɛnya ɔno ankasa. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Okay, yɛda se paa. Yɛmfa bi wɔ ha. Hello? Kafra. Hello? Hello? Dɔfo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi? Me nua ba mpakyɛ 2 pm ni o. Mekasa firi Asante Mampɔn. Yo, 2 pm yɛnkɔ. Na mɛma waba so ne dwuma pa a wodi paa. Na Chief of Staff Julius Debrah ma menkyia no. Ɔwo me, hwɛ, ɛde sɛ ɛɛ bɛrima bi bɛrima second case no ma no wagu mmarima anim na wafa no fo. Wanya ɔbaa, hwɛ tam a wokɔfaa ɔbaa no maa no nyameyɛ, ɔse P6 anaa meboa. Na watumi akyerɛkyerɛ nipa no ara, ɔno koraa ɔbaeɛ no adeɛ a ɛyɛ me fɛ koraa ne sɛ wɔse bra bɛboa no ne nhwɛ nkoraa no. Masa, Mmarima no sɛ mogyina hɔ a mogyina hɔ ma barima biara o adeɛ a boy no ayɛ no ɛyɛ me ya yie ɛyɛ me ya fucking ama ɔbaa no atumi ayɛ adwuma ahwɛ akoraa no barima baabi asɛm no abɛduru no pie ɛnyɛ saa deɛ a egya no hye wo a wo a wobɛba. Ah, okay, yɛntwa asuo mfa bi wɔ hɔ. Hello? Hello? Ebia ɛnyɛ ne dɛ na abarimaa no nso ɔntɔ ne bo ase. Na mpanimfoɔ sɛ ɛdu baabi a kɔ baabi. Ebia baabi a wokɔwura no koraa ɛmmoa wo. Enti ɔnyɛ duabɔ no, duabɔ no de ɛmmoa no. Meda mo ase. Yo, me dɔfo wo din ɛhe na wokasa firi? Oh, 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 oh. Fakyɛ, fakyɛ. Ɛnɛ deɛ WhatsApp no na ɛso ayɛ hyehyehyehyehyehye. Ma memfa bi wɔ ha. Hello? Kafra. Hello? Hello, Ɔhema. Me dɔfo wo din, baabi afrɛ fi. Ɔhema wa wo nua bɛrima wɔ Pato Laundry Service Ashtown. Pato papapa yɛnkɔ. International Ɔhema papapa ahoɔfɛ sɛ wobɛsɛe paa deɛ. Na nka yɛne covid bɛtena, baa wo nsɛe nti yɛne covid ntena. Ɔhema, ma menkyia Nana Amo na menkyia yɛfrɛ no sɛ Nana Adwoa Frederica, ɔhwɛ wɔ aburokyiri paa, me nua baa ma menkyia no. Ɔfa Kwata, Nigeria, ne Acheampong Brɔfe mu nyinaa bɛbɛ. Hwɛ, Ɔhema, Nyame anim ni, Nyame anim ni sɛ woamma wo ba ansu wɔ ne mmɔfraberɛ mu a, wo maame no, wobɛsu anaa papa no, wobɛsu wɔ wo nkɔkora anaasɛ w'aberewaberɛ mu. Ɛnnɛ woanya obi na ɔrekanka bi ma wo. Yɛntwa asuo nkɔ nohoa. Hello. Habibi. Hello. Ɔhema, good afternoon. Good afternoon, darling. Mpacho wo din, baabi afo afi. Mepacho afie ni mekasa fi Dubai. Afie ayɛnkɔ a. Ah, maame makoma yɛ me ya. Me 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 maame no mepɛ sɛ me me mete aseɛ sɛ sɛ abɛmoa no ɛwoɔ bi nsuo ɛwoɔ bi nsuo mfiri n'anum a nka ɔbɛnya ne mu gyidie abɔ abɛmoa no hɔ bosea ɛɛ wama no saa 20 million no na it means abɛmoa no yɛ ma no to ne so ɛno nti ɛna ɔnya gyidie ɔde saa 20 million no maa ne bosea no. Enti yɛn maame no onyaa nneɛma na ɔkatakata so no. Ɔhemmaa mesɛ wo adaworoma, wo ne Evangelist yɛsrɛ mo mboa yɛn nua bɛrima yi ma me wate. Paa. Sɛnea ɔsi bɛyɛ conclusion no ɛyɛ kama paa. Awoɔ no deɛ yɛma yɛn nua baa no nwo na yɛngye yɛn ba. Yate Afia yɛdase paa eh one one minute eh na yɛnkɔ big mama. Ɔhemaa me ba sister yi deɛ yi so nokorɛ ni na me su ɛyɛ me ya paa. Maame te sɛ na wo sere na ɛyɛ na na ɛyɛ wɔ anigye na kyerɛ wo ti. Ɔkaa sɛ obi de ne nsa to ne sisi akyiri sɛ dɛ ɛhɔ tum sɛ ɔde awerɛhoɔ reka nti na ɛyɛ me sere. Ɔhu sɛ hwɛ sɛ akwadaa wasi so ɔkɔ sukuu na wafa no na ɔne no anyem. Hwɛ wahwɛ akwadaa no ara ma ɔkɔ nursing training. Sɛ wanyɛ obi a ɔyɛ forceful a, nka ɔbɛgyaagyaa koraa ma saa bere nka koraa koraa wawo. Na ɔresan srɛ wo sɛ bra. Ɛhɔ na na ɔresu a na me werɛ aho no. Bra na bɛboa me. Nti wote hɔ no wonnidi. Hwɛ, nkwadaa no a yɛde wɔn ba wiase no, Nyame bɛbisa yɛn o. Nti ɛyɛ wo sɛ wommua, wommua, wommua. Ɛnyɛ. Nti bra no deɛ yɛnya no a, ɛwɔ sɛ yɛne no kasa paa. Na ɔbra bɛ, na mepɛ sɛ meka kyerɛ sister no sɛ, Hwɛ nipa, nyɛ obiara na wo tiri yɛ wɔ awareɛ ho o. Sɛ Ɛnyɛ ba obiara sɛ na ɛbɔ no sɛ ɔmmɛware. ɛba sɛ wo tiri nyɛ a, yɛ w'adwuma, siesie wo ho, bɔ life na ma w'ani nnye wo ho na tena wo baabi. Nyame adom yi sɛ woanya nkwadaa mmienu na hwɛ nkwadaa no ne fa wɔn yɛ wo nua na obiara ne n'akoma ntira. Wo deɛ wo ma wo nsa bɛka. Oh, ɔnforgɛte wɔn na asɛ ɛha no sɛ Wanya kunu. Wanya kunu. Ah, ɔyɛ wie a na wahwɛ mu ama no sɛ bɛrima no bɛware no a. Eh, bɔs Ɛsɛ ɔyɛ shegelege gye so. Ah, menim ade. Shegelege. Menim a ɔwɔ yi. Shegelege. Ah, na me kora mɛhu ɔno na ehu. Ɔsɛ shegelege yɛ nwale. Ah, ya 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 ya. Maame no onye shegelege. Ah, ya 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 ya. Nana Ahima deɛ tie nie, ne nua bɛrima no maame no second case ne deɛ, ka mɛda mɛsrɛ maame no sɛ wahu. Ka mepa no kyɛw paa. Baabi a waduru no, wahu. Ɔmpa ɔno ara ne tirim na ɔnyi bɛrima no ho adwene no nto nkyɛn. Baabi a wadu, akwadaa no adu ayi training ka ayi nurse training. Afei na ama bɛrima no bam. Dabi. Ɔbam kɔ bɛkilɛ mi ne. Ah, bɛrima no bam. Mesrɛ no, ɔnyi aware asɛm no nto nkyɛn. Sɛbi wɛnkyi wɛnkyi ne nsuo koraa. Ɔnsoa na ɔnsrɛ Awurade sɛ, Awurade ma menyare. Ɔbɛtumi apia akwadaa no. Ɔmfa barima no nto nkyɛn koraa. Mese, wonye me babaa na wo se nyɛ wo a, na mama kɔtɔ lɔya bɔ paper na wasan na me nso masan sɛ ɛnyɛ wo ba. Me ara me papa no ara na me ne me ba woeɛ. Mehwɛ no. Mentwa da bi mma. Ɛno deɛ sɛ ne saa ne yɛtwa wo da me. Mmom Me nua bɛɛma no ayi first case no ɔse ɔgye ne ba no mepatwɔ mpɛ sɛ meka kyerɛ no sɛ ɛba no nyɛ ne dea ɛba no nyɛ ne dea ana ma ne nya n'adwene sɛ gɛɛ no ɛwɔ mu adeɛ ma me mpatwɔ gɛɛ no ɔnwo mma okay wonwale obi a wompɛ ba okay wote ma ase nti ɛba no deɛ mepa nkyɛw ɔnkɔhyɛ aseɛ na wodu ase koraa nyɛ bɛna no gɛ yɛ ayɛ yi Ɔne no atena ɔpanyin. Ɛ ma mefa wa mede nsɔm so ne Meka ɛkɔ. asɛm bi sɛ, me, nneɛma a mafa mu mmɔfraase anaa biribi a meyɛeɛ a ɛnyɛ no, Nnɛ mede bɛtu me ba fo sɛ anaa mɛhwɛ sɛ me ba nkɔ saa tebea no mu anaa ɛmfa saa because ɛnyɛ too late. Na me maame yi asɛm na meka kakra deɛ na ɔte ha yi. Sɛdeɛ sɔfo ka no, baabi a abɔfra no aduru no, training college deɛ, ɔbɔ ne brɛ o, sɛsɛ koraa bi koraa ɔgye ne monthly something. Nurses training. Wote aseɛ? Nti no, ɔno maame no ɔmmɔ ne ho so sɛ ɔno ɔbɛyi papa no adwene afiri ne ti sɛdeɛ sɔfo aka no, na ɔmmɔ ne ho sɛ ɔrehwɛ ama ne ba no anya gyinabea papa bi agyina, na aboa wɔn mmienu daakye, anaa ɔno ara abɔfra no daakye, na wankɔ tebea no a ɔno maame yi ɔkɔɔ mu. Na papa no deɛ, seesei saa berɛ yi wofrɛ no koraa a, nyɛ adeɛ a menyɛ sure mpo sɛ ɔbɛfi wo. Ɔsua mpo a, wantumi anhwɛ no na wanyini saa berɛ na ɔbɛhwɛ no. Ɛduru berɛ bi nso a yɛnhwɛ no sei. Me me time no. Me time no deɛ yɛnya na ɛte ha yi. Aso. Ɛso a yɛde bi bɛsɔ so. Wopɛ sɛ mebɔ sɛ. Ɛduru berɛ bi a yɛnhwɛ no sei. Ɛwɔ mu sɛ wohwɛ sɛ yɛka no sɛ bɛrima no ka yɛnyi no mfiri mu but Kwasi ɛboɔ ya. Ɛna ɛna nipa no nso wɔnni bi o. Wohu sɛ wo a wowɔ bi a nka wo afɔgɛte. Wɔnni bi. Nti ɛwɔ sɛ yɛfɔ nso ma bɛrima no so ɔbɛhwɛ ne bie. Ok ɛno deɛ ɛno nti na yɛwɔ ha na yɛsrɛ Awurade sɛ wɔnom yɛn na ɔde yɛ gyina mpɛmpɛnsoɔ bi a na yɛtumi na nka sika wɔ hɔ a wɔbaeɛ a na nka Wate wapa bi na ɔde ama no sɛ maame gye fa kɔ fa kɔ pɛ nsuo bi tɔn dwetire bi but awurade de yɛbɛduru hɔ nom wate aseɛ ɛnɛ ɛyɛ wawoda a me wish wo happy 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 birthday nyankopɔn wɔnhyira wo paa na wɔnyɛ wo kɛseɛ na mmom adɔfoɔ binom din na abɛka me nsa wɔ hanom sei eh, ebi yɛ atena ase nti mɛkɔ hɔ sisi a nanso eh, Mister Seth Akwasi Amankwaa Wo wɔ Holland ɛnɛ ɛyɛ wawoda yɛ wish wo happy happy birthday big mama se ɔwish wo happy happy birthday paa Max supermarket Nyankopɔn wɔ nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ paa saa nso ɛna birthday wei ɛyɛ special birthday ɛkɔ ɛde ama Mister Anthony Osei Agyeman wo wɔ Amsterdam Mister Anthony Osei Agyeman wo wɔ Amsterdam Ɛfiri wo ara wo dɔ ba tɔ me hɔ Ɔse ɔ wish wo happy happy birthday Na ɛyɛ ɔno ara ne nua baa Sarah Ɔsɛe Agyeman a wo nso wɔ Amsterdam Ɛnnɛ ɛyɛ w'awoda ɛno nti eh tɔ me se ɔ wishe ne papa ne ne nua baa yi happy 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 birthday Nyankopɔn wɔ nhyira mo nyinaa na wɔnyɛ mo kɛseɛ ADA Herbal Center Wɔbɛbue y'adwene mu ama yɛ terms ɛne yadeɛ no yadeɛ bɛn Yɛn ma Doctor Akwaaba yi na yɛntie no. Doc, na ho te sɛn? Onyankopɔn adom na ho sɛ. Yɛda Awurade ase, yɛn ho yɛ. Ma yɛnkɔ ɛ. ABA Herbal Clinic yɛ asen aba bio ma ABA Herbal nya te yɛn nka pɛ na wahu sɛ ne yadeɛ ho asɛm na yɛba abɛka. Da biara meka kyerɛ wo sɛ w'ani yɛ wo ya a, mesrɛ wo ɛyɛ ABA Herbal Clinic na wode bɛba. Ani no yɛ special nti wontumi nka sɛ mede m'ani rekɔhyɛ obi ansa, mekɔyɛ trial lock wɔ baabi a, mekɔyɛ trial and error bi a wɔ baabi a. Wo deɛ yɛmfa m'ani no nni agorɔ nhwɛ sɛ ɛyɛ yie a na ayɛ yie, sɛ anyɛ yie a na anyɛ yie. Dabi, ani deɛ ɛnte saa. Wo deɛ wopɛ a, fa honam akwaa no baabi ayɛ saa na mmom w'ani deɛ mfa nyɛ saa because ani no dum a, ɛno ano no. Lens no a ɛda mu no hye a, ɛno ano no. Nti bra na bɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic. Yɛde nnubena ne amban, nkohini ne abena, yɛde reka wo ma ahotɔ no nso atumi aba. Yɛayam no te sɛ adusam, yɛde ma wode kɔ akɔfra aduane adi Na afei ɛbɛkɔ mogya mu akɔyɛ mo adwuma, apepa ntini no mu, apepa trɛ no mu, na apepa ani no akyi, na deɛ ahotɔ no a wopɛ no nso atumi abrɛ. Nti na da biara meka akyerɛ wo sɛ ABA Herbal Clinic na da biara mekamfo de ama wo. Gye yɛn numbers no frɛ, ɛyɛ 0541. 56 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 anaasɛ 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 na ne ABA Herbal Clinic atwetwe nkɔmmɔ. Mesrɛ wo, Sɛ obi wɔ hɔnom a ɔse n'ani no ofili sɛ asɛ biribi tare n'ani no so nti ɔde akyi ara nanso adeɛ no nkɔ da. Yɛfrɛ biribi retinal detachment. Sɛ meka retinal detachment a, na kyerɛ sɛ wo retina no ashifte nti ne normal position na anka otwa di ampa Onyankopɔn de toeɛ no ɛnda hɔ biem. Ɛyɛ nneɛma bebree na ɛtumi ma retina no shifte. Ɛno nti sɛ woanhwɛ no yie a afei ɛbɛwie akyire no Saa adeɛ no a ɛtare w'ani no so, ɛsiane sɛ retina no nna yie nti no, ɛma w'adehunu no nkɔ yie. Bra na bɛpue mu ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ nso mfa ma wo. Saa nso na yɛwɔ eye allergies wɔ hɔ. Wohu sɛ yɛwɔ biribi wɔ ɛkɔ obi mogya mu ɔse wei deɛ mempɛ, me mogya no mpɛ, mewe nam wei anaasɛ nsansan bi agu me, meyɛ wei anaasɛ wei yɛ me. Saa nso na ani no teɛ. Yɛwɔ nneɛma bi a ani no mpɛ. Baako yɛ mfuturo, dust, na meka ho asɛm. Nti sɛ dust kɔ w'ani mu a, ɛtumi de ɔhaw ne amaneɛ brɛ wo. Nti wowɔ hɔ nom a wobɛhu sɛ asɛ w'ani no ayɛ blurry, asɛ ayɛ so ayɛ wisiwisi, ahaa, na kyerɛ sɛ anwea akɔ so no no. Obi wɔ hɔnom a, biribi tumi kɔ ne mogya mu na n'ani ayɛ kɔkɔɔ na n'ani repu nsuo. Obi wɔ hɔ awia tumi hye n'ani. Ɛno kyerɛ wo sɛ wei yɛ nneɛma a ani no mpɛ, nti na woatwe wo ho de afiri ho. Na mmom no, ɛsiane sɛ wonnim nti no, akɔfa ɔhaw de abrɛ wo. Ebi yɛ herbal clinic na mekamfo de ama wo. Yɛwɔ Kwadaso Adwenase market no akyi pɛɛ na ɛbutuo. Kwadaso Adwenase Market no akyi pɛɛ na yɛbutuo. Dɔm ahenkuro nso deɛ yɛbɛn Apeakobi Cold Store no. Tuesday market hɔnom a wobɛhu yɛn wɔ hɔ. Seesei a me ne wo kasa yi sɔfoɔ ataa atena ase anya asɛm ketewa a ɔreyɛ adwuma. Nti mesrɛ wo bra Adwenase market no akyi pɛɛ wobɛhu yɛn nso wɔ hɔnom. Saa nso na wowɔ hɔnom na sɛ glaucoma yadeɛ ɛreha wo a bra bɛpue mu. Da bi a yɛka glaucoma yɛ hu, ɛno nti na yɛfrɛ no sɛ hintefraeɛ no. Nti sɛ wo deɛ no wowɔ hɔnom na afei ahaw akyɛ yie papaapa. Nana maame bi baeɛ, yɛfrɛ no wadi 59 years, glaucoma adum n'ani no koraa. Nti ɔwɔ hɔ nyinaa no ɔde akɔhyɛ sɛ oo ɛyɛ honhom bi na ama n'ani no adum because ɔhwɛ ne age no a ɔyɛ very young. Ɛna yɛkyerɛ mu sɛ hwɛ Sɛdeɛ glaucoma yadeɛ teɛ no, ɛno na ɛbɛtumi adidi ntini no so mfeɛ aduonu, mfeɛ aduasa, so wobɛhu sɛ 20 to 30 years, afei na glaucoma adidi w'ani no so. Sɛ w'adwene ankɔ so a, afei wode bɛnyini, nti at the age of 59, wohu sɛ glaucoma no adum ani no, mesrɛ bra na bɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ nso mfa mma wo. Nti sɛ wowɔ hɔnom a, nti mfa wo deɛ no nkɔhyɛ honhom mu yadeɛ. Ɛyɛ yadeɛ, tu anammɔn na bra. Ahintafo a yɛbɛtumi ahintaw mfeɛ bebree na afei yɛmpue wɔ ani no so. Ɛrepue wɔ ani no so na ɛredum ani no. Nti na da bi a meka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ glaucoma bi wɔ a yɛfrɛ no normal tension glaucoma. Normal tension glaucoma no no, ɛbaeɛ a pressure no ano wɔ den nti wobɛhu sɛ mfeɛ num na ɛredum ani no, mfeɛ nsia na ɛredum ani no. Ebie Herbal Clinic na mekamfo de ama wo, bra bɛpue mu wɔ yɛn asoɛeɛ na yɛntu aseɛ nso mfa mma wo. Sɛ ɛyɛ cataract, ɛtɛ, na ɛha wo a, madi kan aka akyerɛ wo sɛ ɛtɛ sɛdeɛ ɛteɛ no, glaucoma yɛnyɛ surgery, nti obi nni hɔnom a glaucoma yɛbɛtumi ayɛ wɔ surgery because akɔyɛ te sɛdeɛ malaria wɔ wo mogya mu, yɛntumi nka sɛ yɛyɛ operation ayi malaria no de afiri nipadua no mu, daabi, ɛnte saa. Na mmom cataract deɛ, sɛ ɛba na sɛ ɛfɔme wie a, afei wotumi kɔ kɔyɛ surgery ayi. Na mmom deɛ ɛteɛ nie, ɛsiane sɛ ɛwɔ tire no mu na ɛpue baeɛ nti no, deɛ ɛwɔ tire no mu no yɛnkaeɛ, deɛ ɛwɔ ani no so na yɛaka. Nti wobɛhu sɛ wowɔ hɔnom, obi a wayɛ cataract surgery bi a experience biribi a yɛfrɛ no after cataract. Nti wobɛhu sɛ wowɔ hɔnom a ɛyɛ ɔto na afei ɛbɔ no a na ɛnka no ɛbɛgyina w'ani no so na asan ɛreba. Wobɛ wobɛkɔ ayaresabea na yɛka kyerɛ wo sɛ wo cataract no ɛtɛ no ɛsan ɛrefifire ɛba biom. Bra na ɛbɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ nso ɛmfa ma wo. Saa nso na sɛ wo deɛ no yɛ diabetes, wo deɛ no yɛ pressure, wo nso wo deɛ no yɛ stroke yadeɛ. Saa yadeɛ mmiɛnsa wei da bi a meka kyerɛ wo sɛ ɛdeɛ ne yadeɛ ɛba. Nti obi a ɔwɔ diabetes biara bɛdi ho adanseɛ no, diabetes no kɔ anim no, ɛno no agye yɛaka diabetes no ama diabetes yadeɛ no nso atutu afiri nipadua no mu ansa na w'ani no bɛkɔ. Yɛka ani no na ɛkɔ a ɛbɛba ɛsiane sɛ deɛ ɛkɔfa baeɛ yɛ diabetes no. Sɛ ɛna ama wo high blood sugar no, afei ɛkɔsɛe retina no a ɛwɔ w'ani no mu no. Nti sɛ yɛntu diabetes no ase amfa amfiri hɔnom a, wobɛhu sɛ afei deɛ ɛwɔ w'ani mu no, ɛnya nkɔeɛ. Wowɔ hɔnom a wobɛnya fluctuating of vision. Wobɛhu sɛ w'ani no te kɔ na aba. Obi tumi sɔre anɔpa ɔse esum ba a mehu adeɛ, hann ba a mentumi. Ɛsiane sɛ awia no ano wɔ den, pressure no nti n'ani no ntumi. Ɛduru saa time no a, ani no moa ne ho kɔpɛ ne baabi hyɛ. So wobɛhu sɛ na wo vision no ate akɔ saa awia no. Ade bɛsa kakra awia mu bɛyɛ sum no, ɛnyɛ hann gidigidi nti no, na afei ɛsan ɛrebue ba. Bra na ɛbɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ mfa ma wo. Numbers no ni agyina frɛ, ɛyɛ 0541. 541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. And that's 0531. 0531. 780. 780. 651. 651. 0531. 0531. 780. 780. 651. 651. Na ne ABA Herbal Clinic atwetwe nkɔmmɔ. Mesrɛ wo sɛ wodeɛ no yɛ yade foforɔ bi a yɛsa. Ebia yadeɛ a yɛntumi nsa no woba a yɛbɛka. meka akyerɛ wo sɛ yadeɛ wei yɛ ntumi nsa. Nti madi kan aka stroke, hypertension, ɛna afei ɛyɛ pressure ho asɛm anaa mpo diabetes nso ho asɛm. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ yadeɛ mmiɛnsa wei nyinaa yɛ sa. Mmarima no prostate haw a, medi kan aka kyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ mogya sane fi adwene no mu na afei afefa ntini no mu. Barima wowɔ hɔnom a yɛde Nyankopɔn de padlocks ahodoɔ ato honam akwaa no baabi. Baako da ɔbarima mu, ɛno na scientifically yɛfrɛ no sɛ sphincter muscle anaasɛ urinary muscle. Nti sɛ ɛno no ɛmu yɛ mmerɛ a, afei dwonsɔ no bɛgyina akyire a ɛntumi bue. Ɛmu ayɛ mmerɛ nti no, na ɛbue na aba. Ayɛ te sɛ deɛ nnipadɔm gyina gate akyi na wɔrepia gate no, force no a ɛde reba no, saa afei ɛduru baabi na gate no ntumi bue mu a, ɛbɛbue, yɛbu de to hɔ. Saa pɛpɛɛpɛ na akɔyɛ. So bohu sɛ obi wɔ hɔnom a ɔdwonsɔ a ɔnhu. Bra bɛpue Manpower na ɛyɛ adwuma bi herbal clinic yɛma wode ade kɔ akɔfra kube nso anom ɛde ahotɔ no bɛba mmaa no nso infections no wode deɛ ade kɔ akɔfra ɛwoɔ na ɛdie ɛna yɛde bɛma wo Ɛdwen ase Kwadaso ɛdwen ase ɛna yɛwɔ Kwadaso ɛdwen ase market no akyi pɛɛ ɛna yɛbutuo Dɔmaa ahenkuro nso deɛ yɛbɛn Apiakubi coastal no Tuesday market hɔ nom a wobɛhu yɛn wɔ hɔ. Wukuada ne Awade biara yɛ Afogɔɔ so, Genesis FM premises hɔ nom. Efiada biara ɛyɛ Babiani Adehyeɛ FM premises hɔ. Gye numbers no na frɛ, ɛyɛ 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 anaasɛ 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651. ABA Herbal ne agye wo so sɛ Nyame nsa wɔ mu. Nyame nsa wɔ mu ampa ayarehwɛ nyinaa fie no no wokɔ akyea ɔsɔfoɔ ma me sɛ mese mehuu no akyɛ paa ahaa abusua aha na berɛ bɛma kwan ma yɛde wo asi adwatɔndeɛ no kakra nso aka yɛ a ɛtwa sɛ yɛte de firi hɔ korakorakorakora ansa na yɛasɔre yɛda mo ase mo bundles a moasɛe no nnɛ mo adagye a mode ne yɛ atena nyinaa no deɛ ɛka nyinaa ne sɛ Nyankopɔn wo nhyira mo kyena nso ɛyɛ a mo mmra ɛyɛ a mo nko ara mo mma frɛ obi nso sɛ wɔmmra ɛyɛ abusua kɛseɛ na yɛkyekyere ama ɔman Ghana na yɛde ɔbrɛ dwumadie yi ɛto atu faa ama Ghana ayɛ yie awadeɛ ayɛ yie mma teteɛ ɛnom ne adeɛ nyinaa nso asi ne kwan mu me din ɛdeɛ Ɔhemaa Benewaa wo dɔ me a me dɔ wo wo nya da me koraa still me ada wo ate aseɛ biribiara ɛbɛyɛ fine kyena yɛbɛhyia Awusua Ɛɛ deɛ aka no wobɛte afiri mu koraa ansa na yɛasɔre. Na ayi no, ayi Desmond no, Salah no, ɔse n'ani gye wo ho. Week biara 180. Wose no sɛn? Ɔyima. 180 deɛ ɛyɛ o. Na wɔtwe 18. Ɔyima na maame gye mpo na ne so ate na akosi. Tɔn adeɛ na ɔdeɛ wosɛm di w'akyi a wobɛbɔ kuro yi. Akosi deɛ sɛ ɛm sɛ ne skeleton bɛbɔ. Ɔbɛhange. Asɛm o. Abusua yɛntoa yɛ dwadie no so ɛ. Ebia na deɛ ɛdi kan no wodeɛ nim a deɛ aka yi deɛ wodeɛ wom paa ɛno nti fa so fa mmɛ na te wo deɛ firi mu ntɛm. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding and all year-round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ Wo ho yɛ fa ankasa. More pure. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na ofiti kom soso ayɛ sɛ fɔm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mesi medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbɛn mu a. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ nam sɛ medi asɛm a memu atɛnkyea Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ nam sɛ medi asɛm a memu atɛnkyea Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ nam sɛ medi asɛm a memu atɛnkyea Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ nam sɛ medi asɛm a memu atɛnkyea Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ ahyia mu ɛwɔ apem so a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ mewie sukuu no, na menya sukuu anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane. Ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no so wieɛ no, wɔanyɛ m'aborɔ. Wɔbɛtɔ afidie ma me bɛbie shop no yɛ de ɛde maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ, me pɔn me ho no, me pɔn mo master hɔ nom 7 years. Na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom, me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni. Ansa na Nyame adom a, metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde blow ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no a na sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges yɛ wɔ mu ne sɛ ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha sɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu obue kwan maa me a ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wosipire a biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ yɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ ɔba a ɔsɛ me deɛ mepɛ ne sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But deɛ meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ no ha no, yɛ adwuma a ɔno ade car no kɔ a yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no ma frɛ sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ 6 months, one year na yɛ basaa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na wo sɛ wode wo kaa no bɛkɔ no na sɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven na yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛha no, every 2 weeks biara yɛsesa filters na ɛwɔ machines no sɛ efi biara mɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpie no na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti ne nam yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebree de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne Takyiman, Nkran. Obi tumi frɛ m sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo so mo ha no mo hu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ koraa. Na ɛyɛ sprayer no, ɔpanin, sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi ho, wɔne nye wɔne nye ɔpɔn sɛ magye wɔ adwuma. Ebi a megye wɔ sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a, mɛsa sande kaa no ayɛ no foforɔ asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba, because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na sɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no, ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na sɛ ha yɛ se. Ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho. Ɛma me so makoma ɛtɔ me yam, me so m'ani gye paa mo sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abo kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔn ni abotire no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wɔho adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wɔ vi mu no, me prepare ma akɔ akɔtena wɔ vi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nipa bebree wɔbɛhyia wɔn kaa no, wɔbɛhu sɛ kaa no apɛmpɛm no ahye na ayɛ tantantan, ɛsoro no colour nko ɛna nkyɛn mu colour nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikani brɛ ɛna ɛde saa nneɛma no nyinaa ɛba. Yɛ meka sɛ me start adwuma wei almost 26 years no, Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei. Ɛna sɛ ɛna fam sɛ medi sikani berɛ akyi a, ka mentumi mebie adwuma. Nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ wosua adwuma to wo ase, sua adwuma no yie, sua adwuma no hu na ɛpɔn ho ma wo master ne nhyira bi a ɛfiri master no anom baa wo biara no, wɔnhyira wo na ama ne kumdi ho. Me master hyiraa me, mepɔn me ho no, mesom no ɛma ne hyiraa me, ɛna mkɔ start adwuma. Ɛnɛ Nyame de ma bɛduru mpɛmpɛnso a ɔde ma aduru. M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu sɛ the next year to next 5 years going there, ɛyi nkurɔfoɔ me bebree wɔ adwuma mu ha. Ɛbɛfa training school nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma, because yɛde straighten, yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛbɛ mu ama obi biara atumi abɛyɛ adwuma no ama.